Ma obi biara kye ma obi biara akɔ aba de ba Emergency Ghana TV so. Na ɔdɔfoɔ memfa wo nkɔ ɛyɛ ababaawa bi ɔno deɛ kyesɛ ɔse ne kunu amma no thousand cedis ɛyɛ 10 million a ɔne ɔne no ɛnda. Ɛna ɛyi papa yi nso amfa amma no a na akyire yi koraa no, ɔdɔfoɔ, na na ɔne ne nda ne koraa mpo nyinaa akyi no, biribi ayɛ dɛ asi. Biribi asi w'akyire. Saa 1,000 cedis na ɔpɛ na papa no ɛsɛ ɔmfa ma no koraa na ɔne papa no ɛnda, ɔma papa no ɛndi no no ɔdɔfoɔ, biribi asan asi w'akyire. Ka me ho a ɛne yɛnkɔ tie vi ɛɛ yɛnkɔ tie nsɛm a asi na yɛba a, mɛsa akyerɛ m'adwene ɛwɔ akyire. Nti yɛnkɔ nkɔhwɛ video no mmra. Aduase twum duase. Aduase twum duase ne baeɛ anɔkyewa anɔpa yi, wakɔsɛm ne sɛn? Mepatwe wɔ wei deɛ, me ne me kunu na te 13 years nie ɛna me ne ne te hɔ. Nti mpatwɛ, na wɔde sɛ yɛwo yɛn mma mmienu nyinaa wieɛ no, na akyire mehu sɛ wɔmfa me nsu ɛyɛ wɔde sɛ wɔmfa me ɔma me sika nyɛ adwuma biara. Nti meyɛ m'adwene sɛ mekɔ tɛk akɔtɔ nsuo. Nti mpatwɛ, na metɔ nsuo na nti emu ara na mede anim yɛ abɔsome nso na mebɛtena fie. Nti mebɛtena ɛna mewoyɛ. Nti mewoyɛ bɛyɛ one year still na menyɛ hwee. Na mpatwɛ, ɛyɛ operation nti na menyɛ hwee. Ɛna maame bi ɛwɔ yɛ side, ɔtɔn fish, ɛna ɔse ɔne mbɛyɛ. Ɛna ɔse ɔde sɛ me kunu se ɛyɛ ɔde sɛ sika wɔ etua ma me no 10 cedi esua. Ɛsan sɛ nti dɛbi ɔma me 10 cedi ana, na ɔse ɔnyɛ bi ma me. Me nso nyɛ bi ma me deɛ ne mɛyɛ. Nti mekɔ kɔyɛɛ. Nti emu hɔ na megye no bosome bosome 3 million. Nti hɔ ara na maame no kaa sɛ ɔyi ɔde edwa no nkɔ so, nti no ɔbɛma magyae. Nti na ɔma me nyae. Nti mehu saa no, ɛna mea meyɛ m'adwene sɛ mekɔpɛ bi deɛ. Patro, me nna mmiɛnsa. Panin akɔto panin anya 12 years, ɛna ketewa no 10 years, ɛna ketewa paa no 4 years. Nti na ɔmo mmienu bɛtumi atɔn ama me. Ɔsɛ ɔmo firi sukuu, wɔn bɛtumi abɛtɔn no wɔ fie ama me. Nti mekyekyere. Nti emu hɔ na mbɛyare. Nti maame no amfrɛ me biem. Nti wɔamfrɛ me biem na meyɛ m'adwene sɛ neɛ ɛna baako a mewɔ ɛma me sika na memfa nyɛ adwuma. Nti meka sɛ ɔma me sika na ɔso wɔ ne bi na mesɛ nkorɔ ɔmo nyini wɔn nso nim sɛ yɛni wɔ bia. Nti ma me sika na memfa nyɛ adwuma. Ɛma last time bi koraa mpo ne yɛnni fie, obi nkanya Nyame yɛ ɔdoma nkɔ bɛkye yɛ panin no kɔe. Nti no maame ntena fie no nkɔ sukuu bɔ mo abɛto me na nka mentontɔn adeɛ. Ɔsɛ awura sɛ wopɔ adwuma yɛ ahwɛ so kɔkɔ yɛ hwɛ so kɔkɔ pɛ sika yɛ adwuma na mene sika bi a mede ma me a mɛtumi ahwɛ mma. Ɛna mesi yo, mesu paa na nso menni boafo bi a mɛka ne sɛ na mede ne sa. Nti mekɔbɔɔ bɛsia sisterfoɔ bi hɔ, ɛna ɔmode maa me na mede hyɛɛ mu. Nti mede yɛyɛ no still na ɔma yɛ m'adwene sɛ mepɛ ten ɛyi wɔde sɛ 10 million ɔwɔ bi efi sɛ mene tena yɛ no biribi a ɛyi wɔde sɛ mi sika bi a na akɔdi mu na ɔbɔ mbesia na akɔdi mu. Still na ɔmfa ma me kora, ɔmfa ma me. Ɛna me deɛ mete wɔ. Nti wei deɛ mese still na ɔmpɛ 10 million ma me sɛ wampa ma me anyɛ papa, efi sɛ mewɔ me ba no me sika no gu bank nyɛ ma me kɔ yi operation. Na mmerɛ a ɛyi wɔde sɛ mmerɛ a mewɔ me mma nyinaa so na me maame ɛwɔ hɔ a, me maame wɔ hɔ na ne maame nso firi Mfante ba. Ɛnso me ba ketewa wei no, mmerɛ a mebɛnya bosom pɛpɛpɛ na ɛyi wɔde sɛ ɛbɛka bosome amama wo na me ɛyi wɔde sɛ me maame wuyɛ. Nti mewɔ Wednesday ne ɛyi wɔde sɛ ne Saturday ɛna ne yɛyɛ maame ayi. Nti operation nti mentumi ankɔ bi. Nti me sika dama nya mekɔkɔ yi wɔn nso wɔn ama maame amba. Me nso mentumi nka sɛ mentena na menwu. Nti mekɔyi me sika no nyinaa ɛna ɛda hɔ. Nti ɛmɛ maame fa me adwuma no sɛ bakɔ mesrɛ wo ma me 1 cedi ayi ayi ɔde sɛ 1 million mfa nto me ho. Ɔsɛ nyɛ ɔno nko na ɛwɔ nkɔdaa no. Na me so yo. Nti mekɔ so yɛ m'adwuma. Mefɔɔ so maame bi wɔ hɔ a na ɔde bi di afiri me. Mefɔɔ so nkɔfo ma me kora mpɔ sɛ me ne manyɛ m'adwuma mehwɛ so nyɛ so yɛ ama mpɛmpɛn so megu so yɛ. Ɛma mebɛyɛ sɛ mentumi nante kɔ menante kakra bi a no mabrɛ. Ɛma me energy nyinaa sa mapɔ so nyinaa ɛyɛ asa aberewa bi saa no, ɛfiri sɛ menante kakra bi a no mabrɛ. Meba kurom a, baabi a ɛbɛnante bɛduru kwa mu na metena ase bɛyɛ 10 ɛma mantamɔfo koraa de ɔmo nyina hu. Ɛna Nyame adom de megu so mesi de Nyame bɛyɛ bia mefɔɔ so ɛna meyɛ. Ɔse ɛna mesɛ sɛ ɔmam 10 million ne di a mene ne nna. Na ɔse sɛ mene ne nna de, ɔno nso ma me sika ntɔ aduane nni. Ɔma mekɔhwɛ ne kurom a ae ɔni sika bi a ɔde ma makɔhwɛ ne kurom. Ɛna mepatwo o, first no nso a ɛbɛma bɛhu no no, mede no kɔkyerɛɛ me bra ma ɔmo nso ɔmo mpene so. Na me nso mewie sukuufoɔ bi a, na me nenam a baabi a mehu a mebɛtra mpo no, ɛnam obi so na mebɛtena hɔ a wɔde huu me. Nti ma mekɔ me kurom ma ɛma ɔno aba me maame hɔ na maame te aso ɔbaa hɔ. But wɔamfa biribiara ammehu sɛ ebia obehu abusua. Enti no, mewɔ hɔ ara a me ankasa no mehu sɛ menni boafoɔ biara. Ɛna wohuu me. Enti megu so yɛ m'adwuma. Ɛna mese sɛ wo ayi wɔde sɛn? One 4 million anhyɛ mu deɛ me sika mmɛdi wo hɔ. Ayi ayi wɔde sɛn 10 million. Nti ɔmaa me 4 million. Nti ɔma me 4 million. Me meyɛ m'adwene sɛ me ne ne na nti ɔma me 4 million. Mese 4 million wei deɛ meda koraa mpo a me kra no ntɔ ne ho so sɛ 4 million wei nti me ne wo bɛda esua ɛnso lɔre fare koraa ɛnso nti nti ɛno na mekaeɛ no sika no deɛ wa ɛyi ɔde sɛ wannye na mmom ɛbɛwurawurawura nneɛma no mu ɛma ɛhyee ɛna ɔse ɔntua sɛ me Fam de sɛ deɛ ɛne wɔntua. Nti ɔsɔre a na ɔkɔpɛ touch. Ɛso aso pono ne nneɛma nneɛma wɔ so nti sɛ me ne ne na ɔhwɛ no a na kyerɛ sɛ wayɛ ayi. Wa ayi wɔde sɛ wɔpa kyerɛ sɛ warelase. Nso mpa kyerɛ sɛ ɔwɔ yi. Meme ɔbaa no bi. Wɔbɛbɛfaa me no meme ɔbaa no bi. Nti sɛ ɔnya sika kɔtɔ touch a me nso mepɛ 10 million ɛna ayɛ adwuma. Nti me nso mma nhwɛ mfiili. So so wɔamfa sika no ama me ama me nso mamfa anyɛ adwuma no a ɛfiri sɛ ɛhye a menni Menni baabi akɔ nti no sɛ wɔmfa sika no ama me deɛ ɛnneɛ me nso mempene ma mensu touch nti touch bɛba biara na kyerɛ sɛ magye asie tena ase koraa deɛ ɔbɔ me ma me werɛ ɔdi m'akyi ɛbaa yɛ fie hɔ bɛkaa sɛ o mefa ne phone ma no na mese memfa ma no nti ne nyinaa no wɔyɛɛ n'adwene sɛ sɛ ebia me bra no ka bi ma me a ebia mɛyɛ m'adwene sɛ ebia me bra no na ɛkɔhwɛ me nti no aha me ayi ɔde sɛ ahyɛseɛ no so na ɔmo mpene so. Ntsi me bra baako koraa no, ɔno koraa no ɔmmfrɛ me efisɛ ɔmmpene. Ntsi ɔno ayi ɔno sɛ mma bra no sɛ ɔnntumi nnhwɛ me. Na mese oh sɛ abrabɔ de yɛn nyinaa na yɛtena yɛ yere ho bɔ bra. Ntsi saa mmerɛ yi na papa mesrɛ wo yɛmmɔ bra ayi wɔde sɛ yɛnyere yɛn ho. Me sika nyɛ adwuma yɛnyere wo ho na me ba bɛware wo mma me sika biara nyɛ adwuma da. Meka ɔse ɔmmfii me. Ntsi me nso deɛ ɛha me ara ne sɛ ɔno ɔse bɛyɛ 3 years ni ɔmma me sika ntɔ aduane nni. Ɔno nso ɔse menkɔ. Na mese mekɔ no, me me maame, me bra fie na na ɔte. Owuiɛ, mennim deɛ, mebaa ha 13 years di, mennim deɛ onipa korɔ ɔte mu anaasɛ sɛ nti me mekɔ, menya baabi ankɔ na nkwadaa mmiɛnsa nso memfa ayi wɔde sɛ menni baabi a wɔde ayi wɔde sɛ mede wɔn kɔ. Ɛna ɔno nso sɛ sɛ menni baabi a mede wɔn kɔ deɛ ɔno ɔnni sika bi a ɔde kɔ akɔ ha da ama me. Ne fie hɔ, efie hɔ a yɛte nso yɛ Obi fie asɛ osi wall kakra asɛ security room ɛna yɛasi baako bi nso asi wall so nti ɛno na ɛte so sɛ me mentu na me nso mɛtu sɛ mantu deɛ a sɛ mennim na sɛ ɔkɔtɔ touch no bi ba na sɛ mesɔ mu a ɛneɛ ɔbɛku me ama nansa nnɛ koraa mpo no mete hɔ ara na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛkyi me kɔn ɛna afei deɛ ɔno agyaeɛ nti mekɔtuu phone no ɛno koraa yɛ ama na mefaeɛ. Ɔse saa 2025 ayi ɔde sɛ saa 2024 sɛ 25 wei deɛ memfa wo ni agorɔ wo nyinam kɔ sɛ ayi ayi ɔse sɛ so wonim asɛ mekɔtɔ touch ba ha sei na sɛ wogye a mɛku adwa no obiara ntumi nyɛ me hwee ɛnam sɛ me nso menni obiara nti deɛ ɔyɛ me ano no ɔno a ɔno a me nana 13 years no ɔnyɛ me ho adeɛ ɔno nso atɛn na ɛkɛkɛ no ɔbɛma me sika ɛde ayɛ adwuma no sɛ ɔma me. Ɛna wɔn adwuma no sɛ mesi adwuma. Bi wɔ hɔ a bosome kora na ɛmmaeɛ. Nti sɛ mmaeɛ a, me sika na mede yɛ adwuma no ara mu na mede bɛma nkwadaa no akɔ sukuu. Naawɔtwe biara bɛyɛ 5.2. Ɛna mede bɛma wɔn sika ayi wɔde sɛ mede bɛma wɔn akɔ sukuu. Ɛna me nso mepa kyerɛ sɛ saa nso deɛ ɛmmoa. Me fa nneɛma no na me nso mabɛto ɔnyɛ bea bi a wɔma me sika ntɔ aduane ɛmmoa. Sɛ meboa koraa. Nti me a mehwɛ akyerɛ me so nansa na ɔbo me paa nti ɛnɛ sɛ meda hɔ a meda hɔ ahomakye na meso da ayi asɛ deɛ mentumi hu me na bɔ pɛkyɛ nyaneyɛ asɛ deɛ asɛ wɔku me bi saa no ɛna ma meyɛ m'adwene sɛ me a maka sɛ mebɛba deɛ but meyɛ m'adwene sɛ nkae kakra but seesei ano ɛna mmerɛ a ɔbo me wie no nso no ɔsɛ ɔkɔ baabi akɔyɛ adwuma 10 pesos kɔ amfa nto nkora no hɔ sɛ bi ɔmo nye ntɔ aduane ni me a ɔmo me sika ntɔ aduane ni me sika mede adwuma nso ɔpɛ sɛ ɛhyeɛ me maame no adaworo ɛna maame no kɔ ɔɔtu no ɛna bidie no ɛnam sɛ me nipa papa nti no wɔde abɛgu me fie hɔ nti sɛ bi wɔ a no mafiri akyekyere bi. Ebi wɔ hɔ nso a na sɛ amanfoɔ abɛtɔ bi na mede kɔma no. Ɛno ho sika na ɔpɛ sɛ ebi a sɛ mede ma nkwadaa no kɔ sukuu a mentumi nkyerɛ. Ɔno nso sɛ sɛ ɔnyɛ adwuma nya sika ɔnni sika bi ɔde ma me. Nti touch no nso deɛ still na ɔbɛtɔ. Mpakyɛw ama mede aba ha. Okay, na bɛrima no um, yɛfrɛ no sɛn? Mepakyɛw ne din a wɔde frɛ no wɔ fie yɛ Bɛko but n'aborɔfo din deɛ yɛ Isaac Mbrɔ. Okay, nti deɛ wɔde nim no yɛ Bɛkoe ɛna ɔyɛ Mesini nti um, otwa blog otwa blogs oh okay nti afi wo ne ne tɛ mfeɛ sɛ ni? Pakyɛw 2020 tan mu hɔ. Mene ne tenaeɛ. 2010 mu na wohyia no. Na wosua adwuma anaa? Ah, mepa kyɛw, meyɛ sukuu na ɛnyɛ obi ama na afei makɔto adwuma mu. Nti na mo tetetetete amanfoɔ nkyɛn na mede ɛɛ ɔde sɛ ɛnam obi so woyɛ kurom hɔ na ɔde me baa baabi a mete yi. Nti mebaeɛ no na metɔn maame bi nneɛma but ɛsiane sɛ maame ne maame deɛ na ɔyɛ me no na mempɛ sɛ mɛka sɛ atia no na meka sɛ mekɔ. Nti maame no de me kɔɔ me kurom ɛna me kunu wei na aba me maame ɔbɛfa ayi Ɔbɛma me ɛbaa ne nkyɛn but wanyɛ biribi akyerɛ sɛ ɛyɛ awareɛ. Wa wa wanyɛ kyerɛ sɛ wanyɛ ɔho adeɛ. Wɔnfa nsa ayi ayi yɛka sɛ kooku tua koraa nkɔ nkɔhunu w'abusuafoɔ. Mpakyɛ daabi. Okay na wo maame ne wo papa te ase? Mpakyɛ daabi. Wɔn afiri mu. Bɛrima no wohyia bɛrima no wɔn afiri mu anaasɛ wo ne ne teɛ no na wɔn firi mu? Mpakyɛw me papa dɛ mo mba panyin no onyaa one year pɛpɛpɛ na owuiɛ but me maame me ba ketewa yi a mawo no ɔwɔ 4 years yi aa hmm mmerɛ a ayi nya aba no ɔde sɛn mmerɛ a Akufo Addo nya aba no sɛ ne Tuesday sɛ ne Sunday na me maame de firi mu. Okay nti um, yɛnhwɛ na ɛberɛ a wohyia no a wo ne no retu anamɔn no woanhu woanhunu suban biara sɛ ebia wɔntumi mfa wo nkɔduru akyiri wɔ ne ho? Mepakyɛw, mmerɛ a mehuu no no deɛ, na ɔte obi fie aprapram yɛɛbea. Nti abrabɔ nso deɛ mehu, me berɛ a mo kan but me koraa no, deɛ ɔbɛtɔ kyɛdɛ ama mahyɛ koraa mpo na menni bi. Nti ɔkaa sɛ ɔpɛ me na ɔbɛhwɛ me no, ɛma me gye toom ma me bra mo koraa kaa sɛ ɔntumi nhwɛ me na mese oh ɔbɛtumi ahwɛ me. Wo bra mo so ɔntumi nhwɛ wo, ɛno nti na na wɔn mpene soɔ no? Eh? Wohyia no ara na wɔn hunu sɛ sɛdeɛ ɔsi teɛ no wɔntumi nhwɛ wo. Ɛdeɛ na wɔn hunu wɔ ne ho nti a wɔn se wɔntumi nhwɛ woɔ? Ɔse ɔte obi fie. Dodɔ prapra naa? Dodɔ prapra. Ɛno koraa deɛ me bra baako pɛ na gyina mu sɛ ɔmpene, ɔtɔ nsu ha yi a ɔno na gyina mu sɛ ɔmpene. Nti ɛnneɛ ne nnɛ koraa me wo mba ketewa yi a ɔbɛbɛka kyerɛ ne sɛ ɔnyina hɔ ɔmfa me nkɔnkɔhwɛ ne kurom a ɔbaeɛ ɔbɛfrɛ me wɔfa. Me kunu no bɛfrɛɛ me wɔfa didii n'atam sɛ sɛ onim na sɛ wanka ansa kyɛ ayi wankasa ankyerɛ ne ne wɔfa ase na de ɔbɛyɛ nti efiri hɔ koraa no me bra no. Ɔmfa wo nkɔ nkɔhwɛ ne kurom no a wo bra kaeɛ no ɔnya a ɔtumi a akokoduro no frɛ wo wɔfa sɛ ma wo bra a ɛmfrɛ nka saa asɛm no nkyerɛ no biom saa berɛ no a bɛrima no ɛyɛɛ saa adeɛ wei aniammɔhosɛm wei no na ɔno wakyerɛ nya sɛn? Mepakyɛw, saa bere yɛ 13 years nti yɛte fo firi ɔmfa sɛ 9. Na ɔno akyerɛ no anya 9 years. 9 years a wo ne bɛrima teɛ no na wonim ne kurom? Dabi o. Wɔyɛ deɛ ni? Mfantini. Wonim ne busuani bia nso? Mpakyɛw, mewo a ne maame na ɛba, me mma mmienu a mawo wɔn nyinaa ne maame ba. Ne maame ba. Nti wɔse sɛ ne maame wowo na sɛ ɛm ne maame tumi firi Mfante ɛba ɛbɛdware wo mma bɛhwɛ wɔn akɔpem sɛ wo ho bɛkyene a, ɛdeɛn na ɛsi wo kwan sɛ ɔde wo bɛkɔ ama woakɔ akɔhwɛ baabi a wofiri? Ɔse deɛ ntia? Mpakyɛ da bia meka sɛ ɔmenkɔ ɔse ɔnni sika ɔse ɔnni sika. Nti sɛ wɔne wo tra 9 years no biribi nsii wɔ ne kurom Mfante maa ne nkɔɔ da? Ɔno firi sɛ mene no tenaeɛ deɛ me wo mba panin ne ɛna ɔkɔɔ baako ɛna nansa mu hɔ yɛka sɛ ne maame yare ɛno kɔ mpo kɔ adwuma Ma ɔbɛkɔ ɛne ɛyɛ wɔde sɛ ɔmo ka sɛ ne maame yare ne ma ɔkɔɔyɛ. Wɔnyaa sika de kɔɔe but wɔde wo wo kora kɔ akɔhwɛ ne kurom no deɛ wɔnni sika a wɔde bɛfa kaa ɛne mo akorɔ. Ɔse me menyɛ ɔbaa ɛyi wɔde sɛ wɔsɛ yɛde me kɔ ɛyi wɔde sɛ ne kurom na ne kurom no a mepere sɛ mɛkɔ no biribi nni hɔ. Sɛ wo nkɔ nkɔhwɛ hwee na adɛn na wanka nkyerɛ sɛ nyɛ biribiara na wopɛ sɛ ɔkɔhwɛ but bɛrima a wo ne no teɛ Nna saa berɛ no nine years yɛ ɛnnɛ yi yɛ yɛka bɔ mu ɛ 13 years deɛ wonkaa sɛ worekɔ akɔfa gold, diamond anaa biribi a hɔ na mmom wode w'ani rekɔhwɛ kuro a wɔfiri soɔ. Ɛne abusua a wɔfiri mu. Woanka ankyerɛ no? Mepakyɛ ɔse ah mekaa mepakyɛ ɔse biribiara nni hɔ na ɔno ankasa nie. Ɔse mekɔ a menkɔ nkɔhu hwee ne maame no anim nti ɔno ankasa nie. Me nso saa mmerɛ na menyɛ adwuma nti ne no meyɛɛ yɛ nneɛma kakrakra wɔ Ɛna wɔsan kaa sɛ wo baa Ae. nti ɔba Menyɛ kyerɛ sɛ. ɔbaa ɛyi wɔde sɛ yɛware me a mekɔ kɔ kuro menkɔ nkɔ hɔ nkɔ nkɔyɛ hwee. Deɛ nti na ɔkaa saa sɛ wonyɛ ɔbaa a yɛware wo but still a wɔda so wɔne wo te deɛ nti. Mepatwo o saa mmerɛ no a na mene no da no deɛ no na na ɔsɛ ɔnni sika but ennee no na ɔka no saa no ennee a mese mene no nna biom no ɔsɛ ɔmfa 10 million ma menyɛ adwuma a. Ɛneɛ sɛ wɔ ne tiri mu akyɛ ɛnyɛ nda a wo ne ne nna ntia because wo ne na da wo startee sɛ ɛm me ne wo nna ɛnya sɛn. Mpakyɛ bɛyɛ ɛkɔ 3 years but ntumi nka ɛda korɔ no. Ei 3 years ni wo ne ne na ada. Aah na mese ɔmo bɔ. Ei atomic bomb. Ah, ɛyɛ Ezra 94.1 FM na afei Ezra TV makosɛm dwumadie no a ɛno ara na wotie no nka mpɛ sɛ ɔde adwane awurade nyankopɔn okay nti na aha na wokyerɛkyerɛ mu se meka sɛ mese 3 years ni 3 years ni wo ne bɛrima ne na ada mepatwɛ daabi ofi sɛ sibia me ah mekyerɛ sɛ mɛsi w'ani watena 13 years 3 years ni wo ne ne na ada mepatwɛ daabi Because of na mese mepɛ 10 million no na sɛ wɔmfa ma me deɛ na kyɛ sɛ wɔyi so mu kwa but menim nnipa a a wɔn tete tete sɛ yɛ a ɔbaa no anyɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ adwuma ɛna papa no kɔkɔ wu yɛ agyapadeɛ bi ɛni hɔ nkora no nso ɛsa na mɛyɛ mɔbɔ pa me ne obiara nti na ndeɛ me ho ɔden no mefɔ so ne sɛ ɔma me na sɛ ɔma me deɛ a mekra koraa mbo n'ani nye sɛ wɔsɛ me ne ne da nti na ama tiri yɛ ɛyɛ me nwanwa o Mo da dan baako. Mpatsɔ ne yɛda dan baako but ɔse ayi ɔde sɛn mede kako ne mɔmɔne ne moko si hɔ nti no wɔnna hɔ. Efiewura no si abrɔsan bu nya nwie nti ɛno na ɔbɔbɔ no efiewura nam na bɛtutu nso still na ɔda danto anim bi saa. Na neɛ sɛ danto wɔ hɔ deɛ a deɛ nti na womfa kako, kobi ne mɔmɔne no nkosi danto no mu na dan a modam na ade koko Totobi no ɛkɔ akɔsi mu. Mepaakyɛw o, saa dan no ɔmo nnya nwiei. Ne fiewura no koraa sɛ mayɛ nkɔɔ nti ɛpono biara nna ano. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ wei no obi fie no Nyame adom adom bi aso yɛn so no wɔ ayi wɔde sɛn. Mepaakyɛw baabi a ɛte no yɛ like asɛ security room baako ɛna yɛasi dan no bi asi wall so baako nti akɔyɛ mmienu. Nti ɛno na yɛbɔ yɛn ho economics nti Nyame adom biribiara ni sei no. Metumi atotɔtotɔ bi agu hɔ a, mentotɔɔ koraa one one million no koraa matumi atɔ bɛyɛ 40 koraa agu hɔ a wɔde sɛ kurom nneɛma nso bodwabodwa no nso no wɔde sɛn ɛdan no mu suadeɛ nanso mede half agye ɛyi wɔde sɛ no ɛsɛ de bɛyɛ a So wɔba bɛtua yɛ bi? Me nso Nyame adom bɛyi wɔde sɛ magye kɔta plot bi wɔ Akyena a Nyame adom sɛ saa kwan pa yɛbɛtumi de akɔbɔ ntaabodan koro bi koraa dɛm na meka kyerɛ no sɛ sɛ ɔtu obi fie a yɛnyɛ ayi wɔde sɛ yɛnka sɛ saa de wei mempɛ saa de wei mempɛ ɛfiri sɛ hɔ ne sɛ saa danto no wode kɔgu no ebi a waga ne ba koraa mpo wɔbɛfa so atu danto na sɛ danto deɛ wode nam wode nam si mu a ɛbɛsi dɛn watu wɔ ampatwo ɔde sɛ ɛpono biara na ano nti na sɛdeɛ wobɛkyekyere sɛ bɔtɔ Ayi koraa na ade bɛkyekyere ana ayi mɔmɔne ne koobi totobi ne si dan a moda mu saa deɛ saa no adi ehu. Ɛno ne wo tontom a mabua soɔ. But sɛ still a etu ko ayi mɔmɔne deɛ ɛdeɛ na abɛyɛ no a wonyi ne ho mpie yɛ ka ahyɛn so na wopie saa na mɔmɔne teɛ. Mepakyɛ ofrɛ sɛ na me ne ne da no na ɔda hɔ but na no nti ɛma me ho yɛ ahi ɛma bidie no kɔ so wobɛyiyi gu abɔnten na me se ɛyɛ no nso deɛ Wo yɛ bɛha me, efisɛ sɛ wonya me ma nkwadaa yi a, me ara na mema wɔn sika tɔ aduane die. Me ara na mehwɛ wɔn sukuu no ma wɔn sika tɔ aduane di. Wonya na ade ma me. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ nti me nso meyɛ m'adwene sɛ mema ne nni. Woma ne nni? Aha, mema ne nyi bidie no mfiri ɛdan yi mu. Eti woda so ne mɔmɔne no ara na ɛda? Oh, meyɛ bodwabodwa nti, ah, nti ɛwɔ me dɛm. Ɛna mo ne nkwadaa no nyinaa nso na ɛda dan baako? Ah. Asɛ dan no kɔ ɔno kɔ ɔda hɔ bi kora mpo a nka yɛnkɔ hɔ. Ana sɛ fɛs hɔ ana na ɔda nso na mokɔ. Ah but because of ɛyi wɔde sɛn ɔde akonnwa kakraka bi abɛsi hɔ nti agye dan no mu hɔ ɛna ɔse sɛ ɔda akonnwa no mu a ne mu yɛ ne ya ɛna mpa no nso yɛ. Mpa no yɛ ketewaa bi a me ne nkwadaa no mmiɛnsa da so, me meka ho fɔ. Ɛno koraa yɛda koraa mpo a yɛda beabea mu sei. Yɛnna mu straight sei. I see. Nti ɛyi bere a na wɔ no, na mo ne nkwadaa no nyinaa na ɛda saa mpa beabea mu no so? Mmerɛ a mewo wieeɛ ɛ ae, but ketewa no deɛ na ɔnya mma ntɛm, na yɛwoo ketewa no a m'ani daa hɔ no, ɛna ɔmmɛdaa hɔ bio. Mowoo ketewa no w'ani bɛdaa hɔ? Ae. Ɛ mo mowɔ mma sɛn? Mpakyɛ wɔn atere, mmaa mmienu bɛrima baako. Mmienu no deɛ w'ani anna hɔ, ka akyiri no na w'ani bɛdaa hɔ? Ae, sɛ sɛ saa mmerɛ no deɛ, mmienu no deɛ, medii kan wɔ first one no, mewieeɛ no mekɔ kɔyɛɛ obi adwuma, paanoo adwuma na mekɔ supply. Nti second one no na meyɛ m'adwene sɛ mm, menwu koraa biom nti mede kɔ akɔtɔ nsuo na mekɔtɔ nsuo nti 7 years mu hɔ na corona mmerɛ no baeɛ na ɛkɔkɔ tenaa fie. Nti saa mmerɛ no mu hɔ na mehu sɛ mede kɔkɔ nye meyɛ. Nti menye na mebɛtena fie. Na 3 years a wo ne ne ɛna ada wo te hɔ a yɛ ana 3 years no wo ho ntwetwe wo? Wonya di a wonni? Ɛdeɛ nti wo ho ada wo ho awu? Ama me ho nwui na ɛyɛ wɔde sɛ sibea a mesi berɛ wɔ abrabɔ no mu no na so wama me 10 million kora mpo a mekɔn no sɛ Ɛnyɛ ɔno mede adwuma no na wɔsɛ m'ani da. Ɛnyɛ ɔno wo kɔn wo kɔn no mekyerɛ sɛ woyɛ ɔbaa wowɔ atenka mogya eti 3 years no nyinaa no wotoɔ no wo ankasa yɛ na efi sɛ. Mepakyɛw adwuma no ara na m'ani wɔ soɔ ɛfiri sɛ sɛ meyɛ ade bɛma me no mɛnya bi adi aboro so nti ama ɛno koraa deɛ sibia a me ba ketewa no mesi faa mu wɔ abrabɔ mu no ɛnyɛ easy mmerɛ a wamma ne maame amma ne mu hɔ no a me ba ketewa ayi wɔde sɛ me ba panin no nso na ɔkɔ 9 years ɛna na ɔyi ɔyi wei me sika me kɔkɔ yi ne bank na asa nti ɔno nso yɛ n'adwene sɛ ɔkɔpɛ adwuma yɛ nti ketewa no mmom bɛyɛ 9 years no ɔno mmom na na ɛno aduane ma me na ansa na aduane bɛbɛn no na kɔm wiawe ma berɛ no ansa na aduane bɛbɛn na ɛkɔm awe me mɛnante adu baabi a me ayi wɔde sɛ mefiri ha baa yi na mentumi antene me mu ɛyɛ me ya nti mekɔ hospital nko a ayi wɔde sɛ mekɔ ɔyɛ a 3 days 3 days sa 50 cedis saa bɛɛ bosome ne na ɔtwe mmienu nti ɛma m'ani daa hɔ sɛ saa mmiri saa me na me ho ɔden sɛ manyere me ho nso ma me sika nyɛ adwuma na sɛ sie bi a ɔno ɔkɔku anaasɛ me mewu a nkora kwampɔn bɛfa nsi bi ama si yɛɛyɛ na ɛnɛ mebrɛ no nti meyɛ n'adwene sɛ ɔma me tam yi na nanka yɛntena na nka yɛnyere yɛ ho na me nso menya adwuma no yɛnyere yɛ ho na yɛnya sika na nka yɛnkɔnkɔyɛ deɛ mese menya yi nso ɔno deɛ ɛdie no ara na n'adwene wɔ so. Hia sɛ die nso hia. Ah, ehia deɛ, ehia deɛ, but 13 years ɛyɛ deɛ ara na sɛ kyerɛ sɛ wo mepɛ 10 million pɛ na sɛ wo so wonni bi deɛ a na kyerɛ sɛ wo waste m'abrabɔ no. Sɛ bɛrima nso a wo ne ne ti a wofaa no, wo ara wonim sɛ ɔpɛ die dada. Enu sɛ, enu sɛ menwo no, enu sɛ menwo no. First sisi biara na mesi ne ti na ano odi me no, na me ne ne te no na yɛ kama paa. Oh, no ɔyɛ paa obiara, but obiara bɛka sɛ mantam hɔ de ɔyɛ, wofiri sɛ sɛ obiara bɛka sɛ mantam hɔ de wɔdwo, ɔmpɛ mmaa na sei ne sei wɔdwo. But me a me ne ne te no, saa mmerɛ a na me ne ne dan deɛ na mehu sɛ ɔyɛ paa, but seesei a na me ne ne mepɛ sɛ yɛfɔ. Ɛnneɛ ne ne na no ɔnyɛ yi. Sɛ ɔsɛ ne ne da no na ɔyɛ paa, but seesei a wo ne no ɛnna no ne suban asesa nti ɛne ne na na ɔnkɔ so anyɛ ma wo ɛ. Mepakyɛw maame yi maame maame ne maame gyae adwuma na mebɛtena fie na mesɛ bɛkɔ me ne nyinaa na na me ne ne da na mesɛ bɛkɔ me mesɛ ma me sika na memfa nyɛ adwuma na mekɔyɛ obi adwuma a ne ayi madi mekɔyɛ obi adwuma ne ayi madi na nkora yi nso no ɛnɛ mentumi mfa mo nkɔ tɛk nkɔsoa nsuo no ɛfiri sɛ ɛyɛ wɔde sɛ sɛ lɔɔre fɛ sɛ du me na ne ayi a ɛna afei koraa nso no yɛ hɔ na ɛnyɛ papa ɛnu site nti no ayifoɔ no kɔndɛm kɔndɛmfoɔ nenam hɔ Ame a moakɔ mpo a ɔba no firi sukuu ba a ne abɛfa no koraa nti ma me sika mfa nyɛ fie na me bia mekɔ biara obi adwuma na sɛ ni sɛ nti ma me sika me mfa nyɛ adwuma meka yɛ no na wamfii me ɛna wamfii me nti hɔ no na sɛ saa bɛni na even kora na wo bɛka kyerɛ sɛ wɔma wo sika na nkafa yɛ nneɛma nkakra nkakra wɔ fie no yɛ a wamfii wɔ no na wɔne ne da ɛnti sɛ nka wo se sɛ wo ne ne da no deɛ na ɔyɛ a sɛ nka wɔsɛ nka ɔde ma wɔ. Me mepatwo na me ne ne da na na ɔse ɔnni bi nti ɔkaa sɛ ɔnni bi na mesɛ ɛne me so mɛfa me ho adwene. Na wo so ɔma wo thousand. Ɛma me frɛ ne maame koraa wɔ phone so ne ɛyi wɔde sɛ ne maame koraa number wɔ ha me ne ne kasa na sɛ phone no ne kɔ off efiri hɔ mente ne nka bi ɛna ɛna maame fa me ho adwene sɛ ɛwɔ sɛ mea ɛmra me ho ɔde mea mefɔ so maa adeɛ. Wo ma na ɔmo bobɔ so anaa? Patro panin na nya sɛ sɛ ɔnya 12 years. Ɛna deɛ ɔtɔ no so no nso anya 10 years. Okay. Ɛna ketewa paa no nso anya 4 years. Oh, okay. Na kyerɛ sɛ emu ɛ ɛ ɛ ɛ emu twetwe kakra. Na yɛnhwɛ, seesei wo ne bɛrima no nna, watu akɔta da ɛ ɛ ɛ ɛdantɔ no mu. Esi dɛn na ahunu sɛ wɔhwɛ ɛyi pono wɔ ne fon so? Mo na mmom. Mepakyɛw first na na me ne no te ne sei no, TV koraa ɔkɔtɔ ayi ayi oh wɔde sɛ kɔmpɔde a yɛde hyɛ decoder yi mu yi. Ayi DV anaa CV anaa pen drive. Ah pen drive no na wɔ hɔ nti ɛhɔ no saa mɛ na me ne da na me se wohwɛ no ɔno ɔyɛ ɔbaa me nso meyɛ ɔbaa na ɛdɛn nti na ɔyi wɔde sɛ wode akɔhyɛ dɛm a wato pum a wo nko ara wohwɛ no me nso saa de no mempɛ ɛyɛ saa na ɔhwɛ no a wo no koraa mpo no respect. Efisɛ ɔno no, wɔn no, wɔnyɛ adwuma biara nti, wɔn honam kuta wɔn ho. Aneɛ nso no, me ne wo a yɛfɔ so sɛ yɛhwɛ nkora nti, ɛdeɛ me ho nsuo no, ebi bɛkɔ. Nti sɛ ɔhwɛ ɔbaa kɔkɔɔ na ɔhwɛ ne kɛseɛ ne gyimi a wɔn gyimi no a, ɛmmoa. Nti no mɛnhwɛ, nti metam koraa sɛɛ no. Metam sɛɛ no, ɛma ɔkɔtɔɔ taakye still na ano ɔhwɛ a me ne ne da, ɛna ɛno nso megyeeɛ. Nti wei no a me me ne no ana biom no koraa deɛ. Ah, wo wo ne ne da no. Saa bɛ no a na wo ne ne da no, mm. wɔtumi kɔtɔ ɛyi pen drive. Wɔsɛ mem yɛn hwɛ. Ɛna me se. Na wɔ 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 ɛyi wɔhwɛ. Deɛ ɛbɛn mi ka sɔ si TV. Ayi ayi TV deɛ no yɛ first. Ba na wo ne ne da. Ah na me ne ne da. Ɛna ɔkɔtɔ. Na no ɛyɛ ɛyɛ ɛnyɛ pen drive pen drive. Ah pen drive no a download agu so na ɔde aba abɛhyɛ mu na ɔhwɛ. Wato pono nim. Mekɔ dɛ na menim nti na meyɛ adeɛ wɔ abɔnten na ɔse sɛ sɛ yɛbɛbie pono no a yɛnka nkyerɛ no na wɔmie no ntontom no nti na mese yo awie o ɛna mese yo nti me dɛ na menim hwee nti me ba baako ɔno ɛyi wɔde sɛ Me ba baako a ɔtɔ so mmienu ataa. Ɔno na ayi wɔde sɛ ɔde biribi bɛkyerɛ me sɛ sista ayi wɔde sɛ wɔfrɛ me sɛ mɛmɛhwɛ adeɛ na wei ɛdeɛn a onim ade korɔ ɛhyɛ decoder no mu nti hɔ na mehu yɛ na me ɔno nso onim adeɛ ɛna ɔkan biribi na ohun no saa ampapa frɛ me ɛna megye sie yɛ nti megye di ayi wɔde sɛ megye sie na ɔbaa na wɔhwehwɛ ɛna ne ohun sɛ mafa. Na me nyansa no. Ɛna me se nti kyerɛ sɛ wopɔ me. Abere a me ne wo teɛ no. Ɛna ɔyi wɔde sɛ ɔmo no ɔmo mpɛ. Ɔpɛ mmaa na ɔmo wɔ TV no so na ɔmo yɛ ɔwɔ wei no so na ɔmo yɛ pono no ɛkyɛn wo. Aha ɔmo no ɔmo mmelɛ. Ɛna ɔse me mmiɛnhwɛ na me se saa de wei paa deɛ mekɔ asɔre menhwɛ wei na me nsa ano na nti sɛ sɛ ɔwɔ deɛ ɔbɛfiili Ɛna deɛ ɔwɔ deɛ wowɔ ba nso ɔbɛnoa aduane ama wo deɛ a ɛneɛ me menhwɛ. Adɛ ɔhwɛ no a ɔfiili kyɛn sɛ ɔne wo da anaa? Aah sɛ me ne no na teɛ nti sɛ ɔbɛhwɛ no deɛ a na kyerɛ sɛ ɔno wo like no sen me aah. Na ɔhwɛ a na ɔtwetwe ne bɛɛma anaa? Ah ɛne deɛ ɛne deɛ menhuu da deɛ but ɛdeɛ ɔhwɛ a ne ho bɛsane no hmm ɛdeɛ ɔhwɛ a ne ho bɛsane no nti me a me ne no te ne deɛ kyerɛ sɛ mabrɛ Eyi wɔde sɛ mebrɛ dodo nti no mm. A a adɛn ɛm me ba wontumi nyi ne styles ɛwɔ mpɛ mu anaa ebia na wɔpɛ sɛ mohwɛ a wɔn se wɔn wɔn yi styles eti ebia na wontumi nyi ne styles nti sɛ mohwɛ a na style no a wɔn yɛ no hwi ba na woyɛ bi ɛm ɛɛ spoon na woyɛ bi cow girl na kyerɛ sɛ no nso woyɛ ɛne adeade a ebi te sɛ nkeka ama nka bi kyerɛ me ɛno deɛ Deɛ wonim ano no okay ɛna ebi a ɛyi ɛm sɛ wahu dɔgi no ebi a na wonyɛ bi nti sɛ nka ebi a monhwɛ na deɛ ɔmo yɛ no woyɛ bi. Bàtchɔ ɛno nso deɛ mempɛ. Bɛrima no nka nkyerɛ sɛ ebi a styles na wode ma no no. Wɔnka hwee wɔnka hwee no ara sɛ sɛ nka ɔde sie mi nti ɔno ara ɔyi wɔde sɛ ɔno nko ato hɔ na ɔhwɛ deɛ a na kyerɛ sɛ. Ɔno na nim nea wɔhwɛ na me deɛ me deɛ menim hwee. Enti mehuu saa na mese daabi. Last ɔsan kɔfaa phone baa na mese nho. Menhwɛ ɛyɛ saa na abɛdɔ baako asen baako efisɛ Bible se ɛyi wɔde sɛ munya nya mo mmienu ɔbɛdɔ baako asen baako. Nti ɔbɛdɔ baako asen. Mm-hmm. Because of mpa nka me me wɔ hɔ. Na deɛ nti na wobisa wonya adagye bisa bɛrima no sɛ deɛ nti na bere biara no ɔne wo da a ɔpɛ sɛ mohwɛ pono ansa a ɔne wo ada. Ɛno kɔ mpo nyɛ sɛ ɔne me da a So ɔno nko ara hyɛ hɔ a na ɔkɔ kɔtɔɔ saa ayi no ɔde bɛhyɛ decoder no mu no so ɔno nko ara te hɔ a ɛna phone no nso deɛ wei bi anaa? Ah yɛ bi a. Wei bi na ɔde ahyɛ. Pen drive. Pen drive. Ah yɛ bi. Ɛna me nso meyɛ m'adwene sɛ daabi ɛno nso de m'ani nnye ho ɛfiri sɛ ɔno ɔyɛ me yɔnko ba deɛ ɛwɔ ne ho no ebi wɔ me ho. Nti menhwɛ ɔno ne mmom deɛ na me ne wo na nti mempɛ. Ɛna mekaa saa ɛna mesɛɛ no. So still na phone no me deɛ phone no wɔde sɛ ɛmena me ne ne nnɛ yɛ a ɛmena me ne ne nnɛ yɛ a wɔde sɛn ɔkɔtɔ touch no me nkyɛke ne deɛ na mmom ɔno ɔse ɔma me sika ntɔ aduane nni ɛfiri sɛ me ne ne nna mmom Saa hɔ deɛ mate ase because of mɛbrɛ me ho na me ara madidi me ho ɔden but me nso deɛ mempɛ ne sɛ ɔno nso kaa sɛ ayi wɔde sɛ menya no obɛtumi ahwɛ ne ma nti deɛ mempɛ no nso ne sɛ ebi ɔbɛka sɛ menni sika nti sɛ ayi wɔde sɛ ma ɔmu sika nkɔ sukuu a mede ama wo ɛno nso na mempɛ me nso mede yɛ adwuma me nso menya so mfaso atɔ aduane adi. Okay, nti um, yɛ me ne me nuabaa Beatrice Anɔkyewa na di nkɔmmɔ. Ne kunu um, ɛdi ɛtaa bere frɛ no ɛyɛ Bɛkwen. Ah, Bɛkwen. Na um, Bɛkwen ɛsɛ wɔnyi ne nneɛma na wɔnkɔ ɛno ɛna wɔnte ne ho ase awie wɔde n'akɔsɛm abɛdan yɛn no yɛtwa yɛn ho na yɛne ne toa nkɔmmɔtwetweɛ no so. Um, Beatrice, seesei um, ma memmisa sɛ bere bɛn wo ne bɛrima no tenaeɛ no bere bɛn na wohunu sɛ ɔpɛ saa po no ne hwɛ? Ah mepakyɛw no deɛ nanseɛ mu hɔ nkyɛ bebree. Bɛɛ moatra 13 years. Yɛwoo yɛn mma mmienu ewie yɛn ni mu hɔ. Ah yɛwoo yɛn mma mmienu wie yɛn ni mu hɔ. Ɛna wohunu sɛ wɔrehwehwɛ saa adeɛ no. Ah wɔhwehwɛ saa nneɛma no. But before no deɛ na wonhunu no saa kwan no so. Dabi na menhu. Nti ɛm na woabisa no because ebia mowoo mo mma mmienu no wieɛ no nneɛma bi asesa wɔ ho nti na ɔreyɛ saa adeɛ no. Because ɛtɔ da bi a yɛbu yɛn ani de gu nneɛma bebree but asɛ ɛno na ɛtumi gu awadeɛ paa. Obi wo koraa na wayɛ open, obi wɔ hɔ a ɔnka da. Woabisa no amena aka sɛ ebia nneɛma biribi asesa wɔ ho anaa ɔno aka. Mepaakyɛw, first ne deɛ na mehwɛ wɔ ne sika ɔde kɔtɔ saa dakye no ahwehwɛhwɛ. Na sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ phone koraa touch no, wakɔtwe bi agu pen drive so a. Ɛna mpakyɛw saa mmerɛ no nso na yɛwo yɛn mma mmienu no nso na ne yɛnni ɛyi wɔde sɛ light wei koraa mpo no yɛatwe afiri obi efie saa mmerɛ no ne yɛte fie foforɔ mu aha ne yɛnni light biara nti na ɔntumi nhwɛ TV wɔ hɔ a ɔde bɛhwɛ ne ade ɛna na ɔni sika nso bi a ɔde kɔtɔ saa touch no na n'adwene wɔ touch no so. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ ne su but ebia baabi a mokɔtenae no na light nni hɔ no nti ɛna na wɔntumi nkɔfa pen drive mmɛhyɛ mu mmɛhwɛ no wɔ TV no soɔ no. Mpakyɛw me ne no tenaeɛ no deɛ yam ɛna yɛtumi yɛ saa ɔte sum mu nti na ɔnyɛ saa. But sɛ pen drive no deɛ yɛnfa ɔnfa nhyɛ phone mu wɔ wɔ wɔde kɔ TV no ɛna mekyerɛ sɛ ebia na ɛyɛ ne su dada but baabi a mokɔeɛ no ebia ahyɛseɛ no mowoo baako na light ni hɔ mmienu na light ni hɔ ɛno akyire yi ansa na light ɛreba ɛna ɔstartee sɛ ɔhwɛ nti ebia na saa na na ɔteɛ na light ni hɔ nti. Mepakyɛw na ɔnte saa na ebia nnamfoɔ nnamfoɔ Ebia n'adamfo bi a ɔne no kɔ adwuma wɔ church nti no, oyi kyerɛ no a, na kyerɛ sɛ ɔno nso adwene ba so sɛ How na will you know? ɔtɔ bi. Ɛdeɛn nti na sɛ ɛbɛsi dɛn na woahunu? Efisɛ na me na minhu sɛ ɔte saa. Ebi nso a sɛ saa mmerɛ no na ɔnnya sika ntɔ touch no bi a, mentumi nkyerɛ. Ɛna saa touch wei no nso no, deɛ obi awi si no, ɛna aha wɔtɔ. Mhm, saa na ɛteɛ. Okay. Nti saa mmerɛ no a me ne no te no deɛ, na ebia mentumi nkyerɛ sɛ na ɔnni light no nti o, ɛna na ɔmpɛ sɛ ɔbɛhwɛ o. Ɛna wei nso no, ɛyɛ nnamfoɔ. Me a mehu sɛ adamfoɔ. Na bɛrima no wanya mfeɛ sɛn a ɛnamfofoɔ bɛtumi amanipulate no? Wanyini kyɛn wɔn. Wanya mfeɛ sɛn? Ɔbɛnya bɛyɛ 45 ɔsɛ 46 mu hɔ. Ɛna wo nso wɔ sɛ? So mo 34. Ɛna ɛnamfofoɔ bɛtumi aka kyɛn sɛ wɔnkɔhwɛ pono ɛwɔ abere a wɔne ne yere da a wɔfili biribi akama na wɔn nso akɔ akɔhwɛ bi. Wɔyɛ wɔyɛ that ɛyi soft sɛ obi bɛtumi amanipulate no anaasɛ ɔyɛ easy to convinced. Asɛ obi wɔ hɔ a, saa ade no nka nni ɛ ɛyi wɔde sɛ nka nni n'ani so anka po ɛyi ɛyi na nkɔpɛ sɛ ɔno ara ne ne yere nko ara na nka ɛyɛ. But ɛnnɛ yi no nso no, phone no nso ama yɛahu sɛ ɛno nso na egu awareɛ no bebree because of ne yere na ɔne no awo no a ɔne no rebrɛ no. So ohu sɛ ne yere no atwintwam a, saa na ɛyɛ saa na ne ho nyɛ no akɔnnɔ. Na sɛ ɔse wawu ntwintwam he? Ah, but bi wɔ hɔ no a ne ho nyɛ no akɔnnɔ nti na ɛyɛ saa na ɔhwɛ no a na kyerɛ sɛ Wɔn dɔ yɛ ɔbaa ti maka maka maka. Adɛn ɛ bere a wɔde hunu wo ne seesei nsakraeɛ bebree aba anaa? Mpakyɛw first no ɛyi wɔde sɛn? Mmerɛ me starte adwuma no deɛ na wɔse wɔn mfii me ne deɛ me gyigyae paa me nante kakra bi duru hɔ a na mabrɛ. Aha sɛ wo nante duru a na wabrɛ nkyerɛ sɛ wo body agyigya. Wo toɔ yi sɛ wo mu odu kama ɛtoɔ wɔ hɔ. Okay na ahoɔden nim. Aha na ahoɔden nim. Ɔno ɔka sɛ Ɛno wɔn foɔ yi mfi. nso wowɔ bi. Ɔka sɛ ɔmfii me no deɛ mefɔɔsoe. Mefɔɔsoe ara ma me bɛhwinhwim ara na ehu a mekɔ hospital koraa. Nti na ho nyɛ n'akɔnnɔ nti na na ɔhwɛ pono no. Okay, saa mmerɛ no deɛ, saa mmerɛ no ɔhwɛ saa pono no deɛ, na me ne no yɛ free. Na ho akɔnnɔ. Ae. Nti ɛyɛ n'adeɛ a ɔyɛ, ɔpɛ ma anaa? Ɔmpɛ ma, ɔmpɛ ma anaasɛ me nso ɛyɛ wɔde sɛ me ne wɔtena wa wanyɛ me ho adeɛ, womfa mu sika biara ɛnyɛ adwuma da no makasa ahye. Yɛbɛba hɔ. Na sɛ me ne wo te no na sɛ mepɛ ten million wei na sɛ wɔmfa ma me deɛ na kyerɛ sɛ wo waste me time ɛfiri sɛ mmire na me ho ɔden ɛbɛyɛ kakra me ho nyɛ bio. 3 years yi a wo ne ne na ada no ɔkɔfa a ɛnha wo? Mepaakyɛw ɛnha me na deɛ ɛte. Wobɛba na wakɔfa baa bi a ɔbɛhyɛ da moto no a wɔda mu no mu a na wɔ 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 ayi ɛ ɛ ɛ wo wo wobɛkɔ no agyii a a a a adeɛ ayɛ mi o agyii a a a a adeɛ ayɛ mi o na wokɔ na akɔto so a ɛnha wo. Mepaakyɛw deɛ ɛbɛha me ne sɛ. Ei, ɛnɛ ne sɛ ne mma no saa na wɔn gyegye ho o. Obi koraa ka sɛ. Mepatwɔ deɛ ɛbɛha me ne sɛ sɛ so ɔbɛma ne mma sika ɛwɔ de sɛn ɔbɛhwɛ ne mma na ɔne me ka deɛ a na ɔkɔfo ɔbaa deɛ me ni problem because of ɛɛda nka na metena ho ɛnyɛ de nti na mefiri ho na sɛ so ɔbɛhwɛ ne mma na me sika bi nkɔdi ne hɔ deɛ anka me ni problem biara ɛdeɛ me ankasa ma nti wato adwene mu sɛ ɔkɔfa wɔ baa koraa ɛmfa ho ɛnka me. Hey sister, wode w'ano na ɛka o. Oh, ampa osi bi a mesi ne Wode w'ano na ɛka o bi. Ata na me hu sɛ biribi ɛkɔ so, biribi ɛkɔ so m'abrabɔ mu. Ne nyinaa nso na menyini ɛbɛyɛ kakra na mentumi nyɛ hwee ɛfiri sɛ mmerɛ a m'ahoɔden de gyaeɛ no, me a metumi sɛ me nipadua no me a metumi sɛ me nipadua nkyɛn nti ɛhɔ na mehuu sɛ saa mmerɛ ahoɔden wɔ hɔ na wɔsɛ me mepere sɛ mɛyɛ biribi. Ɛnokorɛ, ɛno deɛ nokorɛ paa. Mentumi. Wontumi, wo nso mu odu. Ɛyɛ sɛ a, wobɛkɔ ntɛm. Nti sɛ mepɛ 10 million pɛ no na so wonya ma me deɛ. 10 million pɛ na bɛma wɔwɔ bi obi otwa blocks. Bla ɛɛ wɔde sɛ madam me koraa mpo a meyɛ ɔbaa koraa mpo metumi hwehwɛ mu kɔfa ɛbɛsia. Eti kɔ wɔnkɔbɔ bosia 1,000 ma wo. Na ɔkɔbɔ ma no wanya ntua na wobɛba ne abɔ okunu mu a w'ani bɛgye. Ɔno nso ka kyerɛɛ no sɛ, Wo de, wɔmpɛ ma me. Ɛyi, wɔde sɛ yɛhɔ no sɛ bidie no, kyɛ sɛ ansa na yɛayi. Enti na mese nka ɔmpɛ ma me. Maame bi wɔ hɔ a ɔtɔn bidie. Enti nka ɔmpɛ ma me na nka memfa ntɔ ngu hɔ. Me ara mɛtete nkakrankakra, wamfii me. Ɔse ɔnni baabi a ɔkɔfa besia. Ɛna me ara mefa hɔ nso yɛ na menyaa bi. Na wei de adom ara kwa, Nyankopɔn adom. Maame ne maame wui ma wɔtuu ha sei ma seesei a me me hɔ na ɛguo. Ɛno no, ɛyɛ ɔde sɛ deɛ mpɛ biara metumi yi kyekyere. Na kyerɛ sɛ 1,000 no deɛ sɛ wohwɛ bɛrima no a ɔnnya but wohwɛ a nka ɔnkɔbɔ bosea mfa ma wo anaa? Oh wɔfɔɔ so ɔbɛnya because of bible se ɔboa de waboa ne ho efisɛ me me sei na menni 1,000 nanso me fɔɔ so wɔ abrabɔ no mu sɛ mɛfɔɔ so efisɛ abrabɔ no mmerɛ mbra ɛyi wɔde sɛ mbra ka so ntumi nhwɛ mmoa mpene no meyɛ m'adwene sɛ abrabɔ deɛ ɛyi wɔde sɛn obi aba ne sika nkuta no ne ɛfɔɔ so yi nti yɛfɔɔ so nti yɛn nyina yɛmfɔɔ so ɔse ɛnyɛ yie Ɛsɛ deɛ me bra ka sɛ me mebɛhwɛ no na mesɛ me madwene sɛ hwɛ sɛ deɛ me bra ka na ayɛ hɔ a me nso deɛ mentumi mpene sɛ me ɛyi wɔde sɛ me ɔba na meba bɛhwɛ wo. Na adɛn ɛyi ɛyi blocks no nko ara sɛ wɔnya bi ntwaeɛ a wɔnkɔyɛ biribi foforɔ biara mmoa wo. Mmerɛ a megyae adwuma no a mesu no a meka sɛ wɔma me sika nkɔyɛ adwuma mese sɛ wei no na ɛmmoa wo a anka kɔkɔpɛ adwuma foforɔ bi yɛ na anka fa boa no nkwadaa mmiɛnsa na blog ni hɔ na me nso wɔma me sika nyɛ adwuma na metete hɔ sɛ wɔse me nkɔ nkɔyɛ paa mese me Saa me nso deɛ mentumi nyɛ. Mma na me ho ɔden mede kɔtu nsuo yɛ deɛ mɛyɛ bia but saa mmere paa deɛ manyɛ fie nneɛma a mentumi. Ɔse mentumi gya ɔno nso wɔyɛ wɔde sɛn ɔnyɛ adwuma bi akɔ paa yɛ. Wo ne ne nna nyinaa kɔ nhoma ɔbɔ? Daabi ɔse wɔde sɛ ɔma me sika ntɔ aduane nni. Bɛn mfie sɛn ni na ɔno nso ma akɔ nhoma? Ah bɛyɛ 3 years ni. Nti wo startee sɛ wo ne ne nna na ɔno nso gyaa kɔ nhoma? Ah ɔno yɛ n'adwene sɛ sika no a ɔde ma nkora no first no ɔma ɔmo sɛn? Okay mpakyɛw ni ɔmo ɔmo 75 cedis but 75 no ɔmo yi 15 cedis kotua school ka nti ɛbɛka 60 cedis nti ɛno na ɔmo di bi anɔpa awia ne Dabi a dabi oyi 75 cedis every day. Every day ɛno nti ɛno no na sɛ wɛnya a me me hɔ no na ɔbɛbɔ besi ansa na. Dabi a dabi a 75 cedis 75 cedis na nkura no de sɛn kɔ school. Ɔmo de 15 cedis na ekotuatua school nneɛma nɔpa. Aha Na nti aka 60 cedis. aha 60 cedis no anɔpa wei kɔ a 10 cedi wei kɔ a 10 cedi wei nso kɔ a 10 cedi wei kɔ a 10 cedi wei kɔ a 10 Na cedi. sɛ sika no wɔmfa nhyɛ nkwadaa no nsam wɔde to hɔ na wɔayi ama wɔn. Ah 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 wɔde to hɔ but. Ah na sɛnea wobɛtumi de bi anoa aduane. Mepatwɔ deɛ ɛbɛka nyinaa bɛka 30 cedis. Ah, wɔ Anwummerɛ ɛka no. 60 cedis a. 60 cedis Aha. mpakyɛw wɔn no wɔn kɔ sukuu anɔpa 5 awia 5 obiara nti wɔn yɛ 3. Sɛ no na wose 15 cedis. Ah mpakyɛw mese Ah. 15 cedis ne yɛ sukuu mu nneɛma ɔkɔ tuatua classes. Dabi ɔmo tua saa classes fee ne Ah saa de no. Nti JSS no JSS ni no classes anɔpa ne awia 4 cedi plus ne nsuo ɔbɛnom ne ahaa ne nsuo ɔbɛnom nti aduane a wɔn bɛdi na ɛyɛ tɛntɛn no nti na aka 30 cedis nti 30 cedis no Ɛna ɔyɛ n'adwene sɛ ɔyi ɔyi ɔde sɛ ɔmfa nkɔtɔ aduane di. Ɛna me nso me se. Na nea ɛka 30 cedis no a, sɛ ɛbɛyɛ a nkwadaa no bɛdidi wɔ fie na wɔbɛnya abɔnten so aduane no, fa biribi kakra sɔ so na noa aduane na moyɛ. Mepatwo o, na meyɛ ayi wɔde sɛ ɛduru anɔpa koraa no mema ayi wɔde sɛn, maka rice water na matɔ nido agu mu. Ɔse me meyɛ aduane fon na ma wɔn, nti magyae. Woka rice water, da biara rice water? Ah, sɛ anɔpa nko ara no. Aha, mema wɔn rice water sɛ wɔmfa nkɔ na ɔsɛ meyɛ aduane fon na ɛma wɔn. Kyerɛ sɛ sika no ba bɛdi me hɔ no nko ara deɛ ɛneɛ ɛna wɔn mfa nkɔ abɔnten. Nti saa 30 cedis koraa mpo ɛna adwene so wɔn mfa nkɔ abɔnten na mese mese sɛ mo wɔn tɔ abɔnten aduane na wɔn di na wɔn yare a me me na me me na wɔn bɛyare ada me so. Nti me nso mede bɛyɛ aduane ama wɔn mu. Aha, nti mekyerɛ sɛ anwummerɛ no, anwummerɛ no, ɛsɛ wo a wonoa aduane ma wɔn. Ae, ae, me a menoa, me a mede bi sɔ so. Na woanoa. Because of ɛnam koraa mpo wokɔtɔ ten cedi a, nketenkete bi, ɛna sɛ wopɛ akɛseɛ nso a, nketewa mmienu pɛ, plus nyaadoa, ɛne ho nkorɔnoba, ɛne aduane no ankasa ne bidie, ɛboro, nti me mede bi ka ho na me. Noa, wonnya bɛrima no bi. Dabi, Nti ɔbɛba dabi. no moadi. Ae. Three years na ɔbɛba no moadi ne nyinaa. Menoa koraa ɔbɛka sɛ wɔnni. Adɛn nti a? Sɛ mɛka sɛ wɔmfa bi nka ayi wɔde sɛ wɔmfa bi nsɔ so. Sɛ wɔmfa bi nsɔ so. Na wo deɛ si wɔn wɔ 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 wɔbaa yɛ wɔn ani a wɔse fɛ ayi. Oh ah ah wɔse. Wobɛka bi nsɔ so. Ɔse ayi ɔba hɔ homa koraa mpo ɔbɛba no na ayi wɔde sɛ anwummerɛ na menya nya aduane ɛmmɔ bɛɛ fo sɛ wopɛ aduane no a. Oh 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 me da mehwɛ ade me da bɔnten aduane koraa deɛ ɛmmee me nti no asɛ deɛ ɛteɛ ne sɛ ebi wɔ hɔ a ɛnɛ sei no. Ebi wɔ hɔ a na mekyekyere bidie na me nneɛma no nso mesoa. Ɛyɛ fie anim, ɛyɛ fie anim nti mesoa kɔgu dan mu nti adeɛ kye a na masan ayi aba. Nti anɔpa no mehwɛ wɔn a wɔkɔ sukuu no a na masoa aba. Mɛsoa hyehyɛ ne nyinaa nti mehyehyɛ wie a na mebɛkyekyere bidie. Nti ansa na manoa aduane abi nti ɛnnu sɛ bidie no koraa sɛ mankyekyere bidie a mekye nkateɛ. Ɛnnɛ koraa mpo nka mɛkye nkateɛ na megyaeɛ. Na mekye nkateɛ. Nti ɔno ɔpa kyerɛ sɛ nka menya m'adwuma no ntoa na me menya aduane mmom ntɛm. Me nso obi ba ayi sɛ mekye nkateɛ na obi ba so ɔbɛ Ayi wɔde sɛ ɔbɛtɔ adeɛ a mentumi nka sɛ me ayi wɔde sɛ Ei, wo kunu. Megyaa nka sɛ. Bɛrima a wo ne no atena 30 years, ɔnyɛɛ wo ho adeɛ o. Ah. Wo wonim sɛ ɔnyɛɛ wo ho adeɛ, but wo ne no te. Enti woafa no sɛ wo kunu. Wontumi nnoa aduane ntɛm ma no nni sɛdeɛ wɔreka no. Mepatwo o sɛ. Wokye nkateɛ nti wonoa aduane ntɛm ma akunu ni. Sɛ o, ebia nka sɛ makɔ ho bɛyɛ ɛyi ɔde sɛn, bɛyɛ ebia makɔ ho. Makɔ ho na mekye no, obi ba a meyi ɛyi wɔde sɛ obi bɛtɔ adeɛ a megya nka sɛ na kɔyi ama no. Enti mentim ɛyi wɔde sɛ ɛna tam a mede bɛnoa aduane nso no. Dabi, ɛne egyae no, ɛne egyae bɛrima because ɔnyɛ wo ho adeɛ tie, ɛne egyae bɛrima no because ɔnyɛ wo ho adeɛ now sɛ ebia biribi asi na mokɔ baabi na ɔde saa nneɛma wei nyinaa kɔ bɔɔ charge a sɛ yɛ wɔ busua koraa anaasɛ yɛ ɔmaame papa koraa nhwɛ ɔmbɛtwi w'anim enti sɛ wohwɛ ma no ɛm ɔnyɛ mma wo ɔma osika ne dwa and deɛ woka no me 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 gye tom one ɔne wɔtra 13 years wɔnyɛ wo ho adeɛ wɔmfa wo nkɔ fie koraa na kɔkɔ hwɛ ne kurom koraa ne baabi a wɔ fie n'abusua fie ɛne abusua aka wɔse da ne kurom hɔ ne fie hɔ no abusua fie hɔ no biribi ana hɔ a wowo kɔ akɔfa wonyɛ wɔ ba a wɔwɔ yɛ wɔ awoɔ nyɛ saa na ɔka ɔno korɔ ɔka kyerɛ wo sɛ Yɛ w'awoɔ no, yɛ w'awoɔ de wo kɔ ne kurom nkɔhwɛ hɔ na na wo ne no awo sɛn? Mmienu. Ɛna wo ne no atena mfie sɛn? Me ne no tena 13. Yes, nti no eh, saa berɛ no ɔkaa saa asɛm no, kaa bɛtumi akɔ nka last born no ɛmmɛka ho. Wonyɛ ɛbaa yɛ w'awoɔ nti wɔmfa wo nkɔ wo kurom. Wɔma wo sika ne dwa a, ɔse daabi. Ne saa nti no, Wo a wo ne no nna, wo a wonoa aduane ma no, wo nso wo ne no na ɛteɛ. Sɛ moware anaa moyɛ dɛn? Ah, nti mepatwo o. Ɛnyɛ sɛ ebia nka menoa aduane no ma no. Sika no a mepɛ no a ɔmfa ma me nti, ama m'adwu ayi wɔde sɛ m'ani kɔ m'adwuma no ho. Enti no, sɛ wɔmpɛ me biom koraa a. Na wopɛ no? Aha, me me seesei adeɛ, mm, seesei adeɛ m'ani akɔ m'adwuma ho. Wɔn wo mmiɛnsa na Ebisa. abɛhunu sɛ w'ani kɔ adwuma ho a Ah, wompɛ no? ah, ah, sɛ pɛs no, na mayɛ m'adwene sɛ bɛrima, wo ne ayi wɔde sɛ ɔbaa ne bɛrima tena. ɔbaa ne ɛyi wɔde sɛ bɛrima ne mmom na ɛma ɔbaa sika yɛ adwuma anaasɛ ebia sɛ ɔma bi na ahye koraa mpo nko na woma bi da na me deɛ saa bɛdi hɔ nso ɔmfa ma me adom maame yi fa m'adwuma ɔyi me di na ma sika nyɛ adwuma no nso nyi a na nyame adom manya sika ketewa bi kuta mu na mede yɛ m'adwuma na ma saa bɛgya mekye nkateɛ magya ama no ahye anaasɛ sɛ mene yɛ a magyae amena asi hɔ na mɛkye nkate no awie koraa mpo ebi wɔ hɔ koraa mpo a me ara koraa mentumi nyɛ aduane mmerɛ a ɛyi wɔde sɛ mene gyae ebi wɔ hɔ a because of ne deɛ mama ani akɔ m'adwuma ho nti sɛ ɔno ɔse sɛ no nti no ɔma me sika ntɔ aduane nni a me koraa mpo no nka ɔsɛ mbɔ ne charge sɛ ɔyi ɔde sɛ mene no atena 13 years ɔno ɔnyɛ me ho adeɛ ɔno nso ɔma me sika nyɛ adwuma wo maame bi nti sɛ ɔso mpɛ a, sɛ mo nana so mpɛ me deɛ ɛnneɛ, sɛ ɔyɛ w'adwene ɛyi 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 ɔde sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔpɛ me deɛ a, ɛfiri sɛ fon no a ɔtotɔtɔ no kekakeka bom a nka obi tɛn me Na sɛ fon mu nso fon dada a wɔyi so no ɔkɔgye ɛno koraa sɛ ɔtɔ no. Ɔboaboa no nka obetumi de atua. Na sɛ ɔtɔ ba nso a na wagye. Wogye a wo nso wokɔtɔ anaa woyi so. Mede sie. Baako pɛ na ɔyɛ n'adwene sɛ. Mɛgye ato hɔ deɛ ɛnka hwee nti na menni fon no sɛ na menyi wi so na mewi so a na asɛe. Wode sie na wakɔtɔ foforɔ na adeɛ sie na wakɔtɔ foforɔ ɛne ɛdeɛ nti na wontɔn wo sɛdeɛ wɔtɔ ba sɛ wo nso wogye a na wo nso nka wakɔtɔ na ade sika no ato hɔ ɔkɔtɔ foforɔ ba na wasan agye na wakɔtɔ na ade wobɛhunu w'ani bɛba wo soɔ na wanya 10 million no. Nansa ne deɛ na ɔse sibea a wasi ayɛ hye sɛ me ne ne nna na ɔsan kɔtɔ fon a mɛsan asɛe no ne deɛ ɛneɛ sɛ megyiga a ɔbɛku me ɛma nansa ne wɔyɛ n'adwene sɛ nka Wɔboo me, wɔboo me amanfoɔ patapataa me sika wɔ no hɔ se wɔnyae. Na fa ma me baako bi ɛ. Ehi mepakyɛw hmm ɛna abrabɔ no nkyɛ bia na nipa ago ɛna menim ebi nso wɔn no mma te a bɛrima no awu ama ɔyɔrɔ sɛn ɛde wɔn bɛdi koraa yɛ den nti ama m'ani ada ama m'ani ada hɔ nti. Okay, mɛsa aba so bi. Ɔbaa bi so yɛ mako aba ebien bi. Wo maame na wusua wɔn mmienu, obiara nni hɔ a wɔtia mu sɛ bi a wɔn ma wo ne aberanteɛ no ntena anaasɛ sɛ wɔne wo ɔne wo bɛtena a ɔnyɛ wo ho adeɛ ansa. Mpakyɛw na me papa ne maame agya aware nti na me papa wɔ sahwi ɛna me maame wɔ ayi ɔde sɛn Dwoamen. Ɛna na wo nso ne hwan na teɛ? Ɛna me nso me deɛ asɛ meyɛ abaayewa mete obi nkyɛn. Sɛ house help. Mekɔtena obi nkyɛn fi sɛ me ayi wɔde sɛ meyɛ sukuu no na mede boafoɔ nti obi wɔ hɔ ɔse Ɔpɛ bi ne no atena na kyerɛ sɛ makɔtena ne nkyɛn. Adɛn, wo nipa korɔ no na ɔnhwɛ wo yie nti na ɛmaa wokɔfaa bɛrima no anaa? Mepatwo onipa korɔ no na ɔmaa me, ɛhɔ koraa na ɛti. But ne ɛyi wɔde sɛn onipa korɔ no di mu nti mepɛ sɛ mebɔ din no. Okay. Alright. Na ne maame asɛ maame ne ba ɛna bɛfaa me ɛna ne maame no nso akɔfa ɔno nso ɛyi ɛyi wɔde sɛ ɔno nso wɔ akwadaa nti na maame na ɔbɛfaa me no sister na ɔbɛfaa me no ɛmpɛ Saa ne maame no akora n'asɛm. Nti na maame no nso mpɛ m'asɛm. Nti deɛ no wɔyɛ na mepɛ sɛ mɛkasa tia na mɛka kyerɛ maame no sɛ mɛkɔ. Na maame yɛ store bi wɔ anim hɔ anaa na ɛyi wɔde sɛ meka sɛ mɛkɔ ɛna mekɔɔ nti mekɔ no na ɛyi wɔde sɛ ɔne me kasaeɛ ɛna ma wɔbaa hɔ. Okay. Sɛ wopɛ biribi afiri bɛrima hɔ na ɔso ɔmfa ma wo a yɛ sex ɛna ɛbɔ no atirimuɔden. Ba paa blɛ nti deɛ ɛbɛyɛ na nka n'ani ayi wɔde sɛn deɛ ɛbɛyɛ na nka ɔbɛtua sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔyɛ bɛrima a ɔbɛdidi a nka ɔbɛyɛ n'adwene sɛ nka ɔbɛpere atua nso ɔyɛ n'adwene sɛ ɔntua nti mahu sɛ ɔwɛsti me time. Ɔpɛ sex paa anaa? Ɔyɛ wɔde sɛ ɔmpɛ deɛ asɛ ɔpɛ. Ya meka sɛ bi ada bi a wode ma no a wobɛgye anaa ada bi a wobɛpɛ sɛ sɛ gye sɛ bi a ɔno na abrɛ deɛ a ɛna me nso no sɛ bi adwuma no na mesi meyɛ no fish adwuma no na mesi meyɛ ne sei no mɛkɔ no pa 8 no maba 6 o'clock 6 o'clock na afei na mekɔ akɔpɛ nsuo nsuo ne efie mekɔ akɔpɛ nsuo ɛna na akora no nso hyɛ m'akyi Kɔkɔpɛ nsuo abɛka banku abɛyɛ nkwan ama yɛadidi nti anwummerɛ no ano mabrɛ nti ama sɛ mabrɛ. Ɛne sɛdeɛ saa berɛ no nyinaa na wo ne no te a ɛm wonya mmisaa ne sika ɔmfa ma wo a wagyae sɛ ɔne ne na nyinaa saa berɛ na mabrɛ yi wo ano wo ne ne na. Patro saa ma maame no ka sɛ ɔbɛma adwuma no ɛnuam hɔ na ɔma megya adwuma nti ɛhɔ no mmom na maame no ka sɛ ɔbɛma magyae no ɛhɔ no mmom maame yɛ na ɛyɛ wɔde sɛ maame yɛ n'adwene sɛ. Ɔma mayɛ adwuma no akyɛ. Nti mpafiri mu ɔka kyerɛɛ me na meka kyerɛɛ no sɛ maame no sɛ ɔma magyae adwuma no nti saa mmerɛ yi yɛmmoa yɛn ho. Ɛna ɔno nso ɔnni bi. Ansa koraa na mebɛtena fie no. Nti hɔ no mmom no a ɔma menyaeɛ no na memaa ayi wɔde sɛ mekyekyere biribi de maa me ba no sɛ ɔmo ntɔn ne fie no. Nti no maka kyerɛ no koraa dadaada. Adɛn wɔmmoa wo ade like ebia ada a woankɔ adwuma no wɔwɔ fie fie mu adoyɛ ɔno ɔmmoa wo anaa? Oh so ɔwɔ fie deɛ ɔbɛtumi aboa me. Ebi wɔ hɔ nso a ɔse n'adwuma no koraa wabrɛ koraa sen me. Sesei wonoa aduane a ɔno no didi wɔ abɔnten na waba ɛna wo ne no nna, ne nneɛma sie ne deɛ nso ɔno ara na ɛyɛ n'adeɛ anaa wo ara na woyɛ? Aah ɔno ara na ɛyɛ. Ɔno ara na ɛyɛ. Ɛneɛ bi w'ani ɛden o. Ɔno ara na ɛyɛ because of sibi a me me si hwɛ m'anim ne m'akyi obi ɛyi wɔde sɛ obi ani hɔ a me bra koraa ɔmpene so ama sei ne sei abɛsi nti no ma yɛ no ɛyi wɔ na me kasa sɛ me nyɛ ho na me bra no nka n'anim nso ɔno nyɛ n'adwene sɛ ɔbɛma me nna bom. Quarter plot na wokɔtɔe no ne deɛ ka ho? Ne ne kak ne sika ka ho? Dabi ne sika nka ho. Ɛneɛ sɛ sɛsei baabi a wobɛda nti ɛna ada so ne bɛɛma no te sɛ wo baabi a bɛda so atu bɛda. Ɛndeɛ nokorɛ ɛndeɛ nokorɛ wɔse mentu na mese mentu metu akɔ he me maame wawu ɔde sɛn ɛdan no ɔdam koraa na nhyɛ deɛ ne wɔ no ɛyɛ ne ba ɛna wɔ ayi wɔde sɛ ɛna ne ba no so no ɔwɔ yere nti mehwɛ a wɔma obi na atena mu nti mentu na nkora mmiɛnsa mede ɔmo kɔ akyi sɛ ɔkɔ ha dan wɔn so ɔni sika bi ɔde kɔ ha dan ma me ɛna efie no so efie rentu yɛ nyame so me ɛna woni baabi akɔ ha dan ma me sɛ me so me tim bi So ɔyɛ n'adwene sɛ sɛ minnim na sɛ ɔkɔtɔ takyɛ no meyɛ m'adwene sɛ mɛgye na me nso me sika nso kɔkɔdi ne hɔ a me nso menyɛ m'adwene sɛ mennye because of ɔno nso me nso mede tɔ aduane di nti ɔse sɛ meyɛ deɛ a ɛne ɔbɛku me. Ɔkɔfa takyere ɔkɔtɔ takyere ba n'afo ɔbɛku 75 de ma wo daily no esua a, nka sɛn na wopɛ? Oh, 75 no deɛ, nkwadaa no deɛ na ɛso wɔn mo, nti first koraa mpo na ɛnnuru saa. Ɛna me ara me, wɔde sɛ me ne no ko ma m'ani yɛ Ɛna den ɔde ara ama wɔde bi wo, kaa nti mehyɛ ho. sɛ sesei esua a wɔmfa bi nka ho na sɛn na wopɛ anaasɛ ɛyɛ? Mepatwo o, ɛnsua saa, ɛyɛ. Na mmom mepa kyerɛ sɛ, hwɛ na wanyɛ n'adwene sɛ Ebi, ɔno ɔpa kyerɛ sɛ ɔma me sika ntɔ aduane nni no, ma, hwɛ na ɔno nso anyɛ n'adwene sɛ ɛnnɛ de ɔnni sika. A wɔma sika Nti. ntɔ aduane nni sɛ, sɛ ɛy, wo tete nkwadaa no sika no bi firi mu a, ɛka thirty cedis. Sɛ yɛ ɔno ara ne sika no bi a, na ade Mepakyɛw, bi nso thirty asɔ so cedis na no, mode adidi. anwummerɛ, anwummerɛ deɛ, ɛno koraa mpo no, ɛnam no nko ara ten cedi, aduane koraa mpo, mmɔden na yɛbɛka, ɛmo koraa mpo na yɛbɛyɛ koraa mpo, ɛno koraa ne bo ɔden, ɛnni Asante mu hɔ, nine cedi o sɛ ten cedi. Nti ɛno koraa mpo yɛ konko baako. Ɛnsɛ asetena yɛ wonsom wonsom nti nkɔso ha na nso aso ha. Enti me ara Sɛ ɔde 75 cedis yi bɛn na nka wo nso wode kakra asɔ so na woanoa ama no bi adi. Mpacho because of ma me sika nyɛ adwuma na ɔmma me sika nyɛ adwuma no enti sɛ nka ɔma me sika yɛ adwuma a nkwadaa no mu nneɛma nneɛma sei nka mɛyɛ. Seesei akora mpo no ɔma ɔmo 60 cedis na me nso metotɔ tɔ ano nkɔ no ba ma wɔ mu. Enti no, me nso mempɛ sɛ me deɛ na mede yɛ adwuma no, mɛsa ahaa, mɛsa ha bɛhye no because of mahye sika, ɔno a ɔnim paa. Na ayi sɛ bi a gye kakra nso kɔbɔ oti, oh gye wei kɔtɔ brazier ne pant ne adeade, ɛno deɛ wɔyɛ kakra, ɛnku. First paa na mewɔ me mma no mmienu no deɛ na wɔma me sika kɔbɔ me ti. But ɛnam sɛ mewɔ ketewa yi a wei n'aba no nti no deɛ. Na ɛsɛ sɛ wo ma no nni no, wɔbɛsi dɛn ayɛ? Ah, na me nso mepɛ sika yɛ adwuma. Ɔhu sɛ, sɛ ɔbaa yɛ adwuma na barima yɛ adwuma a na ɛtumi de hwɛ nkwadaa no. Na wo, wo w'adwuma yi, ɛtɔ da bi wɔ hɔ a, menya nstate adwuma wei no, ɛtɔ da bi wɔ hɔ a, ɔtumi tena fie bɛyɛ bosome ne nnawɔtwe. Bra bi hɔ na ɔkɔbɔ 50 cedis, ɔkɔbɔ ayi, ɔde sɛ bɛsia. Ɔkɔ kɔgye a na ɔhwɛ a na adwuma ma no asan akɔgye na mebɛka kyerɛ wo sɛ papa Nti me bɛrima seesia bi ni hɔ. a mese seesia no ɛmu ɔden nti menim sɛ wonni bi ɛna adwuma wɔ hɔ nso a nka wɔmɛkɔ mo ne yɛn nti no fɔɔso pɛ sika na me nso memfa nyɛ adwuma sɛ ɛhye koraa mpo deɛ na ɔka sɛ obi na ahye. Wonkɔ wie fɔɔso no ɔnkɔpɛ adwuma foforɔ nyɛ anaa? Oh medii kan ka sɛ ɔnkɔpɛ adwuma foforɔ nyɛ na ɔmpɛ 5 million ebi koraa mpo mfa ma me na memfa nyɛ adwuma ɔno nso ka kyerɛ sɛ ɔpɛ 5 million ayi ɔde sɛ ɔma me 4 million no aso Ɔne me bɛda na mese nhu. Me makoma hwehwɛ 10 million no nti sɛ ɔmfa maa me deɛ a. Nti sɛ nnɛ wɔnya 10 million no ma wo a wogye mu? Nnɛ paa deɛ sɛ bi a n'aso ayɛ ahye na wɔbo me no paa deɛ nyɛ ahummɔborɔ biara nsan mma no bio. Nti ɔnya 10 million no koraa ma no koraa a wo ne no na? Nhu me ne no na bio. Ɛneɛ sɛ wagyaa no ano no? Ɔno na agyaa me. Ah, wɔn na agyaa wo sɛ wo na wagyaa no? Because of nkɔhwɛ me kurom a ɔde dii me bra no atem ma me ɛnɛ koraa mpo ɔmfa me ho yi. Ɛna wo a mede m'ani to wo so nso na wo nso ɛnɛ wayi ma me. Eti yɛnhwɛ o, me mmra back. Stars bɛn na wonim yɛ? Wonim star koraa yi? Ɔdɔ nti mentumi nkyerɛ mu o. Ah, me wo deɛ nkyerɛ mu. Wonim yi? Sɛ yɛka sɛ ɔbaa di bɛrima styles. Borɔ no wɔpɛ no sɛ menyɛ wei no na meyɛ. Oh okay nti wakyerɛ wo bi pɛn sɛ bi a yɛ sei ma me ɛma woyɛ anaasɛ wɔno kyerɛ wo a wonyɛ. Oh ɛno mu koraa deɛ na ɛyi na problem biara nnim ɛno koraa deɛ na problem Mekyerɛ sɛ wakyerɛ wo bi ama woayɛ because ɔba ɛma no deɛ wokyerɛ no koraa no a ɔnyɛ because yɛ fɛ ni ɔbɛka kyerɛ mi bisa ne nyinaa no wɔkyerɛ wo bi ɛma woyɛ anaa wɔkyerɛ wo a Woka kyerɛ sɛ me deɛ fɛ firi me so, mɛma me meda ayeya, wobɛyɛ ayɛ, wonyɛ agyae. Oh dabi, mekɔ atamdidie kɔ a na menyɛ adeɛ, ɔna a odidi m'atam a na odidi me deɛ ma ne ne wama masua bi nka na me ayi. Mm, ɛno nyɛ atamdidie, mekyerɛ sɛ sɛ bia bɛrima ɛkyerɛ wo sɛ style sei na mepɛ, yɛ ma me, ɔbaa bi bɛtumi aka sɛ wodeɛ meda ayeya yɛ na so kɔ. Wɔnyɛ, deɛ mepa kyerɛ sɛ ɔkyerɛ wo sɛ bi a kunturu mu mu akuntu pagya nan ɛno deɛ woyɛ first no woyɛ ma me kama okay bere bɛn na ɔstarte boro woɔ no. Patro nansa nnɛ ya nansa nnɛ mete hɔ na mehu sɛ phone ne si so no ɛna mehu na mebusa sɛ ee ɛna hwan phone na esi so yi obi deɛ na akyagye ama na na wamfie me. Nti berɛ bi kɔ ayi wɔde sɛ ɔne berɛ bi kɔ adwuma ɔbaa no me sɛ ee na afon na esi so no ana na ɔsɛ daabi o me deɛ me deɛ hyɛ me bɔtɔ mu nti wɔn na mehu sɛ ɛyɛ ne dea na me sɛ ee na ɔnya sika kɔtɔ fon na me wode ayi wɔde sɛn mepatwo nkora ne sukuu esika no kora mpo no ebi wɔ hɔ a sɛ esi mi nyina nkora mpo mi sika na saa akɔdi mu ayi ɔyɛ ase ntua me ka nti nti kyɛ na sɛ etu ɔmo ka ansa na ɔde ama me. Enti ɛno nso na me nso ɛma me fɔ so gye ten million ni bɛwura mu no, ɛno nti na me fɔ so sɛ mempɛ sɛ me dwa no bɛgu. Because of madi kan anya sika ma no ahye me sika 20 million nya me koko yie, wɔn sɛ nya nea wɔyɛ deɛ but me kɔ akɔ me gye sika kɔɔ bi. Me nya wɔyɛ sɛ bi deɛ me tɔ bi gu hɔ ɛtɔ asante mu nyina sisi sisi hɔ ma ɛma me wo wie yɛ no sika me de koko me operation nyina me me sika. Ama me sika nso ɔma me 1 million koraa mpo a ɔse ɛnyɛ ɔno nko ara nti ɛnɛ no me nso menya m'adwene sɛ mebɛwo biom nti me nso menni sika biom nti na ɛnɛ yi ama mafa me ho adwene. Okay, nti um, ɛborɔ no deɛ na ɛnyɛ ne su. Ne nan wɔ mi a wokɔ anka woku ho yɛ. Wɔbɛgyina m'akyi ɛna wogye me a mɛ mɛ. Wɔbɛgyina w'akyi anka wɔbɛsɔ mu amiamia wo anaa? Ah, wɔbɛgyina m'akyi a Ɔsɔɔ me mu sei, ɔsɔɔ me kɔn no mu sei na afei de ɔno agyaeɛ. Nti ɛnoa mu hɔ no ara na ntɔkwa no siiɛ no. Aha. Nti main charge ankasa ankasa no eh. Main charge no ara ne sɛ ma no sika thousand mfa nyɛ business a ɛnni dwa wompɛ sɛ wode bɛma no ɛɛm waka womfa ma no nti ɛhɔ no ɔse ɛno nti ɔne wo nna na ɛdidi mu a sesei wose wɔmfa mfiri fie hɔ no. Enti mepɛ sɛ woka deɛ asie nyinaa de kyerɛ me. Ah, me nuabaa, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, me ne no na ɛte hɔ. Na wo se ɛyi, ɛɛ, mema wo ɛyi, thousand, na fa yɛ ɛyi, fa wura wo dwa no mu. But ɛnam sɛ sukuufoɔ no nkwadaa no nyinaa, sukuu nkwadaa no problem, fie nkwadaa, ɛyi, adwuma no nyinaa da me ara me so. So wahu? Nti, ɛmu ɔden, thousand no manya no ha na ama no, because nkwadaa no bɛkɔ sukuu o, yɛkɔtɔ books o, aduane a wɔbɛdi o, even wɔn pad, samina wɔn use. Wo se me mmɔ ogye tire, nti ne nyinaa one hundred gu me so. Cause nso baabi a mete no sesa mempɛ dede. Nti ne nyinaa mamene, anka ɔbaa a sɛbi sɛbi wo ne nso yɛnka pad so, nkwadaa pad na yɛtɔ no 15 nso anka bɛrima na ɔtɔ. Nti ne nyinaa wabu agu me so. Nti me nso sɛbi sɛbi mempɛ dede ne mante ma mete nti da biara na mamene. Wɔn ayi ɛyi chop money o biribiara me ara na meyɛ. Wɔn. Nti ɛba saa na mu ayɛ den na mema wo 400 out of 1000. Wogyina hɔ ka kyerɛ me sɛ 400 metumi kɔ Kejetia koraa ba na ɛkɛdi dwa. Na mesɛ me mete hɔ me hete nonsense because fie hɔ adwuma nyina me ara na meyɛ. Nti sɛ mema wo 1000 na sɛ mamma 400 na wosɛ ntumi nkɔ Kejetia a ɛna ɛho nhia sɛ mede mama wo. Na ɔtontɔn nneɛma na mefifiri. Ɛna nti edu 400 na mede kale because wo sɛ ntumi nkɔ ayi nti ɛho nhia sɛ mema wo. Nti before that no wo sɛ eh, mafe sika no ama wo wo ne me nna. Sɛ wo ne me nna deɛ a mentumi mfɔɔ so. Sɛbi o, ɛyi no bɔ wankasa w'anim nti wo wo sɛ wo mfa ma me a mentumi mfɔɔ so. Na yɛ hɔnom saa deɛ a no ɛho nhia sɛ mema bɔ akwaama. Mema no da biara mema wɔn 75 cedi every day every day every day school case nka ho. Na yɛde sisi mu ara na ɔno ɔsɔre a na ɔhono me na ɔtɔn me. Ɔdidi ma na ayɛ ntɔkwa. Nti ɛyɛ 3 days na ɛyɛ ntɔkwa na yɛkoe. Na wɔn a wɔwɔ hɔ no nyinaa bɛpatae. Na wɔn yɛ awia menkaa sɛ ɔnyi ne nneɛma nkɔ. Me menkaa hwee. Nti wobisa me a deɛ ɛwɔ mu no no. Okay, na sɛdeɛ woka yi, adwuma bɛn na w'ankasa yɛ? Mepɔtɔ meyɛ construction, metwa blocks. Blocks ɛna wo ne ɔbaa no nso tenaeɛ 13 years ni anaa? 13 years. Okay, wa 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 wakɔtu ne tiri nsa? Mepɔtɔ daabi. 13 years, adɛn nti na wonkɔtu ne tiri nsa? Anasa beginning na yɛtena na mu ɔde ɛna na Nyame ayɛ adom a adwuma no mfɛsɛ fɛs no na mehyɛ obi ase ama te me ho na ɔno nankasa no na me ha nti baabi ɔkɔ ɛdeɛ ɛdeɛ na ɛmoa wɔ na na ɛbɛboa me ɛyɛ obi a sisa month me almost 20 2003 2002 ɛyɛ month bɛ sika me san no suitcase nka ho na wobɛgyina hɔ because of thousand obi a month me ma wo 22 anaasɛ 2002 na wobɛgyina hɔ de thousand bɛ concern for good 3 years sɛ wontumi no me na sɛ ɔbaa wei no wohu no adɛn na wobɛsusu? Woyɛ ɔbaa, sɛbsɛbi o, woyɛ ɔbaa baabi a me month me resu 22 2200 na me resu. Yɛ bosome biara woyi so sika bɛ 2300. Thousand wo ne me na na me nsia hɔ na me yɛ yi mekapɛ sika akɔwale wa anaasɛ bi me ne ne problem biara. Mepakyɛw, saa bosome 2300 no, woyi so ne fie? Wɔse woyi so ne abɔnten, nyɛ fie. Ɔsɛ oyi sɛ meyi so abɔnten sɛ sɛ Wɔse woyi so sika no wɔ abɔnten, saa 2200 asɛ 300 no a woka no, ɛ wodi no wɔ abɔnten, nyɛ fie, mebisa. Me di na nkwara ne sika me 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 ment bia mede ma no. Exactly, wode ma ne bom anaasɛ da koro biara deɛ wode ma no no na wakeka abom anya 2300 bosome no? Of course, de deɛ deɛ mede ma no no ment no sɛ na ɛwɔ ti school fees na ade nka ho, paadi ne samina ne adeɛ me nsi na ɛnka ho. Eti da biara da biara no, sɛn na woyi to hɔ? Ɛsɛ sɛ ne deɛ na yɛyɛ aduane ɛne ndi meyi to hɔ na mode bi kɔ ne ayɛ aduane, nti because of that na ɔno nso ɔne me nna deɛ wo ne me nna deɛ ɛho hia sɛ mebɔ akɔnhama, nti nkwadaa no deɛ ɛyɛ me m'adwuma sɛ ɔsɛ mehwɛ ɔmo. Mete aseɛ, but nkwadaa no koraa sika no, sɛn na wode to hɔ daily? Every day bia mema ɔmo 75 cedis. Nyame nhyira wo paa. Ɔbaa no ɛka no saa sɛ 75 cedis nti yɛ sɛ yɛsese saa 75 cedis na bra ɛ kyɛke na ɛfa ɛma me na ɛm na ɔbaa no ɛka biribi sɛ wo deɛ ma menhwɛ ne sɛn, since when ɛna ɔse wɔne wo na ɛnyɛ mfie sɛn? 3 years. 3 years ni, eti wafa baa foforɔ anaa? Ana sɛ deɛ mefa koraa no deɛ ma ɔno deɛ ɛyɛ out of ɔno ne ebi a ɔmo a mote hɔ no. Sɛ ɔbaa bɛtuma ɛkɔm for the past 3 years ɛha adwɛn wo ne ne nso na ɛte, ɛnyɛ sɛ bi a watu kwan. Site hɔ no koraa no sɛ deɛ me nso bɔ me ho mmɔden nti even koraa bebree koraa yɛ koraa bi anka ɔmo bɛba aba. Wo sɛ wote ho wa wo sɛ ade no nyɛ o, ade no nyɛ sisa wote ho sɛ wɔn a wo nkɔ wote ho na wayɛ ho ayi kɔnɔngo kaya na wote hɔ. Mmaa no bebree ba line ne so sɛdeɛ wosi bɔ ho mmɔden no, but ɔno ne ti hɔ nti wontumi ɛ ɛ ɛ ɛnte aseɛ ma obiara. Aha bi deɛ mɛte aseɛ dɛ bi obi na ɔnte aseɛ ma me. Na nneɛma bebree nso na ɛha wɔ ɔbaa no wɔ ɔbaa no sɛ wopɛ porno hwɛ dodo. Ɔsi mi pɛ porno hwɛ na osabi wo sɛ maame minim wo da wote sɛ woyɛ ɔbaa mepɔtɛ sɛ woyɛ ɔbaa wowɔ kunu, woyɛ ɔbaa sɛ wowɔ kunu. Hello? Ah, mepatwa, metie, mabisa question na metie wo answer. Mepɔtɛ mayi wa no nti bi sɛ obiara na wayi ma ano ɛdi mi pɛ porno hwɛ wɔ dɛ ɛyɛ me lie wo na wo se wo ne me nna na yɛ yi yi sɛ mɛkɔ akɔbɔ ne com center na ma atena hɔ ana ma da hɔ koraa nsɛm deɛ ɛnha. Oh, but ɔse ɛwɔ mu sɛ ɔne wo nna nyinaa woyɛ, but before koraa no ɔne wo da nyinaa no na wotaa yɛ saa deɛ no bi wɔ hɔ a na wode ato hɔ na wɔhwɛ no wabɛhu ɛno koraa yɛ berɛ a na ɔne wo da no. Deɛ no ɛntumi ɛnyi w'aduane anaasɛ biribi saa, me nua ba. Dabi o, n sɛ sesei deɛ ɛnteaseɛ wɔ mu sɛ 3 years bɛrima wɔ so ɔne wo na body no be firewood, nti no wɔno nso wo na deɛ wo bɛyɛ a ɛbɛma wo ho atɔ wo bi na woyɛ, but before no, berɛ a ne wɔne wo da nyinaa no, wɔse na wɔ saa tebea no mu. Ɛna saa tebea no deɛ, ɛne deɛ wontumi mfa mmɔ me charge, me nua ba, because ɛfɛ no sɛ from so ɔmo allow sɛ ɛtumi ba Ghana no, even koraa sɛ ɔmo ntumi allow me ntoma ne ma nti ɛhɔ no na ade wɔ no ɔntumi nsatisfy wo yi anaa? Ɛhɔ deɛ ɛyɛ tumi kɔ ɛsɛ ɔno ano so deɛ ɛhɔ deɛ yɛyi mfiri mu saa sɛ mehwɛ porno mehwɛ yi no, me nua ba, hɔ no deɛ yɛyi mfiri mu na deɛ ɛbɛdu anim anim no deɛ ne wɛ point ɔde baa no yɛnkɔ so na sɛ bia mehwɛ wei mehwɛ mekɔhwɛ bɔɔl mekɔhwɛ ɛne deɛ ɛmehu sɛ yɛrɛ biribiara mesrɛ waa. Na deɛ nti na ɛɛm for the past 13 years anaa mo deɛ mo tena yɛ ara koraa no a na ɔne wo daa biribiara yɛ okay no ɛɛm wɔse wose wonyɛ ɔbaa a yɛwaa no nti wo kurom koraa no womfa no nkɔ nkɔhwɛ hɔ da. Anaasɛ mpanyinfoɔ sɛ amfo na ɛhwɛ ne ntoasoɔ. Yɛtena no deɛ beginning no na yɛtena bisa sɛ ɔno ankasa watena hɔ good 3 years yawo eh, yɛasen awo yɛawo ntafoɔ bibia hospital no nyinaa mea na mekɔ mede ne kɔ operation mmienu ne nyinaa na mea na meyɛ. Ɛnti sɛ ɛzum sɛ ade no ɛmmoa o ɛmmoa me sisi ano me ne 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 problem biara nti deɛ mo pɛ sɛ mo ka no ma ne ho no mo nka ma ne ho no. Okay, hwɛ no sei, ɛm, sɛ woka sɛ da bi a woyi sika yi, 75 cedis, ɛne w'adwuma a woyɛ yi deɛ, ɛm, wobɔ ho mmɔden ara because yɛ koraa no, yɛsese yɛ no, ɛbɛyɛ 2250, that is bosome no, ɛna ɛno koraa no, nneɛma nketenkete bi wɔ hɔ a wototɔ akyiri a, ɛnka saa sika no ho no, ɛno mpo koraa no, ɛ, ɛ, ɛmmae. Wose ɔbaa no nyɛ boafoɔ, adɛn na ɛneɛ nka wommɔ mmɔden ara na nka thousand no na wompɛ ɛmfa ma no na wontumi nsɔpɔte wo ma wo nso wo kɔn mu nwo woɔ? Na maame yɛ ɛyɛ question no meda ase sɛ wobisa me saa question no. Na even thousand no no out of ebi a youth koraa no wote ɛkɛ almost 50 500 and something. Nti woyɛ reasonable ɛyɛ lady anaasɛ ba no a, ka even common thousand. Kɔmɔ no ne ninth bia 22 no sɛ nka wo kyɛke na yɛ yi a wei no na meyɛ sɛ bia mene ntie o mede 400 maa no ɔno gyina m'anim ka kyerɛ me sɛ kɛgye kyɛ ntimi nkɔ woka kyerɛ ma ɛyɛ insult ɛyɛ nonsense sɛ me wo gye thousand me ma ma 400 wo gyina m'anim ase sɛ bia ba ama ne wote no wo akɔhyɛ me sɛ ɛyɛ fɛ ne sɛn a kɛgye kyɛ ntimi nkɔ azim sɛ yɛ wo kunu anaasɛ wo na wode ma no anka wobɛyɛ happy sɛ wode ɛyi no bɛma no anaa me nua ba. Ɛnyɛ sɛ aseda koraa wɔ ana obi. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ogyina m'anim, ɔno na ogyina hɔ no. Ɔno na ogyina hɔ, ɔsɛ ɔkɔ Pentecost so, ɔno na ogyina hɔ no. Ogyina m'anim ka kyerɛɛ me sɛ towel ayi 400 no ntumi nkɔ kɛgye tia. Na wo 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 ne bɛrima no anka wobɛyɛ happy sɛ wobɛkɔ nti na wode 600 no aka no. Meyɛ sɛ deɛ me na mebɔ ohia bɛyɛ. Ɛnyɛ wo wo happiness but sɛ bɛ ɛbɛyɛ a efie nso happiness no wɔ hɔ deɛ but wo deɛ nka fa sɔ no hwɛ na yɛnhwɛ sɛ ebia mede thousand ama ɔbaa yi anaa woma no 400 na nka wapɛ 600 no aka ho ayɛ thousand woahwɛ Sɛ wɔbɛ support wo fie kakra a me deɛ me nkyerɛ no no sɛsei problem no a aba mo ntɛm no nyinaa no ɛnyɛ problem bia ɛyɛ thousand no wo deɛ woama no 400 fa 600 no na nka ade aka ho na woahwɛ ne suban ahwɛ sɛ wɔbɛ support a support a wɔ yɛ yɛ hia yɛn. Ɔka kyerɛ me sɛ ntumi mfo nkɔ kaa nkɔ Kenya tia. Nti ɛwɔ anka wobɛyɛ happy sɛ wokɔ akɔpɛ 600 na asɔ so anaa? Nka ɔbɛyɛ dɛn? Anka ɔde bɛpɛ twɛ no adi na mese ɛnso. Na adɛn wɔ ɔ ɔ Ɔmfaa wɔde. 10 million no maa me kra ho nwoo na 4 million no ɛ ɛnso. Wɔde 4 million no ba no na wa watwerɛ pipa ato soɔ sɛ saa 4 million yi a mede ba yi mede pɛ twɛ adi. Mepɛ ae. Na watwerɛ agu so. A wɔntwerɛ nguu so but ɛkyɛe. Wose wɔma wo sika Mepatwo thousand ne wɔma nyina. 400 esi dɛn na aka sɛ 400 no a wɔde rema woɔ no na ɔde ɔbɛpɛ wo ne wo adɛn nti na ɔde maa wo? Ae sɛ ɔde maa me sɛ meka kyerɛ no sɛ Wamfa me a me ne ne na. Enti na wɔyere ne ho sɛ wɔde 4 million bɛma no akyɛ sɛ wɔbɛdi. Ɛna Enti meka sɛdeɛ sɛ wogye kyɛ sɛ sɛdeɛ wamfa ma wosi me deɛ menni. de na ɛda gyee 400 yi, sɛ woamfa amma me a, me ne wo nna. Ɛna ɔkɔpɛɛ 400 no baeɛ, Ae. na anka wagye ato hɔ. Na afei wo ne no ada. Enti na wo, wo, sɛdeɛ woyɛ ɔbaa, kwan a wobɛfa so a wode wo nsa bɛ, ɛfa wo kunu. Mepakyɛ Akyire yi o. woasan aka akyerɛ no bio, Mepakyɛ o, 4 bɛrima, million na ɔde aka maa me no. 600, fa bɛka ho ɛ. Mepakyɛ o, 4 million na ɔde maa me no, na me nso mɛkɔyɛ family planning. But m'adwuma no ɛɛden nti no na ɛma m'ani so biribiri na mekɔ kɔ yiiɛ ɛna mese sɛ ɔne me bɛda deɛ kyesɛ wɔsan kɔ ayi wɔde se yɛkɔ kɔ yɛ ne yɛkɔ bɔ me ho ban foforɔ na mmom mentumi ne ne nna worɔ saa ɛna wɔse Enti ɔno nso 4 million wɔni no a wɔde maa woɔ no woamfa ankɔ ankɔ di dwa mmom wode kɔyɛɛ biribi foforɔ. Aho mepakyɛw ɛne madi kan akɔyɛ family planning ɛmena a me ba no mewoo no no ɔho sɛ mewo no wie na mene ne da. Enti mekɔ kɔyɛɛ family planning no nti meyɛɛ m'adwuma wie na ɛden deɛ ɛ deɛ ɛwɔ sɛ bɛrima yɛ koraa mpo a na me a me force because ɔpɛ sɛ ɔmfii me nti na me a meyɛ sɛ me nsa bɛkɔ ma no enti no ɛmaa no twee me ɛmaa no twee me nti ebi wɔ hɔ no m'ani so biri me koraa na mekɔ kɔyi mekɔ akɔyi koraa ɔsɛ ɔnsoma me sɛ menkɔ nkɔyi ɔsɛ menkɔ nkɔyi yɛ kɔ me ne nda sɛn na mekɔ akɔyi but me nso mu ti mu sɛ Enti deɛ kɔ bɛrima me no mmoa me. deɛ ebia wo nso wode yɛde biribi na gye biribi ma menka kyerɛ obi Yɛde biribi na gye biribi. Sɛ wo nso wo ne barima no bɛtena deɛ a, na sɛ kora woabɔ w'adwene mu pɔ koraa no, ɛnneɛ sɛ ɔba yi, emergency contraceptive, ebi wɔ hɔ. Wo ne w'ade ada. Ɛnneɛ sɛ wo feel sɛ manya thousand no, yɛ adwuma sei ne sei a, ɛwɔ wo ankasa wo tirim. But me ne wo nna. Barima no ama 400, wo sɛ yɛn nso kɛdeɛ tia kɔ, nti Mepatwo still o, me ne wo nna. mepatwo o, saa 10 million no koraa mpo yɛ two Wobɛnya ways. twɛ no bi adi wɔ abɔnten. Mepa, oh, ɛn, Yɛmfa ɛno no mmɔ koraa deɛ bɛrima menni problem. atirimuɔden o. Mampatwo o, saa 10 million nso no. Ɛno nso mede bi didi na afei Ɛna me sane hwɛ wɔn na mefa nyɛ pampers adwuma ne no adeade nso ɔno ara na mepa ɛtɔ kyɛw ba. mmerɛ a mmerɛ me ba no mehu sɛ ɔba bɛduru saa na mesɛ bra kwame seesei ɔn saa akwadaa yi pɛ ne mu ɔba bɛyɛ ayi Wo nti ma deɛ me sika fa nyɛ adwuma na nka memfa bi nsopɔɔto saa ɛno nneɛma deɛ nneɛma waka. no ɛna Ɛ wamfa ama me nti me nso mese me Wo pɛ sini ɔmo ayi nyina me nso me se me nyɛ because of Nti wo a sɛsɛ ɔmo wɔn ara na ɛyɛ. Ah wo ntɔ aduane nni deɛ a me nso me yɛ ɛyi me nso me yɛ m'adwuma Mate didi. mate Ah wo mpɛ ma me a me ma nso me yɛ memmra adwuma didi. ɛyi yɛka sɛ bɛkoe so bɛkoe sesei ɛm ɔbaa no na ɛno aduane ma wɔ ɛ wo nneɛma sie ne wo ho nneɛma nyinaa hwan na ɛyɛ ne sesei. Mepɔkyɛ o me me mede ɔmo sika to ɔmo hɔ a meba a na matɔ aduane adi na mabɛda na ɔkɔ so baabi a ɔda da so baabi a meda me because me ba no so me nsa so ho ɔden nti me no me mmɛn ɔmo me ndidi me nhyɛ ɔwɔ me nneɛma koraa more than 4 years. Nti 3 years ni wo na 3 years ni wadidi abɔnten saa. Ah, bi wɔ hɔ a mewɔ fie a na mentumi wɔ me fufuo aduane yɛ koraa de me a menim yɛ dada nti da mankɔ baabiara no but mostly na medidi abɔnten. Yes aduane Na ma kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ wɔn mu ni. ankasa no ɛm ɛ wɔn deɛ wommɔ no akɔnhoma but wo mma no na ahwɛ wɔn. Anaa wo aso panyin na wodɔ anadwo ɔbɛka wo ne aboa ano a woma a wogyina wei ɔba na wo ne wo ne me nna anaa na ne ma nkyɛ wɔ kaa anaasɛ ba mɔkyɛ panyin sɛ ma gyina Wɔn abusuafoɔ amaneɛ sɛ ebia kwan a wɔn dehyeɛ yi de wo fa so ni. Mepɔkyɛ ne nua bɛrima nim ɔno koraa bɛka bi mu ɔdidi n'atam wadidi ne nua bɛrima no atɛ sɛ ne nua no bi sini ne n'ani so ne nua bɛrima ɔdi n'akyi waba fie hɔ abɛka yɛtrɛ case no ho ara ma yɛbɔ ɔbɛyɛ level na mekɛgyaa no kɔ ɔsɛ ne nua bɛrima nni bi sɛ ne sister koraa bɛm ɔka kyerɛ sɛ ne sister mfa n'asɛm because ɔfa n'asɛm a ɔsɛ kɔ ɔsɔ ne sɛ ne ne mmɔ ne dwetire ne sister kan sɛ ɔbɛfa koraa no saa na ɛteɛ nti ɔyɛ no kakra kakra ɔdi ne sister asɛm koraa pɔtɔɔ ne nua bɛrima kɔ bɛsi n'anim nti n'abusuafoɔ no nim. Wɔse wa threaten ne life sɛ ɛm sɛ wo kɔ tɔfo bi ba na sɛ ɛm sɔ mu a wo bɛ ku no asɛ biribi saa ɛno nso ɛte sɛn? Ahaa deɛ ɛwɔ mu ne sɛ adwuma a yɛyɛ no wahu obi wɔ hɔ a aburokyifoɔ ne ɛna ɔmo de obi wɔ Ghana ha ɔsɛ ɛnɛ mentumi amma nti twa na fɛ sɛn no me sɛ mentumi nhu sɛ watra me so sunsum mu ɔpɛ sɛ keypad na meyi so nti mekɔto phone no me mɛtumi de ayɛ phone nkɔ anaasɛ mede twa no ɔsɛ me mede bɛhyɛ saa ayi asɛm na ɔka no mede bɛhyɛ phone phone no na obi kora sɛ mebi sɛ ebi ɛbla agye na yi so na ɛyɛ ɛyɛ ɔgye meka nti esi gya so no na ɔde by force sɛ ɔbɛtu na meka kyerɛ sɛ 2013 ahe ahe no saa gyimi na ɔgyi mi no so onim light no me na mekɔtwe light me na metua light bill nti onim na mede phone no si so na sɛ ɔkɔtu a asɛm a bɛto no no ampa na ɔbɛfa me phone ketewa no ɛna ɛda ntɔkwa na mene ne koe nti fo maka kyerɛ no sɛ light no me na metua ka kora mefa so twe ɔnim ɔntua ka pɛ me na mmɔ no bi bosome biara ɛso a me na me nua no aba bɛde deɛ metwe no hɔ no wabɛgye mendɛ light mu bi mfa sɛ mecharge me phone nti ha sɛ mmea makɔtwe ma yi na mede bɛsi so a wɔkɔtu na meka sɛ ɔnim na ɔnim na sɛ mede phone no kɛsi so a ahwɛ deɛ ɛbɛto no no koraa no ɔndi ɛnna mekae. Wɔtu a ɛyɛ a na wɔsan de ma wo anaasɛ wɔtu a ɔkɔto phone no twere wɔyɛ dɛn? Na ɔde kɛsie na me na mempɛ ayi trouble trouble because nkwadaa no woyɛ bibi kakra na ɔmo nsu woyɛ bia na ɔmo nsu nti sɛ de bi a yɛbɛko sɛ bi a mɛbo no sei no na mato ma ayi 2020 saa me ma koto phone bɛsi so na wɔatu phone no akɛse ɛna because of sɛ mene yɛbɛ trouble anaasɛ mɛbɔ n'aba ha na bia na wakɔtɔ na mate so saa ka 2025 dɛ ɛni government ɛyɛ aban na aba nti sɛ ɔgyimi na ɔnni na sɛ mede phone no kɛsi so na sɛ ɔtu ɛ adeɛ ayɛ papa deɛ me maka akyerɛ no. Na sɛ manya me question ano mu ayɛ yie mehyɛ sɛ phone no ebi otu na ɔde kɔhyɛ mpa ase a wosan akɔhu w'adeɛ kɔfa anaasɛ wonhunu biem na wasan akɔtɔ foforɔ. Mɛkɔ akɔhwɛ a mebɛhunu koraa ne phone no asɛe. Ɔno nso nyi ntumi sɛ ebi a wɔno na ɛfaeɛ. Saa level a yɛduru yi deɛ sɛ ɔnni na sɛ me ebi a me metua light bill kwan a mefaa so twe light no wo nsɛm bebree wonnim bi wontua light bill ne dɛn nti na me mede phone bɛsi so a wogyina hɔ no watu phone no akɛseɛ bi wɔnim na sɛ mede phone no kɛsi so na sɛ ɔkɔtu a deɛ ɛbɛto no deɛ no deɛ ɔnni me meka kyerɛ no na yɛ aware nso. Na wode wo nsa akeka no da te sɛ bi a woaborɔ no pɛn? Oh sister sɛbi sɛbi nka ɛɛ deɛ n'adwene yɛ adwuma na ɔne ɔbaa fie a nka ɔbɔ no ɔbaa ɔno no te deɛ ba no sɛn baako ɔno ankasa no ɔbɛtumi abɛhoodu woka biribi no sɛ wano yɛ de kɛkɛ ɔbɛma abɛhoodu wɔn a ɔgyina hɔ no ɔde deɛ ɔtete n'atare gyina sista baako koraa wɔ hɔ. Ei, wɔtumi hoodu nyinaa. Na meka kyerɛ sɛ Yesu Kristo koraa no ɔbrɛ mu ɔtwa aba hwe ɔm de dɛn nti na wowɔ baa me no yɛ ne ɔbɛhoodu me ɔbɛhoodu me me nso sɛ me ne no tena na ɔm sɛ there is three times a wobɛ nsa sɛ wode me nsa aka no no. Apart from ne ma me sika nyɛ adwuma ne ne nsɛnsɛm yi a wo wo ne no tena yɛ every one year ba mo bɛwo baako mo bɛwo mmienu no, sɛn na ne suban na ɛteɛ? Bere bɛn na ne suban startee ɛsesae? Just by 3 years, ɛyɛ just by 3 years, ɔno mentumi nhu sɛ. Ɛfiri no sɛ ɛyɛ ɔmo a na ɔmo nante na ɔmo akansele no, ɔne woman bi kɛyɛ adwuma, ɔse woman no ka kyerɛɛ no sɛ me ne no atena 12 years na sɛ menya yi bi a maame bi tɔn fish wɔ hɔ na ɔne no ka tena hɔ na maame kansele no saa kansele I don't know sɛ ɛno o sɛ bi sɛ me me ne no atena na maame me sika ɛyɛ ɛho nhia sɛ ɔne me da ɛna ɛdɛ na adwene mu na ɔmo ne kansele no ɔmo kansele naa na sɛ wɔne me da me me no me yɛ menka menkasa menka biribiara mfa ho. Wɔn a wɔsɔre a ɛbɛwia me tena m'anim ase saa na wɔyɛ yi. Ɛnti mi no mebisa mo, me ne first person a metua school fees, metɔ pad, metɔ paste, metɔ wei, metɔ wei, metɔ aduane every day. Na me mmɔ budget kyerɛ ɛha ho me mebisa mo ne atiefo nyinaa monka sɛ me me ne first person a da biara me meyɛ mebɔ akwan mɛtɔ paste, tɔ pad, bɛma sɛ ɔtɔ pad, etɔ pad, tɔ hospital yɛkɔ ha tu mu. Ɛyɛ nkora ne pampers. Me ne first person a ɛnti mentumi mmɔ gye tire ngyigye saa animguaseɛ de gyigye me anaa maame. Na ɛm sɛ sɛ woka sɛ ɛne yɛ yɛbɔ waba so sɛ duru baabi yɛabɔ waba so maka kyerɛ wo sɛ 75 no deɛ ɛm wo wɔ wobɔ ho mmɔden bosome 2250 ɛm wɔ sɛ yɛhwɛ w'adwuma a woyɛ yɛ blocks twa ɛnyɛ bere biara na mobɛnya blocks no bi mpo koraa atwa nti hɔ no deɛ ɛm I think sɛ ɔbɔ ho mmɔden ɛ kakra ɛwɔ hɔ na na wosusu sɛ ebia ne nkurɔfoɔ bi a ɔne wɔn yɛ adwuma a ɛretutu ne foɔ nti na ama ne suban no a, bere bɛn na wohu no sɛ nkurɔfoɔ bi de wɔn ano aba abɛwura mo mu relationship no mu a asesa ne suban? Ɛne deɛ ɛmfɛ sɛ obi bɛ counsel wo a wosesa bio, w'adwene deɛ wo ara wo tirim. Ɛne sɛ obi bɛ counsel na sɛ yɛ papa a wofa yɛ bɔne a. Mekyɛ sɛ bɛɛ ɛnyɛ afe, bosome anaa mfie sɛn mepɛ sɛ mehu. Mepɛ sɛ wo sɛn? Mese ɛnyɛ mfie bɛyɛ sɛ na wotumi hu sɛ me yere ne suban asesa na ebia nkurɔfoɔ bi na etu no fo bɔne. Na me sɛ ɛyɛ three years. Good um nti efiri three years no but efiri one year to um saa ten years no sɛ ne wɔyɛ ɔbaa papa ma wo a adɛn na ebia nkoa nkoto ne tiri nsa. Ɛne deɛ ɛɛ woka no sɛbi sɛbi obi mo atena 24 but ɛna yɛ mo mo ɔden na ɔno no ɔnyi bibi mmoa every day biara no sɛ ebia mewɔ abusuafo bi rent no mama wo 22 na bisa sɛ maame bɛdi sɛn na mi ankasa mefo kaa kɔ in and out me sima sɛ aduane adi three times a day mi mɛdi sɛn na even sɛ meyɛ ment worker a anka me me sika bɛyɛ sɛ ɔno nso ɔntua bi nti me so bɛbi mɛyɛ bi awura relationship no mu de awura ma me mekyɛn sika sɛn na mede akɔtu Good. Nti ɛfiri hɔ bɛnya na apa kyerɛ sɛ ɔbaa boafoɔ o. Na ɔbaa a wɔnyɛ ɔbaa boafoɔ, bɛrima wo ne no awo baako na wɔ sɛ ɔtwa so because wɔnyɛ ɔbaa boafoɔ. Na nka wo kɔ nyaa ɔbaa boafoɔ a na ɔbaa no asɔpɔte wo kakra, wo ne saa baa no koraa ɛwo a, agya wo bɛ ɔno de kakra bɛba, wo nso de kakra bɛba. But saa berɛ no mu nyinaa baako woannyae, mmienu woannyae, mmiɛnsa adɛn na wotena hɔ kyɛɛ saa? Wobisa me saa question yi a, Ɔno a ɔte ho no, ɔno a ɔnyɛ sɛ ɔse menyɛ no, ɔno ɔbaa no a ɔte ho no, ɔno te ho no, ohuu sɛ me ne no wo baako na ɛnyɛ no, mmienu na ɛnyɛ no, ɔno a ɔbɛsesa nneɛma kɔ, ɔno ankɔ no deɛ, ɔno a ɔte me nkyɛn no ayɛ. Nti wobisa saa question no deɛ a, ɔno deɛ, me ne no wɔ ba, ɔbɛka sɛ ɔkɔ fi bɛsi yɛ tena ase a bia mmerɛ pa bɛba ne deɛ akɔ so. Nti na ɔno ɔte wo no a, ɛnyɛ anka wantena hɔ anwotere. Dabi, ɛyɛ wo question mabisa, wɔ wonim question a mabisa no ansa mebɛfrɛ wo, enti susu to question, ɛyɛ question, ɛwɔ wɔ bi tirim, mebisa ma obi na woyi ano a ɔpɛ, because me ne no kasa a yɛnyɛ nnɛ, nti wonim questions a me maputu no a, wo nso wode aba a meputu bie, enti gyae sɛ you are being too harsh, I, I just don't want to be too harsh, this is my work, I ask question, deɛ mente aseɛ na mebisa, mabisa no ɔno ne deɛ, wo deɛ na aduru so, nti mebisa wo a na woayi m'ano. Mate. Watena hɔ, enti ebia ɔyɛ sei ne sei ne sei ne sei nti a, mehwɛ sɛ ebia anka ɔbɛsesa nti a, nti no, eh, me mabisa no saa question no a woka kyerɛ me sɛ adɛn na mammisa no no, madi nka abisa no ansa na Okay, mefrɛ sɛ wo. woka nka Ebesi a, dɛn me na deɛ woahu? me ne no te deɛ na mentumi nnyina Nyame anim nka sɛ ɔnyɛ. But na mpɛ sɛ ahoboa na ɛmaa maa me. Me ne nneɛma Exactly! na ɛnyɛ Nti nti me yɛbisa wo a ne me woayi ne ano. no deɛ Me ne no me startee ne nyɛ no nnɛ. deɛ mentumi Question mentumi biara nnyina nni hɔ a Nyame anim nka memmisaa kyerɛ no no. sɛ Obi de ɔmmra n'asɛm ba a, ɛyɛ nyɛ deɛ sɛ ɔyɛ ɔma ɔbaa ate na ɔde saa n'asɛm sɛ aba no serious matie mentumi ne nka sɛ tra. ɔnyɛ sɛ Because ɛyɛ deɛ ɔbaa ɔnyɛ wɔ a hɔ yi mɛkɔ sɛ akɔfa foforɔ bɛ wo mentumi nka no bɛrima saa. koraa ma wo sika anaa bɛrima tɔ adeɛ koraa de brɛ wɔ fie na adeɛ no w'ani nnye ho koraa no a, woda no ase sere yɛ sei ne ma no hunu sɛ adeɛ no a ɔde baeɛ no w'ani asɔ. Nti sɛ bɛrima ama wo wopɛ thousand wonim wo nso wokura adwuma ɛnyɛ hyewhyew nti wama wo 400 a oh me wura meda ase eh, wei deɛ mebɔ Nyame mpaeɛ sɛ agya wobɛnya ɔbɛ ɔbɛto wo nsam na wanya 600 no ɛde aka ho na mɛtumi de ayɛ adwuma asɔpɔte wo. Woka sei kyerɛ bɛrima a, ne tirim bɛyɛ no dɛ. Nti sɛdeɛ ɛteɛ biara no, ɔbɛyere ne ho sɛ ɔbɛpɛ deɛ aka no de bɛka ho na wo nso wode ayɛ adwuma. But sɛ wobɛka akyerɛ no sɛ yɛde sika wei ɛnyɛ lɔre fare de kɔ KJT a, ɛbu bɛrima no abam. Ne nyinaa yɛaka akyerɛ no nti wonnim. Nti yɛbisaa wo deɛ a na wayi ano, bɛrima na. Nti na w'ahoboa nsoe nti na woankɔ ankɔtu ne tiri nsa no. Ah, ɛna nsɛ sɛ mɛka no saa, but mensusu sɛ na ɔnyɛ. Sɛ yɛtena nyinaa, mentumi nka sɛ na ɔnyɛ da, nkyɛ wɔ sɛ megyaa no, na ɔyɛ. But sɛ sɛ m'ahoboa no na ɛnso na mekɔtu me tiri saa de menka no saa. Ɛyɛ asɛm. Na sesei ɛm nkwadaa no fam deɛ, ɛmi sɛ wohwɛ wɔn kama because ɔbaa yɛ yi, wɔnyaa biribi. Biara yɛ mfa sɛ bi a wonhwɛ nkora no ne adeade nti ɛhɔ no deɛ wobɔɔ ho mmɔdene dada but um, sesei no um, what's the way forward because ahokyerɛ wɔ hɔ ahokyerɛ wɔ hɔ paa wɔ Ghana nti asodie nko a ntumi nna bɛrima so sɛ bɛyɛ na efie bɛyɛ ne ka efie bɛdwoɔ nkora no bɛnya asomdwie atena hɔ no adɛn na wonduadua mu na wompɛ 600 no dabi seesei 400 no koraa wo se wofa kwan bi so saa gyee w'adeɛ nyinaa na meboa. Wo se 400 no koraa no, wo saa pɛɛ kwan bi so gyee w'adeɛ nyinaa. Ba sɛ ebi koraa sika yi nso a wode to wei yɛ nkoraa yi ebi ɛnso wɔn o, ebi nso wɔdi dwa, wɔde bi sɔ so nkakra nkakra. Adɛn na wofa nyansa kwan so san de gyee 400 no a wode maa no? Ghana ha no, yɛaka ne sɛ bɛrima nkoa na ɔyɛɛ yi. Nkwadaa no, wɔn nso mmeo. Ɔmo fi school ba na ɔno yɛ adwuma gye ne profit. Ɛne sɛ let's say sɛ every every blessed day mayi 75 na anso a, ansa wɔ ba na woyɛ business a wontua hwee wɔ fie no dɛn na wɔbɛyɛ? Sister, wɔ ba na woyɛ adwuma, wo ne nkwadaa na ɛyɛ adwuma o. Na sɛ every day biara wokɔ ka twi ne na yɛ 22 something. Sɛ sɛ me maame rent no odi sɛn, na me a mekɔ ba medi sɛn. Nti sɛ me mayi ayi 22 na ama wo no sɛ anso a for the month no, nkwadaa no ne yɛ business o. Nti dɛn na wo aso woyɛ aka ho sister? Sɛ nti na na ɔse ma no biribi na nkoa nyɛ na mfasoɔ ba so agya wɔde asɔpɔto wo nkakra nkakra yi. Ɔno ne ho na ehi nti thousand no deɛ wonka nkyɛn sɛ nnɛ ne ɔkyena meyɛ thousand no memfa thousand no ma no because woyɛ yi wogyina woka kyɛm sɛ nti ntumi nkɔ kɔ gye tia na afei na menka pɛ yi thousand yɛ sɛ deɛ menya ma no but me ankasa memfa ma no nnɛ mfa ma no ɔkyena. Mo nkwa deɛ n'anum kasa nyɛ wo ne ne tra 13 years yi n'anum kasa nyɛ anaa. Mebɔkyɛ wo se. N'anum kasa ɛnyɛ 13 years nyina because asɛ asɛm wei no a wɔkaeɛ no ahye wo dodo. Meka sɛ meka sɛ n'anum kasa ɛnyɛ ɔmmu adeɛ a na mabile Nyame for past 10 years from the the year 1 to 10 years no ɔyɛ silent kyɛ sɛ mentumi mmɔ ne charge anaasɛ ne anim ɛnka sɛ ababaawa no ɔmmu adeɛ ɔyɛ sei ɔyɛ sei from the year 1 to year 10 mentumi nka ne ho asɛm bɔne biara da. Na just three years no, ɛno no, ɛhɔ a mefrɛ mu no, sesa, ɛnyɛ asɛm, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛna ɔte hɔ no nso, ɔnyɛ ba a ɔyɛ ba kwadwofoɔ. Oh, mentumi ngyina ɛyi, Nyame anim nka sɛ ɔyɛ kwadwofoɔ, ɔbrɛ ne ho, adwuma deɛ ɔyɛ, ɛbɛ na ɔde ne bɛto biara no ɔtumi bɔ, mentumi ngyina hɔ nka sɛ bi ɔyɛ kwadwofoɔ anaasɛ biribi saa. Na sɛ n'adwene na ɛkyɛnyi a short year, a short years no, n'adwene asesa. Saa mentumi nka sɛ ebia ɔmmɔ ne ho mmɔden anaasɛ ɔyɛ kwadwofo anaasɛ daabi daabi. Nti ɛne yɛka no nti sesei no ɛm suban no a asesa no nyinaa no yɛ baako so ɛyɛ thousand yi a ɔse fa ma no so business yi so yi ɛ ne deɛ yi mu ɔmfa nhyɛm na nka ɛnyɛ kɛseɛ yi nti adɛn na nteaseɛ ɛmma fie Because one, waka, ɔno nso baayɛ yi ɛfa bi, wɔ wɔ ɔno nso mmɔ wo charge biara a ɛyɛ bad biara, wo sika no ɔkaa no pɛpɛɛpɛ sɛ day biara woma no 75 cedis, wante bi amfa amfiri so, waka no pɛpɛɛpɛ, sɛ ɔte aseɛ, nkwadaa no wohwɛ wɔn kama, ne nyinaa waka no pɛpɛɛpɛ, enti problem biara ɛnhyɛ da nni hɔ bebree sa, ka thousand yi, adɛn na thousand pɛ ɛ ɛ ɛkɔ akɔfa ɔhaw de abrɛ abusua no, Na ebi akɔka nkɔdaa yi. Ɛsɛ deɛ ɛdu no deɛ ɛyɛ separation time nti ɔno no ɔtɔn yɛn ma ɔhɔ nti ɔnkɔ nyɛ adeɛ a mentumi mpam sɛ ɔnkɔ ɔhɔ na ɔbɛtena ɛyɛ separation time nti sɛ ɔno na ɔwɔ sɛ ɔwɔ Kura obi fie ɔnyɛ dodɔ prapra so nipa korɔ ba na ɔse mu ntu a. Ɔntumi ntena ɔde bia troubles no dɔɔso ɛnti sɛ Meyɛ separation nti me na wɔ sɛ mepɛ baabi na meyɛ ayi mekɔ ne thousand sika abrɛ wɔn. Nti thousand a wɔde yɛ adwuma wo se wɔyɛ ɔbaa boafoɔ me deɛ ɔka yɛ me dɛn sɛ adwuma deɛ wɔnyɛ akwadwerɛ wɔ ho wɔyɛ adwuma ɔbaa a wode sika ma no a na ɛm wahye no no ɛ wode ama no baako wahye no mmienu wahye no mmiɛnsa wahye no ɛneɛ deɛ ɛkɔ deɛ ɔtumi ka kyerɛ yɛ sɛ bi a ne sɛ wonyɛ baa boafoɔ yɛ ma sika no wahye no but womaa ne sika biara maa ne nhyee no. Enti adɛn na momma asomdwoeɛ mma na mompɛ bi nhyɛ business yi mu na mmoa mo mmienu ankasa? Ɛno na ɛyɛ me ne wo nnɛ yi ɛkɔbaa yɛ nyinaa gyina thousand no so. Aduane noa yi nyinaa gyina thousand no so. Mensi wo nneɛma, menkaa sɛ wɔyɛ adeɛ wɔ hɔ, but thousand no na akɔ akɔfa problem yi nyinaa de aba. Adɛn na yɛn solve thousand ne problem na montra ase asomdwoeɛ mu? Na sista, ɛwɔ sɛ meka sɛ fie ayi no nyinaa ne sukuu sɛm na ɛda me so. Nti sɛ nka wɔyɛ adwuma no a, ka ɔbɛtumi asɔpɔte wo sɛ sukuu hɔ, sɛ ɔbɛtua light bill ne kakra ne ɔwɔ ɛne ade. Hello. Wo, wote deɛ meka no ase? Mekyerɛ sɛ, sɛ sika yi bɛsɔɔ ne deɛ yi so na ɔde yɛ no nkakra nkakra a, ebia light bill ɔbɛtumi atua bi de aboa wo, water ebia ɔbɛtumi atua bi de aboa wo, nkora yi pass ne ho nneɛma a woka yi, sika wɔ hɔ a ɔbɛtumi atɔ bi de asɔpɔte wo. Me nua bɛyi, ɔno ɔyɛ sɛ bi a sika no ɛyɛ o, gya no ɔsate na atum. Na na me sɛ ɛme da bi a mehwɛ fie, hwɛ school fees, hwɛ biribi a nti gya no atum. Nti sɛ bi a just thousand, I don't know the meaning of the word thousand no. Ɛna even sɛ wopɛ thousand a, me ma mo 400, ɔwɔ sɛ wɔka wɔn ano tumi na meka pɛ sɔɔ so. Meyɛ sɛ bi a thousand na menya ma no, ɔno no ankasa ogyina hɔ no, ɔrespect ayi saa. Because mede maa wo no, ɔwɔ sɛ woda m ase anaasɛ woyɛ. Wogyina hɔ wɔ anim ka kyerɛ me sɛ eh, thousand no eh, 400 ntumi mfo ka. Na ntumi mfo ka deɛ a, me 600 no wode ka ho bɛyɛ dɛ. Nti me deɛ intention ɛnyɛ sɛ deɛ nyɛ na menyɛ mfa ma no. Ɛnyɛ sɛ bi a me na mebɔ ohia donno Kumasi kenkenkenkenken sɛ menyɛ thousand mfa ma no. A ɔde gu m'anim asɛm no metua thousand ma no nnɛ ntua ma no kyena. Nyɛ sɛ na modɔ afiri mo ho. Megu na mede me ho nyinaa wuram. Nti sɛ wogyina hɔ na woyi saa word no ma bɛrima a ɔne no te a, na kyerɛ sɛ I don't know the news. Nti me thousand no deɛ past years no me meatua na sɛ bia mentua ma no. Haa. Na kyerɛ sɛ wɔ hɔ, but ɛyi wɔ hye sɛ ɔde bɛma no. Ɛɛ na sɛ sɛbisɛbi o, yɛtumi bɔ bosea. Adwuma a yɛyɛ no, me yɔnkofo no, mɛtumi aka sɛ mewɔ emergency, ɛnde obi wei maa me 300, 300, 300, na sɛ ɔsesa ma mɛtumi de ama no. But deɛ ɔno deɛ wei osi yɛ no deɛ ɛnyɛ ɛyi sɛ yɛn ntɛsɛn sɛ bi ntua sika no ma no, ɛyɛ me ara mentua nso. Na nti sesei wopɛ sɛ bi anka ɔpa wo kyɛw anaa apɛ kyɛw pɛ bi? Oh, me deɛ me menyɛ me bɔne. Obi a me metumi hwɛ wo tɔ pad ma wo mma, tua school Ɛnyɛ wo fees, asɛm kɔtɔ o, sɛ books, asɛm no a ah, meyɛ wɔkaeɛ no, biribiara ma wo. mahunu Ba sɛ wo nsa anyɛ wo adwuma, dɛ, enti wo no sɛ nsa ebia adwuma, ɔpa kyɛ wo wo a, nsa adwuma wo nti bo because of bɛtɔ nsa yam adwuma nti anaa? mfa menyɛ hwee. Ase na mɛpa wo kyɛ, me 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 kyɛfa biara de ma no. Ɛnyɛ wo na wopa kyɛw, deɛn na wayɛ na ɔno n'asɛm no a wɔka kyerɛɛ wo fa sika no ho no a anyɛ wo dɛ no ɛna meka sɛ nti sɛ ɔpa ho kyɛ wo a ɛɛ biribiara bɛkɔ akɔtɔ din anaa? Oh, ɛndeɛ ɔgye tom sɛ 400 bɛ kɔ yeah well thousand ɛnyɛ sika biara ɛnyɛ sika biara ɔkɔ kɛgye tia deɛ a bosia kɔ amɛpɛ de ama no. Okay. Um, Beatrice, wote deɛ wo kuru ka no? Wɔse sɛ wotumi asɛm no a wokaeɛ no ɛha no ɛna wo nso nim sɛ da bi a wo ne no bɛkasa bia saa asɛm no wɔ wɔbɔ so anaa meboa sɛ bi a wokaa sɛ 400 ɛntumi mma kɛgye tia no da bi a yɛ a ɔmmɔ so. Pacho ɛ wɔde sɛ ɔde sika no ma me kɔ de ɛkyɛ bebree koraa mpo ansa na. Mebisa me meka sɛ question no nyɛ mmuaeɛ a wode ae ma me. wɔka. Mebisa sɛ ɔmmɔ so Aa anaa? ɔbɔ so. Enti ɔbɔ so no a woahunu sɛ ɛha no no woatumi abue w'ano aka sɛ oh asɛm yi a mekae mennim sɛ ɛbɛha wo wei deɛ mepakyɛ wo mahunu sɛ aha wo enti fa kyɛ me manka no yie. Woaka bi da? Mepakyɛw me menkaa bi da na mepakyɛw mewɔ nkyerɛmu kakra. Mepakyɛw, ɔmaa me na ɔsan gyeeɛ no, me deɛ, anka ɛnha me, na mmom me nso mepa akyerɛ sɛ, mma wɔnkɔnnya nkwadaa no nka sɛ me mefa me sika ma no, ɛyɛ a mede ayi wɔde sɛ ɔde ama me, me nso mede me sika yɛ adwuma na me nso mede atɔ aduane adi. Enti yere ayi ɔde sɛ yere ho a yere ne ho ka sɛ ɛna 10 minutes 10 minutes no, me sika mede yɛ no dwe ayi wɔde sɛ adwuma no koraa mpo no ɛso. Nti saa time deɛ no wamfa amma me anka menni problem na mmom hwɛ Na na wonni problem wanka biara sɛ. ɛneɛ ɛmfa ho asɛm nkɔ bɛ na montena asomdwoeɛ mu Mpacho ɛ o me nso mɛba sɛ me akyerɛ. no mepɛ biribi afiri me kunu hɔ na sɛ wamfa amma me na sɛ Nyame adom mafɔn so na manya a sɛ bɛrima koraa no n'ani bɛwu ɔbɛhunu sɛ ei me yere manya ama no o nanso ɔno ara koraa anya bi ɛ ɛ ɛyɛ ne business. Mepacho o ɔbɛma ma wisu me me sika no ama no ahye ɛno nti na nka mepɛ sɛ na nka mepɛ mu yɛ tena ɛna ɔno nso ayɛ ne ho sɛ ɔyi wɔde ma me because of nkwadaa yi sɛ adwuma yi ni hɔ a mentumi nka sɛ nkwadaa yi wɔn wɔn ntena ase na kɔm ne wɔn ɛna wɔn nso wɔn firi sukuu ba a me ana mekye wɔn wɔ wɔn operation yayaaya nti sɛ wɔn soɔ nneɛma no bi ma ma anaasɛ obi ba na wɔn yi ma na ɛnyɛ bɔne nti ɔno nso ɔpa akyerɛ sɛ me ne wɔn yɛ adwuma nti wɔ sɛ me sɛ mehwɛ wɔn me nso wɔn firi sukuu ba a mema wɔn aduane di ɛma me de bi ka ho yɛ aduane me ne baako koraa na ɛna ɛba kurom. Me ne no ba a, wɔde sɛ anda nika o, mpaboa metumi tɔ ma no. Me ba, Nti ɛyi no. ɛɛm me ba, wotɔ anda nika ma hwan, wo kunu? Ah, aha, me ma no. Me ba, Ɛyi ɛm bɛkɔe ɛm bi wo fa no no wanya mfie sɛn? Um, I'm almost 25 or so. Ɔboa na wowɔ mfie sɛn? Ɔboa me bra koraa medi n'akyi koraa seesei. Ah, na wowɔ mfie sɛn? Ah, me afei na mawie school a manya bɛyɛ 3 years 4 years mewie school 209 209 mewie ne 19 years 2 years. Ti no wanya bɛyɛ 22 years. Uh -huh. Me bra n'akyiri ma mmienu ne me na ne wei ne firi. 22 years na w'ani afi na w'ani afi kakra. Ah, me de na ɛwɔ samanfoɔ nkyɛn na metete. Nti sɛ wofom bɛrima a wompa kyɛw. Mepakyɛw mepakyɛw na te ɛyi wɔde sɛ nea ɛteɛ ne sɛ ɔno ɔyɛ n'adwene sɛ 4 million na ɔde rema me ama na me ne no ada ɛna four Na wɔde ma wo a wopɛ sika na wama obi Mepakyɛw akyɛw wo ne ɔno wo da anaa ayɛ dɛn? Mepakyɛw sɛ bi a wasi waste me time a saa mmerɛ yi no mesɛ mmerɛ a me ɛyi wɔ ɛ wɔde sɛ mehodwoeɛ no meyare koraa wɔmfii me o mese ɛyi wɔde sɛ meyare chicken bones bi wɔamfii me ɔse sɛ wankɔpɛ sika amma a me ɛno menhwɛ nkwadaa ɛyi wɔde sɛn Wɔhwɛ me koraa mpo a, mɛgye sika no afiri ne hɔ. Na saa berɛ no, na wo ne no da? Saa berɛ no a wonyaa chicken pox no anaasɛ ɔyareeɛ a wo so wɔrehwɛ woɔ no, na wo ne no da? Aha, saa mmerɛ no, na me ne no nna deɛ, Na wo ne but no nna, wo, ne, wo, sɛ, wo sɛ na me he? nso sika a Wo ne me no nna, nka mu bɛsi ma dɛn me. na wonya chicken pox? Ɔse sei sɛ, mote o, but mote sɛ deɛ obi a, wo, wo, sɛ obi ne ne nua o, sɛ mo mmienu obi aba abɛhan dan na mote mu o, enti wo no, wo, womma no sex, wonnoa aduane ma no, wonsi ne nneɛma ma no, na wonya chicken pox a ɔmmra wo ho. Sister yɛ anim ne akyi no obiara ni bi ɔno ɔkɔ ne kurom kɔ ɔno ɔnim sɛ ɔni bi. Mmɔdemmɔ nti ɛberɛ a wahunu no sei no, wo nso w'adwuma no ɔse sei no woyɛ a na wo nso wofa ho adwene na wo nso woyɛ wo biribi. But ɛno nso wonim me sika akɔdi ne hɔ bɛbili Bɛrima nti no wei no sika. manyere me ho amena amfa saa 10 million no anwura mu a ɛnyɛ sɛ bi a wɔde sɛ ɛna asɛm koraa na mepɛ saa 10 million no na mmom wɔmfa nwura mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ɔno ɔni bi na meyi ma nkwadaa no a, ɔno akora tumi bɛyi ayi wɔde sɛ gɛɛlɛ ne paste, ɔmfa sika ma me a, awura menya nya sika, menya na mede bɛma wo, wogye me a mɛbo wo. Ɛna me sɛ ɛnna me nso phone no mema anwe su, ɛno nti na ɛkɔbaa sɛ ɔde boo me no. Ei! Ɛ ɛ ɛ yɛka sɛ bɛ bɛkoe, wɔse yɛ a wogyegye ne sika, woabobɔ ne bosea bebree. Ɛyɛ saa 400 Ghana cedis no a wode maa no afa nyansakwan so gyeeɛ no, anaasɛ saa sika no a wogyegye firii ne hɔ no yɛ sika foforɔ koraa? Sisei sika no 400 no deɛ mfɛ sɛ ɔtɔn adeɛ na mede tee me ka but sɛ bi a eh, yɛwɔ adwuma mu o yɛwɔ eh, ɛfɛ no sɛ afidie ase yɛyɛ adwuma adwuma a yɛyɛ no sika no bi wɔ hɔ a three days na ɛmmaa ɛnti sɛ bi ɔno atua nkwadaa no ɛyɛ salary no sɛ meka sɛ 75 no otua bi wɔ hɔ a bɛyɛ week nyame anim na ɛmmaa bi wɔ hɔ a 2 weeks na ɛmmaa na akɔbɔ bɛyɛ 1005 na mɛbɛtua ama no me me hu sika biara Magye afiri ne hɔ. Oh, nti sɛ wo ɔno koraa no sɛ wo w'akatua no mae na ɔno de ne sika no yɛ a, ɛ, wo sese no waka abom na afei woasan atua n'adeɛ ama no? Yes, bisa no, ɛtumi di mu 1,005. Nti sɛ 1,005 baako bi ba a, ɛna matua maka 1,008. Ɛno ho ntɔkwa na ɛstate ɛnna no. Okay, ɛ, deɛ bɛrima yi ka yɛ nokorɛ sɛ ɔsese no aka abom na ɔde w'adeɛ ama wo? Mepatwo ɔse ɔno no sɛ me sika Ɛyɛ ne nokorɛ n'adeɛ sɛ ɔma me sika ɔkeka ntɔ bom aduane na nni ɔde ama wo? enti mpatwo me nso me Woyi sika me no no aa ano wie a na mepatwo wode aane explanation no asɔ so ama me. mepatwo aane na mmom aane o mepatwo Aha. aane na mmom ɔno nso n'adwene sɛ ɔma me sika ntɔ aduane nni me nso me ayi wɔde sɛ bidie na mefiri a me nso mede tua ka metumi ba kurom sika na mede ba kurom Enti enti no ɔde maa no wagye ah wobɛgye because ɛyɛ wo wo sika na ade ma nkwadaa no aha ɛna ɛnyɛ ɔno na ɛde sika no maa woyɛ adwuma aha enti sɛ wonni bi na sɛ wode wo sika no ama nkwadaa no na sɛ yɛtua ba de a wobɛgye. Mepakyɛw ebi wɔ hɔ nso a na akɔka mu akyɛ na Ba wɔfa sɛ ma me otua ae aa megye aa ɛka mu megye kyɛ koraa sɛ otua aa wɔtua. Enti ɛɛ sɛ wɔtua deɛ a ɛneɛ na sika bɛɛ bie mu bo sɛ Na wose kyew wɔ wɔgyeɛ no. Mepakyɛw saa ayi fish wura adwuma mu kɔ ɛɛ ɔgye 5 million wamfa ama me mepakyɛw bank sika me kɔkɔ wo yɛ 20 million kɔkɔ yie 1 million kɔnfa ma me ɔso yɛ nko a ayi wɔde sɛ nyɛ ɔno nko a na ɛwɔ akora no. Nti ne Ɛnna nyinaa ɛyɛ ahye nokorɛ. ahye. Ma ma me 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 ɛɛ ɔbaa bi obi asɛnde me message bi na nka menyaeɛ a nka mekae ɔse ɔse oh no ɛyi ɛyi bɛkwae ɛ bɛkoe sorry gyina so ma me wɔse hmm the man try wɔse wo kura try paa wɔse I use my children's money sika na bɛrima no de ma no no to increase my business so the woman should pray hard for the man to take care of the family oh no the woman don't know how to pa a man ɔso wonim mmarima akorɔkorɔ ah Oh, ɛne menim me ne no yɛ adwen menim paa but wonim mmarima but akorɔkorɔ menim paa ɛnna but wobɛsi dɛ nya adeɛ firi bɛrima hɔ mepatwɔ menim paa na me ankasa na yɛ a meyɛ na mebrɛ me ho bisa ne sɛ. Ɛne ɛfa bɛrima yi. Me ara na me fɔ so yɛ paa wo paa. Na wo fɔ so yɛ paa wo paa na ɛyɛ yɛ ebi ni o. Me me kunu ne ɔyɛ adwuma o but me nti ɛnyɛ me kunu na ɛpɛ adwuma yɛ a me yɛ ma me. Ɛnyɛ ɔno na ɛma me sika kɔɔ sukuu but me yɛ adwuma no gye sika a na me nso me de sɔpɔte. Ɛyɛ bisa no sɛ wɔtɔɔ ebi a me ba tobo sometimes we have to educate you people. Bisa me sɛ me kunu tɔ ntoma de ma me ɛnya sɛ the fact sɛ ɔntɔ ntoma maa me nti me nso bɛka kyerɛ sɛ me fira ntoma. Sister te deɛ yɛka no ase me nso bɛka no saa meyɛ business bi ɛyɛ wo nsom wo nsom. Wɔyɛ fie adwuma, wɔyɛ fie deɛ. Mepakyɛw, me nso me sika no ne sɛ, sɛ ma na me nso wɔde sɛ mebɛtɔ nsuo a memfa mmoa ne sɛ, seesia no aka sɛ Papa Kwame akora yare dendenden ma me sika nko mfa no nkɔ hospital sɛ de wɔde bi nti me sika na ɛda hɔ no mmom no ɛno na ɛyɛ first yɛtotɔtɔ nneɛma wɔ abɔnten nyinaa mese wɔ yi wɔn wonim sɛ yɛn yɛn bi nti me me sika no Ma memfa nto hɔ, na yɛ a obi yare a anaasɛ biribi kreseka ba a mede akɔ. Enti na akora bi yare a, me ara na mede sika no kɔ ansa. Sɛ ɛka ɔno nko a, anka ɔbɛka sɛ ɔnni bi, nka akora no bɛwu. Enti, enti Me deɛ Bakri, nso deɛ no. woreka yi yɛ nokorɛ sɛ wo ba yare koraa no a, wonnyi sika mfa no nkɔ hospital anaa Akyire yi, wontɔ aduro ma no? akyire yi, ansa. Ɔbisa no, ɔnka sɛ ɔnka nokorɛ wɔ Nyame anim, sɛ dua so na ɔbɛbɔ ɔma nso so. Bi wɔ hɔ a, emergency no kɛsɛ yɛ adwuma yɛ nso bi a ɛba, sika no deɛ adwuma yɛ deɛ ɛbɛba, but bi wɔ hɔ deɛ w'anim da so no na ɛmma, ebi sɛ ebia emergency, na sɛ ebia bi wɔ hɔ ɔmo yɛ tu, na ɔmo ayare emergency nti yɛntumi nka sɛ bia nkwadaa no wu na wo de wo sika bia 200 wode kɔ me nso menyɛ adwuma na sesa makyerɛ because wo se me mmɔ odwetire nti mempɛ sɛ mema kɔ account nti bi wɔ hɔ a ɔbɛyare na mewɔ sika na mede ama no sɛ fa ɔmo kɔ because ɔmo yare na yɛ kɛse a mentumi bi wɔ hɔ a ne sika wɔ sɛ wode ɔmo kɔ sika sa wo ho Wo de ɔmo kɔ na sɛ ɛlɛ ma wo a ɛno nso sɛ ɔmo ma yɛ no ayi. Medase, enti mepatwo wo saa sika yi a wɔka yi woka sɛ nkwadaa no yare na emergency wode wɔn kɔ ne adeɛ no saa sika no yɛtua ne ka a wɔsan de ma wo? Mepatwo o, yɛtua ne ka a wɔsan de ma me, ɛno mmom na me nso mesan de to hɔ sɛ ebia wonni bi a wonni bi ne emergency biribi a na me nso mede aboa. Yɛnni ne nyinaa, na ɛbaa no yɛkɔbɔ bosea a yɛannya bi a, na akora no bɛwu. Nti deɛ ɔde bɛma me no, ɛyɛ wɔde sɛ na mesan de ato hɔ. Ae, wɔtua. Ɛnyɛ sɛ nkwadaa no yare a wɔmfiri wɔn ho, but wɔwɔ bi di a wɔde ma wo de kɔ. But ada a yɛnnya ntua ne ka no deɛ, wo wode kɔ a, yɛtua ne ka na wɔde saa sika no ama wo. Indirectly, ɔno ara na ɛyɛ fie biribiara. Indirectly, ɔno ara na ɛyɛ fie biribiara. Mampatwo, deɛ ɛha me ne sɛ, ɔwɔ sɛ ɔma me sika nyɛ adwuma no a ɛno nti no sei no. Nti me nso mpa kyerɛ sɛ, Wɔhwɛ nkwadaa no, me ne no nni problem. Na mmom, me nso a ɔne me atena 13 years no, na ɛnni hɔ sɛ ɔmpɛ me bio ma ɔmma me sika nyɛ adwuma, menni problem. Ɔno na ɛsɛ ɔmpɛ wo anaa wo na asɛ ɔmpɛ no? Oh, sɛ sika no ara ntia. Enti me nso mepɛ akyerɛ sɛ, me, me sika wei na mede yɛ adwuma no, me nso mepɛ sɛ maa wɔ me, ne, ɔyi, wɔ, ɛyi, wɔ, wɔde sɛ ne ho mmɛdi wɔ me sika mu na me nso memfa m'adeɛ nyɛ adwuma na mentena asomdwoeɛ mu. Ana Na sɛ menya ɔno ahotɔ. ne deɛ ne ho mmɛdi wo sika mu because sika no ɔgye koraa ɔde w'adeɛ ma. Wɔfiri, nso ɛno ara na me nso mede yɛ adwuma, ɔfiri. Wɔmfa wo sika mmɛdi me hɔ ma memfa ntɔ aduane na me me deɛ deɛ me deɛ mɛdi wɔ hɔ. Enti ɛno nso na mekɔkaa wɔ sɛ ɔbɛbo me. Na Ofiri nso na ɔbɛku me. ɔnya fa ma yɛ a na w'adwuma no rekɔ fam. Ae, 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 na ɛkɔ Wɔ nneɛma fam. sa a wonya bi nkɔfa. Ae, nneɛma metɔn bebree. Enti sɛ wei sa na wɔnnya sika nkɔtɔ a, ɛyɛ ɔhaw paa. Na egu, me nso mennya de mebɛtɔ aduane adi. Okay, wo kunu se thousand no, ɛm, ɛnyɛ adeɛ a ɛha adwene, ɔbɛtumi de ama wo. Na mmom asɛm no a wokaeɛ no na ɛhyee no. Ɛdeɛn na woka kyerɛɛ no? Mepakyɛw o, seesei a no deɛ akɔdu no, sɛ ɔde bɛma me na sɛ nkwadaa no biribi ɛna ɔno nso yɛ n'adwene sɛ menya Mebisa question. wɔn a na ɛsɛ abɛhwɛ fie ɛna thousand no adwuma no sɛ meka sɛ no nso na mɛsɛ ayi ama nkwadaa no ɔno ɔgyae deɛ a ɛmmoa enti sɛ ɔso ɔde bɛma me a me ne nni problem so ɔno mbɛda agye so ɔkɔ ɔyi wɔde sɛ yɛkɔbɔ me ho ban me ho ɛyi Me ho ɔmmerɛ. Mese wo Ɛna kunu saa se mmerɛ no. asɛm no a woka kyerɛ no no, ɛhaa no, ɛno nti na wampɛ sɛ ɔde saa sika no koraa no bɛma wo bie mu no, ɛdeɛ asɛm na woreka akyerɛ no? Ah, mepatwo o, me nso me deɛ me nso mɛtumi abusa ne sɛ mepatwo o nti ɔde ma me a, ɔde ma me sɛ mede hyɛ mu anaasɛ ɔne me bɛtena. Nka me nso mebisa no ansa na mapa akyɛw. Bɛmɛ na ɔbisa question ɔde ma wo sɛ wode hyɛ mu anaa ɔne wo bɛtena ne sɛn? Wɔde sika no ma wo sɛ wode hyɛ deɛ mu adwuma no mu. Enti wɔde ma wo hyɛ adwuma no mu a wo ne no ntena bio. Nea wobisa me no woka no mate Ɔno ase. wɔnkyerɛ ne 2 years no ɔde ma me sɛ kwan bɛn so. Sɛ wo so wohia thousand a se ɛha adwene asɛm a woka ne ɛha ne nti ɔde. Baasi bi a wɔsi mintumi ne ne ntena biem. Wontumi ne ne ntena biem okay wo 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 wontumi ne ne ntena biem. Enti a wobisa no sɛ thousand no ɔde rema wo na wosan ne no abɛtena ne nna da anaa ɔde rema wo ama woayɛ w'adwuma no nka wɔ biara saa da no baabi wɔ abere a monyɛ sex saa na apɛ no nka ɔde thousand no ma wo a still wo ne ne nna Ah, mpatsɔ ayi. Wɔde sɛ wɔde thousand no ma wo nnɛ yi koraa wo ne ne nna. Okay, me ne no bɛda kyɛ sɛ ɔyɛ me ho adeɛ ansa because of osisi me me ne no wɔ fie ayi ɔyɛ ɔbaa yɛ wɔ ho adeɛ. Menni sika bi a mede yɛ ɔho adeɛ. Wo ne ne nna no nti na ebia wɔka saa asɛm no kyerɛ wo. Wɔbɛtumi ayɛ me dɛn? Adɛn, wɔn na ɛbɛhyehyɛ hyehyɛ mmara ama me anaa? Ɛno wɔkeka keka nsɛmhunu, nti wei koraa me megye sɛ ɛpɛ so ma Bɛkoe, ɛde ɔhaw ɛna da me so. ɛna no nso yɛ problem kakra ma wo mɛboa. Oh, ɛnyɛ problem as such because ɔno na ɔde ne ho, ɔno na ɔde ne ho na ɔse ɔyɛ de m'adwene ni so me lose ɛyi love interest nti ɔno the past 3 years ni na mebisa no sɛ meka ne kyɛw koraa sɛ ɛbɛsɛ nsie koraa da ɔno na ɔde ne ho na ɔsɛ ɔnyɛ nti me hɔ no koraa de menni problem biara wɔ hɔ. Ɛyi ɛyi bi meka sɛ mete wase wɔ kwan bi so paa meyɛ ɔbaa mente wase anaa biribi foforɔ bi wɔ hɔ. Mepakyɛw biribiara nni hɔ na nea ɛteɛ ne sɛ me ne no atena no a ɔrebu me kwasea no ɛna Sɛ mempene. sɛ asɛ ɛna kwasea Ah, bi na wɔn ne wɔpa deɛ. akyerɛ sɛ wɔhwɛ nkoraa no deɛ wɔntumi nsa bɛma me sika na me nso no me nso me sika yi me saa de bɛhwɛ nkoraa mmiɛ di a na biribi emergency ba a ɛhɔ yɛ ne obi a ɛkɔbɔ ne bɛsia na akɔkora no ɔso ɔni bi abɛn den Sister, enti me nti adwuma a yɛyɛ no sometimes Ɛm sɛ wonya bɛɛma koraa a ɔno bɛyi sika anaasɛ ada a wonni bie no woyi na sɛ yɛtua ne ka a ɔde ma wo a problem bɛn na ɛwɔ hɔ? Sometimes yɛ adwuma a yɛyɛ nyinaa ɛyɛ yɛn ka yɛn ankasa yɛ sɛ wote fie a biribiara bɛgu bɛɛma no so woyɛ wo ntaade wo brazier wo pa meba wo ɔntɔ pa tie biribiara deɛ ɔntɔ. meka no menka sɛ ɔna ɛtɔ wo panties ne nyinaa bɛgu bɛɛma no so but Kristo yɛ w'adom ama ɛnnɛ wotumi yɛ biribi nkakrankakra nya biribi to hɔ a, wotumi de hwɛ wo ho. Wɔhwɛ nkwadaa no de ma wo kamakama. Wɔyɛ biribiara de ma wo apart from ebia gye sika kɔyɛ oti anaasɛ kɔtɔ wei. Na wo nso wo business a woyɛ, wode kakra to hɔ a, wo nso wode bi asiesie wo ho nkakrankakra. Mepakyɛw o, asɛ nea ɛteɛ ne sɛ. Wei no a manya no kakra no, mesan gogogogo me ho a wɔsan bɛma no ahye. Sɛ mesan mede me ho ma no se seesei apa twerɛeɛ a mɛ twerɛ ɛyi wɔde sɛ megye wei twerɛ twerɛeɛ a metua wobɛhu a na akɔyɛ sika kɛseɛ bɛyɛ 20 million ɛno wontua wontua wokɔka ɔsɛ nyɛ ɔno nkɔ ne diiɛ wontua. Enti sɛ bɛrima no wo sika a wagye a wantua yɛ sɛn? Mepakyɛw bank sika mede wɔ 20 million ase ɔno ɔnim. Bɛkoe ne korɛ. Meba ma me nua no. Bɛkoe nokorɛ. Hello Bɛkoe. Hello. Hello. Pɔtɔ mi tie obi ni ɔba. Wɔse wɔde sika bi na ɔno ara ne personal sika 20 2000 yɛ ɔde kɔto bank yɛ ɛno no wogye kora wamfa ama no. Ɔse ne na gye. Because last man na ɔwɔ hɔ no ɛkɛyɛ operation case. Nsa aka ma meyɛ wɔ pressure case no saa time na ne maame awu nti abusuani biara mɛtena ne nkyɛn nti me ara me sɔfo bisa no sɛ yɛkɔyɛ obi operation na yɛbɛtena ho ama ɛdi one year sika sɛn na yɛkɔ so ɔɔ me ne 20 million na bɛgye wɔ ɔbɔ mkɔ adu no yɛkɔ wo na yɛ operation 3 days biara mede ne kɔ nipa baako mede ne kɔ ba a obiara ni hɔ na ma ma bɛsi nkrama ɛyi no nneɛma no yɛ akwadaa no da so no ma akɔ nsuo abɛyɛ aduane ama no nti na mentumi nkɔ adwuma nti mehu sika no saa na ɔno bɛdi mu 2000 2000 na ɔbɛdi mu no yɛn nyinaa me me deɛ no more than 2000 no nti ɛhɔ no de bi ɔsɔrɔ ɔka nam sɛ akwadaa no yɛwɔ ɔmo no nyɛ me nko ara me dea na during that procession no sɛ abusuafoɔ bɛtena ne nkyɛn a anka me mekɔ adwuma so many one month na mebɛhwɛɛ no operational ayi no me ne hwɛ no nka mekɔ adwuma anka me mɛyɛ obiara mɛtena ne nkyɛn because of wɔn maame awu nti ɛna abusua no nkyɛn nyinaa wɔ maame no hɔ nti obiara nti me ara onipa koro yi ara na mekɔ adwuma na mabɛkɔ nsuo mabɛsi nneɛma aduane ɔno ɔte hɔ no na wo 2000 ɛkɔ wura mu a sika a ɛkɔ so akwadaa no ho no wodi no operation case na yɛsan a ɔno no 2000 ɛbɛdi no baabi ɔka 2000 na ɛyɛ nokorɛ ɛbɛdi mu na ɛda ban ne ɔyɛ kɔ ne yɛka yie de sɔpɔto yɛde yɛde sɔpɔto ɛne deɛ ɔka no saa yɛ right 2000 no bɛdi mu. Medase. Meba o, meba o, ɛm, deɛ bɛrima yi kan, woyɛ no obi ama, nti ɔno ara na na ɛte wo kɔ ba no aduane kɔ nsuo si ɛm, nneɛma. Mepakyɛ o, Meyi question. mepakyɛ o, yɛawoɔ nyinaa no, ɛyɛ a me maame bɔ ɔno nso maame bɛhyia. Enti saa ma awoɔ wei na me maame bɛwuiɛ. Nti na Ɛna bɔɔ sɛ mekyerɛ sɛ. ɔfrɛ ɔno ne ma ne ba. Ɛhɔ no deɛ wanka deɛ Ɛna mekyerɛ. wama no ama. Enti wama a. Ɛna me menda ɛyi wɔde sɛn me wu kua da nti me Wɔn menda ara na no. ɛkɔ nsuo. Ama mpatwɔ ma menkyerɛ mu kakra. Wewia no akyerɛ mu. Mepatwɔ Mesi me mebisa ae akɔsa ae wodi ɔno ma ɔde no kɔ wie a nsuo. ɛno aduane. Yɛ fie nsuo ni hɔ ae. Ɛ esi nneɛma. Ae ɛndeɛ Okay nokorɛ. nti ɛyɛ nokorɛ no afei ne deɛ aka atoa so. Ma mpatwɔ mese mmerɛ a yɛwo yɛn mma mienu nya me maame ba ma ɔno nso maame ba nti ketewa yi ɛbɛka bosome a mama wo na me maame wuiɛ nti me wuwu kuada na me meda na me sister na me nua baa nso yɛ baako pɛ me sister ɔno ɛna me bra ɔmo a ɔmo aka me bra mbɛ fɔ five ɔmo na na ɛtototototo ayie na ayɛ me me wu kua da ne me me da na ɔmo yɛ ayie no nti obi antimi ma nti na nka wɔ sɛ ɔfrɛ maame ma ne ba ɔnti wɔn frɛ no a wɔn na ɛbɛda wɔ soɔ because of me nso me nso me wɔ mu. Nti ogyae adwuma tena fie. Aha nti me sika na ɛkɔdi Baa yɛ. bosome sɛn? Bɛyɛ bosome baako. Nti na nka nyɛ me sika no a ɛna bɛɛma wo se wo ne ɔbaa ɛɛda ɛne na wo na wo yaba nti nka bɛyɛ dɛn. Nti nka ɔbɛ ɛno nti ɛna ɔbaa a wo ne bɛɛma teɛ na wɔbɔ ne ho mmɔden kakra yɛ biribi ase ma woɔ no wo nso wo nkɔdi mu kakra nyɛ hwee. Mepakyɛw ɛno Wompɛ nti. sɛ obi biara bɛhyɛ biribiara mu. Mepakyɛw o ɛno Na nti na me nso medwene ho ɛbɛsi huu dɛn na sɛ. relationship no ayɛ yie? Sibi ɛ Woatua electricity ɛno. bill da? Mepakyɛw ɛno deɛ ɛyi wɔde sɛ bɛ bɛɛ ni sɛ one mi ɛyi wɔde sɛ bosome na aba one mi ne. Na bɛrima no atua nti wontua bi da. Aha ɔno na ɛtwe yɛ me na ɛyi ɛyi wɔde sɛ na mede tɔ nsuo ɔse sɛ mentua deɛ mengyae nti me nso magyae na me nneɛma a metɔn nso no ɛnwi su ɛnwi su light nti magyae wɔ so ɔbɛtwa mu pa ɔntwa mu ɛ ɔde sɛ plug na ɛyɛyɛ na mma obi bɛyɛ ne ɛnde mmea metua ka. Ɔbaa warefoɔ asɛdeɛ ne sɛn? Mepakyɛw ɔbaa warefoɔ no wei ne nyɛ awaleɛ saa. Ɛne egyae. Nti mepakyɛw. Ɛne etwa so. Deɛ ɛteɛ ne sɛ. Ɛne egyae. Ah mo mpakyɛw me koraa de nka me ni problem o na nea ɛteɛ ne sɛ. Pɛ sika bi mɛhyɛ mu. Wo nso ɔso ntɔ aduane ma me di. Ne nna yi wosi dɛ si de sika bɛhyɛ mu. Wo ne ne nna yi wosi dɛ atɔ aduane ma wo die. Wɔ ɔma wɔ aduane di na wɔyɛ tɔkom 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 na ate hɔ. Wɔ ba ho aseme ne wo nna 3 years adɛn. Nti na me nso me sɛ mɛbɔ me ho mmɔden. Na menni bɛrima a na mahu sɛ meyɛ m'adwuma. Enti ma aha nti me so deɛ ɛha me a ma meba ha ne aha deɛ ɛha me a ma meba ha ne sɛ ma wɔn ma wɔmfa ne haw nso nsan mmɛto me deɛ mu. Ma wɔmmɛfiri me nneɛma nka sɛ ayɛ a matua ama wo. Mma wɔnka sɛ ɛnɛ deɛ ntua me ka na menyi mma nkwadaa no. Ɛno na me nso mente me Na yɛ mente ɛyɛ aseɛ. mo mma anaa yɛ ne mma? Oh Ɔno nko ara mepatwo mma. o, me saa mmerɛ no na me mfeɛ mienu na yɛbɛbɔ bra nti no Yɛwoe, nti saa mmerɛ no m'ani ate a ɛwɔ sɛ bɛkɔ me me anye hɔn nkɔ no ɔmo ɛwɔ de sɛ ɔmo nyinyini ɛsɛ de yɛn maame yɛɛ yɛn no ɛsɛ de yɛn maame yɛɛ yɛn na ɛnɛ yi no ɛsɛ de yɛn maame yɛɛ yɛn na Mate, mate. ɛnɛ no baabi a ɛbɛtena kora Nti ɛm ɛsɛ sɛ bɛkɔe deɛ nti wɔbaa no yɛn ɔ. nyere na yɛmfa fapem bi ma nkwadaa no ɛno nso deɛ daabi. Na sɛ sɛ biribi agu ne so na ɛbɛsi da ayɛ aane. Ɔwɔ nti na mese ɔma me nwura mu na ɔde ma me wura mu Ne koraa sese mpo koraa a. wosu sɛ ɔde ma wura mu koraa no a sɛ Mepatwo wɔma wo thousand no koraa no a wo ne wɔabu ne mma m'ani biribiara seesia nni hɔ. no deɛ first no deɛ me ara na mekae but wɔabu me seesia no deɛ mentumi nsan anaa me ho ma no nti sɛ ɔbɛfa bi ɔmfa bi na mmom hwɛ no wamma me ayi wɔde sɛ me me sika no bi Okay. ankɔdi ne hɔ seesia a wɔrekɔ yi 10 pesos koraa wɔmfa bi anto obi bi deɛ sika na mede kɔ akɔma no mayi ma nkora no kɔ sukuu. Okay, bɛma sɛ wote yɛ ɔse wobɛfa ba ɛfa ne ho wontumi ne wo ntra biom na ayi Eh, bɔ mbosea, mebeyi eh, ho ahwan, mebeyi ho ahwan yɛ a matua no deɛ, wɔse gyae ma no, ɛno deɛ wɔmpɛ. Hello sister. Metie wo. Ah, ka kyerɛ no sɛ, sɛ nkwadaa no yare na menni sika a wɔmmɔ mu nwu. Ɔno deɛ ɔngya wɔn nwu. Nkwadaa no, ɛyɛ me nko ara me deɛ nti ɔno deɛ sɛ that time no menni sika a mede ma no, na sika no da hɔ na wɔn nwu. Ɛyɛ kɔlɛ. Kɔm de wɔn na sɛ me sika maa wɔn nwu, ɛmfa me ho. 10 million ni na wɔka ho asɛm sɛ 400 Ghana yi a wɔde maa wɔ no ɛ asɛm a woka yɛ anyɛ dɛ pakyɛw na biribi ankɔtɔ no wɔmfa sika ne ma wo ne fa hyɛm na montena wo so wɔde sika kura ma wo a wontumi ne ne nna bi sɛ sɛ yɛnyɛ dɛn wobie w'ano akasa yi bi a bɛkɔe asɛm a meka yɛ no kei manka ne yie maakoma ntɔ yɛm sɛ sika ne ma me na mɛtumi aka no nso sibi a ɔno no sibi a wasi Ɛwɔ de so sɛsi a nti ɔno nti me bra koraa ne menyɛ firi. Na sɛ wo bra mo de ahyɛ aseɛ no wo kae no wantie ɛna bra problem no baayɛ no nso ɔkɔbɔɔ wo bra ma amaneɛ ɛna wo bra mo baa w'anim no mo keka ebi mo kyerɛ wɔn mo na wɔn nso de abufuo brɛɛ. Mo mepatwɔ me ne odi m'akyi nko ara sa. Na yɛ ɔne nyɛ ɛnyɛ wo nua. Wɔn nko ara na baayɛ. Mepatwɔ mbɛgyae. Wokɔ abɛyɛ a wosi bɛgyae. Ana asɔre bi ɔne afɛn center for power. Ba sese wagyae. Deɛ nti na wagyae? Mekɔ asɔre a na ayi wɔ de sɛ menni connection na menyɛ adwuma nti ɛno mu na mekɔkɔ yɛ maame no adwuma no. Asɛm pɛɛ ni. Wo brɛ yi wɔn bae sɛ wɔn bɛtu fo na akasa tia wɔn na wɔn nso Mepatwa ɔbaako pɛ. Ɛna baako nso wɔn nso wɔn kɔ no wɔka kyerɛ sɛ bɛrima no ntumi nhwɛ wo ɛno nti ne ne ntena ɛna wo nso wantie na ane no kɔtena ɛna ɔno nso so Mepatwa ofo ne baako pɛ no na megye yɛ na mmom ɔbɛbɛka ho asɛm asa. Ɛna ɔse me ne ne na. Ɛna mese sika no nso deɛ ɔde sɛ maa kootu mpakyɛw nti nti seesei ano wo ne no te mo a mote obi fie na da biara wo ne no te hɔ na ne ne da na da biara ɔse ɔtua nkora ne sika ɔtua 20 something ne ɛne ho nkɔ no ba seesei fie bɛba sɛ ɔba bɛtu yɛn a sika bɛn na ɛde kɔ ha nan. Mepakyɛw sesei wonim sɛ bɛrima no ɔ save anaa wonim ne bank account sika egu mu. Ɔni bi. Na wonni bi a wo force no so ɔnkɔ sesei wɔ wɔtua wei wɔyɛ wei deɛ wo wode wo sika bɛyɛ bia no wogye sika bɛn wɔn koraa ma momfa nyɛ biribi na obi rebɛgye ne dan a moanya baabi akɔ tena. Me nso me Wotie ɔno wotie wahunu. me na mahu saa ɔho seesia Amoa no wo nti wopɛ sɛ megye ɔtwe wo ho nyɛ megye saa. saa 10 million yi hyɛ mu seesia pɛ a megye saa 10 million yi hyɛ seesia pɛ ne ne tena biribi a bɛtɔ bi ɔka sɛ ɔde sɛn Ebo ntua ne ka, fɛ ayi, noa aduane. Wɔboa me sika bebree wantua. Ɔbɔ nyɛ ne nya na otua. Sesei Nyɛ ne sɛ nya na otua. ɛyi bɛ ɛyi ɛyi ɛ bɛkɔɛ fa kyɛ me sɛ me bisa saa question wei. Nansia no m'ani ayɛ Sesei den. ɛ ewiase deɛ wo wo plane a wo plane wɔ wuo ne biribi aka ho bi. Sesei sɛ bɛrima no nni hɔ a nkwadaa no wɔ obiara nhwɛ wɔn. Daabi, me ne obiara. Wo nhwɛ Me wɔn, ne wo bɛgya ama nkwadaa no abɔ asesa. Ah ahaa ɛno Saa nti na na mepa akyerɛ. daabi oh ɛnde mɛhwɛ wɔn nti ɛno nti na me se mmerɛ ɔte ase yi. Ɔme anyere yɛ ho na ɔma me sika no mfa nhyɛ mu. Na ebia ɔno ne deɛ no yɛdi na nka me deɛ no yɛsie wu. Adɛn na yɛn save no deɛ ne yɛnni wo deɛ? Oh mepatwo osiane sɛ me me deɛ ne deɛ ɛno no ɛnkɔ hyɛ ɔno nso deɛ no ɛwɔ de sɛ mede retɔn adeɛ ɔho tɔn adeɛ meka sɛ sɛ deɛ mede tɔn no a na yɛdi a ɛbɛhye ɔ ɛbɛhye nti nka yɛdi baako deɛ ne yɛde baako ɛto hɔ kama. Na sɛ wonya 20 cedis na sɛ wosie 15 cedis na sɛ wode 5 cedis sɔpɔte a na ayɛ dɛn? Oh mampacho mede bi sopɔto mede bi sopɔto. Yɛ a wosan agyeɛ no. Oh mampacho sɛ manyɛ anto hɔ a ɔho ah mpacho saa mmerɛ wei na meyɛ adwuma wei no koraa deɛ ɛyɛ nanse aa ɛnkyɛ wei deɛ ɛyɛ nanse aa na me starteɛ. Yoo mate. Nti amanfoɔ nnwuma no a meyɛ no. Nti sese ma no nfa sika no mma wo, 1000 no koraa wonhia because ɔde ma wo koraa still wo ne no nna, wonyɛ ready sɛ ɔbɛyɛ biribiara nti no um obiara ntra ne baabi saa na woka na ɔnhwɛ ne ma. Mhm na o ayi wɔde sɛ. Ɔmɛhaw ɛna gyigyi biribiara. Aha ɛno Yo nko a. bɛkɔɛ Na sɛ ɔsɛmpa. na sɛ ɔse wɔde sɛ ɔno na se ɔyi wɔde sɛ menyɛ ɔbaa papa ɔno odi kan aka nti sɛ ɔbɛha da ama me a meba ohuu me mmerɛ a saa 10 years ɔsɛ 13 years wɔ waste me time no a Afei na 10 million koraa na ayɛ Na sɛ dendeenden. wo a wonim sɛ ɔnni bi. Ma ɔnni bi koraa ɛfɔɔ so. Mimi sɛ na menni bi but Wokɔ yɛfɔɔ wia so na. anaa? Oh mpakyɛw yɛfɔɔ so. Ɛnyɛ force nyinaa na wɔfɔɔso wei. Wɔtumi yɛ saa nneɛma wei nyinaa. Wɔhwɛ nkwadaa no, wɔyi sika to fie, wɔyɛ sei. Ɛnyɛ force na sister. Ma mpakyɛw o, seesei ano wɔfɔɔ so yi sika yi a woka yi ɛso. Wɔyi but na biribi si na bi na wɔkyi a, wei no yɛde kɔ abɔnten nko a yɛ Na ɔno nko ara ɛyɛ no wɔsi dɛ nyɛ biribi to hɔ ɔno nko ara problem wei nyinaa da so ɔsi dɛ nyɛ sika to hɔ. Mampacho me nso me deɛ meyere me ho yɛɛyɛ no ɛna emu ɛnɛ yi ahye. Nti na wo nso wo nya wo deɛ nfa nto te sɛ emergency ohia bi ade ama no na wɔnya no ɔde ama wato ne nyinaa nyɛ nsa kɔ na nsa abɛ. Ɛna ɛnɛ yi ahye yi ahye a ɔma bi koraa na ɔsi sɛ yɛ ntumi saa bɛyɛ biem na saa akɔhye a. Dabi adeɛ a woyɛ yi deɛ kyɛ sɛ ha ɛha woɔ koraa sɛ 3 years wo ne bɛrima yi na ada deɛ Ɛyɛ me te sɛ deɛ asɛ bɛrima no kɔte awuo koraa de ama woɔ. Enti ɛmfa ho. Mpakyɛw. Me a madwene ho a because of mɛkɔ akɔ bɛlɛ a me a metumi sɛ ma bɛlɛ. Biribi wɔ hɔ bɛrima ɛnyɛ ɛnyɛ mm gyae ɛnyɛ thousand na me brɛ too much. Dabi dabi ɛnyɛ thousand na akwa atiefoɔ me ɛwɔ biribi wɔ hɔ ɛnyɛ thousand na akwa. Ɛnyɛ wei no ara kwa, na mmom no, there is something behind yɛ a yɛntumi nyi mpue. Ɛnyɛ nyinasoɔ no ni. Ɛnyɛ nyinasoɔ no ne thousand no nti me ne wo nna. Ɛnyɛ nyinasoɔ ne wei ne wei nti me ne wo nna. There is, dabi dabi gyae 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 gyae. Gyae. Bɛrima, enti wei deɛ ma memfa wo nsia na ɛɛm, wo, wo, menka sɛ, wo sɛmpa. Wo sɛmpa ama bra bɛkɔe. Deɛ wɔreka no no, nyɛ adeɛ adeɛ no wɔbɛtumi atena atena mu biom, na mmom no wɔse mɛha no, mabɛyi wei, mantua, merebɛbɔ bosea ne adeade, wɔse mɛha no. Sɛ saa no, ka kyerɛ no sɛ, Ɛɛ. Wabi si kɔ ayi a contract bi ɔnsesa ne nneɛma nkɔ. Ahaa because abusuafo nim sɛ ɔte me nkyɛn. Ɛnti sɛ ogyina hɔ na ɔtoto ne pan na ɔkeka saa nkwaseasɛm nyinaa deɛ a ne deɛ waso wanyini a ɔnsesa nneɛma no mfi dan mu hɔ ansa bɛba abɛto no ama abɛto no. Ahaa ɔnsesa ne nneɛma no because ne brothers no nim sɛ asorɔ wɔ me nkyɛn. Ɛne sɛ ɔti ɔntumi yɛ biribiara saa deɛ me me ne force memfa no kyɛ koraa da. Ɛnti ɔnsesa ne nneɛma no ansa bɛba abɛto no ama abɛto no. Ɔnsesa nneɛma no mfi hɔ ansa bɛba abɛto no ama abɛto no. Nti ɛno ano no. Ten million wɔ se ka kyerɛ sɛ woyɛ sɔre asɛm na ɔkaeɛ no wɔde sika bɛ wo se wontumi bie w'ano nka sɔre. Mapa Joe sɛ se bi ɔno me nim no. Wonim na wonya wo nya nfa mmae enti na wode aba no yɛnim kwan a yɛbɛfa so ɛne no bɛkasa wo se kyenkyerakye da eh hwɛ ah yoo eh menyɛ sure sɛ sɛ wo ne bɛrima agya bɛsa afro biem. Ah, mante, wo ne bɛrima ngyae a bɛfa afro biem. Dabi, dabi. Wobɛtra wo nkwa na nyinaa wo nwaa biem. Menya baabi tena na meyɛ m'adwuma a. Womfa bɛrima bi. Sibi a mesi brɛ wɔ abrabɔ mu no, ɛnyɛ easy. Okay. Nti ɔnhan dan ma wo. Ae, because of saa 10 years or 13 years nka meyɛ ahyɛwo koraa mpo a nka manya sika. Nti sɛ wɔgyaa me saa nso deɛ a ɛnyɛ. Ɛfiri sɛ 10 million wei koraa deɛ, mmerɛ a mekaeɛ no mu na ɔde ma. Saa ayi 4 million a ɔde maa me yi, ɛdii bɛyɛ abosome 6 na ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔsan bɛma me nso. Na 4 million na ɔde maa ɛdii bɛyɛ abosome 6, abosome 6 na ɛdiiɛ no, wo ne no dae? Mepakyɛw. Mebisa, mese ɔmaa wo saa 400 no a woka sɛ ɛdii bɛyɛ abosome 6 no, wɔde 400 no maa wo koraa, wo sa, wobie mu maa no? Mepakyɛw, mekɔyi fa me koraa na mese Question a mebisa wɔ no, 400 no akyi no, na sɛ ɛnyɛ no nko, wobɛtumi, sɛ wopɛ sɛ ɔne wo kunu da a, wobɛtumi ne no ada. Ada, da biara na ɔne barima da a, ahyia mu a bɛnyem. Wo se ɛduru 6 months koraa no, na wɔmfaa bi mmɛka ho. Ɔmfaa bi mmɛka ho no, ebi da w'anomu a na woto bi ɛ. Ɔde 400 no baeɛ no, wo ne no dae? Daabi. Yɛ, sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnyɛ adɔ, momfa nkyɛ me wɔ afidie yi so. Sɛ relationship no ammua wo na sɛ wobɛfiri mu a, ne wafiri mu. But sɛ me ne bɛrima no bɛtra ba mede me twɛ bɛbɔ no atirimuɔden deɛ, wɔno nso bɛbɔ wo atirimuɔden. Sɛ bɛrima no mmoa me wa anaa meboa. Nneɛma bi wɔ koraa ma ɛnyɛ patapaa o, ɛyɛ akorɔkorɔ. Ɛyɛ akorɔkorɔ. Ɔbaa woba fam na wakorɔkorɔ bɛrima no. Wahunu wahu sɛ bɛrima ni problem ayɛ nna no a. Ɛyɛ nna no a. Wama wo 400. Oh bɛrima nna nyɛ me nhyira meda ase. Na wode ama no. Wako ahu kwan a wobɛfa soɔ. Kwan a wobɛ wode ma no bɛyɛ ah wode 600 no bɛka ho. But nipa no wɔma 400 ebia na saa berɛ deɛ ɛwɔ ne ho ano no wɔde ama wo. Sɛ wɔ sɛ sɛ wɔ wɔamfa ne nyinaa ma me na ɔde 400 na ɛmaa me ne deɛ, na menim sɛ paa na wɔpɛ me ne ma da nti na ɔde 400 Na bɛma ne ne te wɔ pɔn no ada a ɛhono na apae. Ɔne wo da sɛ wo nso wode gye w'adeɛ. Ɛnyɛ ɛnyɛ minor ɛnyɛ ahyɛwo bra na wɔkɔbɔ. Ɛyɛ bɛrima a wɔne ne te adeɛ afiri ne hɔ. So wama wo, wama wo mu bi, ɛdeɛn na abɛyɛ, na ne no ada, na afei wɔde mu da akɔfa deɛ aka ne deɛ abɛka ho. Sister gyae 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 deɛ woyɛ wo ma sisterhood ɛnɛ yɛ ahwɛ wɔn awie wama sisterhood yɛ ahwɛ aseɛ paa ɔba ma yɛabɛtwa mma yɛ wie yi saa afrɛfoɔ yɛsrɛ mo sisterhood president yɛama yɛn nsa so yɛsrɛ mo Sisterhood president deɛ sister yi yei deɛ. Dabi. Dabi nyɛ yɛn kyerɛkyerɛ no no. Dabi bi dabi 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 dabi. Wọ́n ní mmarima akorɔkorɔ. Ah ɛyɛ strategic. Mapɛtɔ ma akorɔkorɔ no akyi o a mɛsu ne n'akasa Biribi a wobɛka bia wɔntie. Ɛ nti ɛm sesei wɔse han dan ma na onu ontu nkɔ. Bɛkoe wɔse han dan ma no na ontu nkɔ. Me ha da ama no ntu nkɔ. Ae na wɔne wo mma no ntu nkɔ. Ɛyɛ waka ama ate. Ɛyɛ ɔnkɔpɛ bi. Ɔnkɔpɛ bi na menka ha ama no na ɔnkɔ. Onyame ɔnhyira wo. Na meka sɛ ɛhɔ no koraa no meka sɛ ebia bɛkoe bɛm na ayɛ twintwan. But sɛdeɛ wasi aka no no sɛ meka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ m'akoma mu da a na meboa. Because ne yɛnim sɛ nka ɛbɛtumi adaadan na ayɛ yie but deɛ wɔkeka yi deɛ afutuo biara nni hɔ a wode ma no ɔbɛtie. Nti sister sɛ wote deɛ wode baeɛ no woanya. Wɔse ɛfiri nnɛ rekora yi kɔ ne kɔpɛ bi na wɔntua mfa ma wo. Wahunu sɛ woyɛ obi dehyeɛ na ɔbɛfaa wo 13 years wontumi nka sɛ saa nneɛma kɔ ara na ɛkɔ. Wɔde n'ani ato biribi nti kɔpɛ bi na ɔntua. Na tu kɔtena mu. Wote? Mepakyɛw mete. Waka me yoo mepakyɛw mate. Wotee? Wɔse kɔpɛ bi na ɔntua. Sister nkɔ han flat na wokɔ han flat de ba ha a. Na ma mpakyɛw o. Wɔse kɔpɛ bi na ɔntua. Wɔntumi o yɛ hɔ no. Wɔntumi nti a wo so wɔnkɔ han dan ma wo no wɔnyɛ dɛn. Enti me bɛkɔ gyina so mpakyɛw o wɔkɔ like wɔkɔ bisa dan no bi ɔmo sɛ ɛsɛn. Mepakyɛw dan no 50 million 2 years ebɔ nso 60 million 2 years. Enti wonim sɛ wɔntumi na abɛka kyerɛ sɛ yɛnka nkyerɛ no ɔhan dan ma wo yɛ. Sɛ sɛ wɔde sɛ ɔno nso pa kyerɛ sɛ mentu mfi fie hɔ no bi no. Ana deɛ wɔma sika kɔ han dan no bi a wontu? Wɔnkaa sɛ tu nnɛ. Wɔse kɔpɛ bi na wɔntua ne tu anaa wɔkaa sɛ tu nnɛ? Wo nso se ɛdan no a wokɔpɛ no wokɔpɛ koraa a wonnya sika ntua. Na ɛneɛ ɔnnya sika ntua no, yɛ a wonim sɛ wɔnni sika, yɛ a wo nso wonsɔpɔɔte no, yɛ a wopɛ sɛ ɔyɛ fie biribi anaa wopɛ sɛ ɔnyɛ dɛn? Woanom crazy anaa? Awo menom yɛ na ma me sika ahye no awo efi sɛ me oni. Relationship bia mu 13 years wontumi nkɔ relationship wɔdi mu. Ɛna ɛna nso mi nya bi mu mi nya bi mu nti wɔn kɔ wɔsi mi hwɛ so yie na ɛwo. Ɛna wohwɛ so yie sese yɛn kaa sɛ nhwɛ so yie ɛda hɔ sese hwɛ deɛ wɔnya no so yie wɔn ma wo sika na wode akɔ akɔ han dan ne wakɔ akɔ tena mu sese wɔsi kɔpɛ bi yɛwie kɔpɛ bi dabi na meka kyɛ kɔ han flat kɔpɛ 10,000 dan wɔnyɛ sika ntua because ɔbɛhwɛ nkwa kɔ na kɔpɛ bi pɛ wɛnfoɔ kɔ wɛ tie wɛnfoɔ kɔpɛ wɔ so na ɔyɛ. Ɛna mpa so baabi ɛte no nso no metɔn nneɛma. Me nneɛma yi mede kɔ he? Nti ɔnyɛ dɛn? Sister nti ɔnyɛ dɛn? Adeɛ a woyɛ bɛma. Sister nti ɔnyɛ dɛn? Ɔfa ma wo. 10 million dan ne deɛ esua. Na maka kyerɛ sɛ kɔpɛ 10 million dan. Ɛnɛ dan bɛn na 10 million wɔ mu? Anaa bɛkoe nka no wɔka kyerɛ sɛ kɔpɛ 10 million dan. Wɔse kɔpɛ bi no wɔntua. Anyɛ saa na wɔkaeɛ. Wo a wompɛ sɛ ɔbɛkɔ. Wo nso wompɛ sɛ ɔbɛyɛ deɛ wobɛyɛ ama fie adwene sɛ sɛ yɛnyɛ dɛn? Seesei a na efie hɔ no sɛ deɛ ɛteɛ ne sɛ. Efie wo na na wote hɔ na ɔbɛtena wo nkyɛn anaa ɔno na na ɛte hɔ na ɔde wo baeɛ? Mepakyɛw ne yɛte baako mu ɛna yɛn nyinaa tu baa deɛ ɛte mu seesei ano. Na seesei a deɛ me na menim ɔde sɛ onipa korɔ no ɔwɔ tech ɔno kɔ Enti enti bɛrima no ntu na ɔnya na me fie hɔ? me me mmom na meka Enti ya ma ɔntu na wɔnyae wo hɔ? Mepakyɛw ma ɔnyaa me hɔ deɛ but efie hɔ no deɛ ɛteɛ ne sɛ Ɛɛ. menkaa sɛ meretu deɛ but So ɔse ɔno ɔtu a ɔma me sika na fie no bɛtu me a mede akɔ han dan. Enti ɔno ne ntu na wɔnsan ma wo sika nto hɔ Saa. na fie wura ne ba no ɔbɛtu wo a wode ahan dan bɛkɔ yɛ bɛka saa akyire ama Sɛ fa wamma me me sika koraa mpo a ɛmmerɛ so sɛ fie wura tu yɛn a ha because of hɔ no metɔn nneɛma metu seesei a nneɛma no menhu baabi a mekɔtɔn no. Ama wa ɔntumi ntua. Wɔntu nya wo? Daabi. Wobɛtu? Daabi. Sɛ ɔno nso retu a, ɔmma wo sika nto hɔ, na yɛbɛtu wo a, ɛɛm, wode akɔhan dan. Saa na woka no? Mpakyɛw dɛm sɛ ɔno wɔntu, na mmom na yɛyɛ wɔde sɛ me ne nkwadaa no ntena hɔ. Nti sɛ efie baba sɛ ɔbɛtu yɛn a, hmm, na ɔma sika kɔhan dan. Na wama mo sika de akɔ akɔhan dan. Na ɛneɛ sɛ ɔno ne retuo yi, sika a ɔwɔ da hɔ a ɔde ma wo akɔhan dan no, ɛno na ɔde retuo. Because wonim sɛ wɔnsii dan, wɔnsii fie nti no na wɔde retuo no na wɔde akɔ han dan no. Nti sɛ fie wura ba na sɛ ɔba abɛtu wo a, na wode ne mma no akɔ akɔma no na wankasa watu akɔpɛ ɔbaa bi atena. Oh daabi, nkwadaa deɛ mentumi mfa no mma bɛrima no because of mmaa wɔ mu. Nti wontumi mfa wɔn mma bɛrima no. Nti wɔn ntu kɔpɛ baabi ntena na wɔma sika ntoɔ sɛ na yɛbɛtu wo a wode akɔ han dan ɛno ano no bɛrima no wompɛ didie ma no. Mepatwo wɔn fɛ sika no a meantoɔ sɛsi a koraa deɛ ɔnkɔ na menya asomdwie. Yo, ɔntu nkɔ na nya asomdwie. Mate. Na ɔnsɛn de ɔmo sika mmra. Na ɔnsɛn de ɔmo sika mmra. Yo, wayare kɔda hospital pɛn? Patro. Na ɔmo si wo ti bɔ hɔ kakra ho. Patro daabi. Okay, hwɛ me me ba. Adeɛ ɔkeka keka. Dabi dabi papa yi. Kofi gya. Wo kan. Me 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 ka kyerɛ sɛ yɛ a wɔn fɛ nwura adeɛ mu. Ɛnkyekyere. Ɛna wɔsi sɛ. Dabi papa wɔsi egu adeɛ mu ama wakata so. Ti wakata so etimi si da moto ni mu. Yɛ kura ma yi. Mama nkira ho a ti. Abɛn na sika na ato. Kwame gya adeɛ ɔkyɛkyɛ. Kwame gya adeɛ ɔkyɛkyɛ na mɔmɔne paa da yɛ dɛm di a. Ɔn kyɛ sɛ mesi ma mesi ma adwene ho ara na mesi sɛ wabɔ dam ana. Asɛ edu baabi a asɛ. Mekae sɛ ɔbaa ɔstart sɛ ɔka ama ɔkɔɛ na ama bisa sɛ baba mo yɛ sure sɛ ɛnyɛ ɛyɛ bɔkɔɔ deɛ obisae obisae wotie ne nsɛm a ɔkeka yi deɛ ɔse obisa sɛ enti wohwɛ nsɛm a sista yi keka yi a n'ani abere ho a ɔresu wɔ ho yi ɛyɛ bɔkɔɔ deɛ ɛnyɛ yi nkurɔfoɔ yi. Nti ɛnɛ mate di abɔ ase o. Wɛsi no ɛhyɛ n'anum no dɔɔso ne mu ni ano. Bɛsɛ adwene mu ayɛ ɔtɛ sɛ ah tete bɔkɔɔ paa deɛ so yɛ nɔɔma ɛyi wɔyɛ nɔɔma paa sɛ deɛ bra na yɛ adeɛ ma ɛnna deɛ ma brotherhood ɛwɔ sɛ ooo ma ma respect no oh yes ma sisterhood na gu sisterhood anim ase nɛ ɛnna deɛ sisterhood anim agu ase nɛ because adwene wei mu mpa na ɛ ma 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 yɛn srɛ yɛn nuanom ma yɛn srɛ yɛn nuanom ma no kure ni yɛ a mo kɔ awale a mo ntom bo ase mo kɔ awale a mo ntom bo ase na wɛde wotumi sɛ wanso kura o wanso ti sɛ adwene mu mmerɛ adwene mu mmerɛ o. Ɛna sɛdeɛ osi teɛ no ɔnyɛ bɛrima bi a ɔbɛfa no bi abɛnya ɛhaw. Oh yes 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 yes. Adwene no ntumi nyini da. Sɛdeɛ wagyi mu yɛ. Ɛna ɛna wotu ne fo koraa na ɔfa a wobɛhunu sɛ adwene no mu bie. But wei ne deɛ. Questions ama obi sɛ yóò ama ɛ twa sɛ ɔbɛdi fami o. Mama ɛ twa sɛ ɔde question bi bɛyɛ ama ne nea oh na wagye ato baabi. Ne na ɔbaa akɔ awadeɛ no deɛ ɔmu ne sɛ bɛrima sika ɛbaa ɔbaa de ne deɛ to hɔ eti ne wɔ ne ti. Never use it to do anything. Na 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 ɔbɛkɔ ɔda so ɔka ɔno nya dan no hɔ ɔnkɔ. Ɔmfa sika ne sika ɔbɛ ɔnyɛ sika ntɔ ne sika ɔbɛ sika nkɔ ne so ɔma sisi akɔ adeɛ ɔne ɔne ka nkɔ na afɛ ɔmfa nkɔ ne sika no ɛmra Awurade Nyankopɔn. Pastor Julius nyɛ Awurade Nyankopɔn. Let me tell you something. It's not about the 1,000 cedis. Dabi. Mama yɛn ka no korɛ. Maa bi a bibi wɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ. Ɛbrɛ na bɛrima no kasa no na no pa kan. Bɛrima no kɔte mu ayɛ mmerɛ. Ɔkan. Na na mi pɛ sɛ mɛ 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 sɔ so Dabi o. Ma nyɛ dabi nyɛ ɔno ɔde ɛna. Asɛm a. Anka yɛbɛka asɛm. Ka yɛbɛka sɛ wokɔ wotu ekura sɛ wokɔ mu ayɛ mmerɛ. She said it. Mi yi m'ani. Ba maa mi kyerɛ sɛ. Ɛnti nyɛ 1,000 no ɛyɛ biribi ɔwɔ nyina soɔ. Ɔmpɛ biribi emu kɔte mu ayɛ mmerɛ. Nkɔda mi nfa mbɛ. Menim sɛ menim sɛ o ɛ ɛ bibi deɛ bibi deɛ ɛwɔ hɔ nyɛ 1,000 ase because asɛm a na yɛ nyinaa yɛ kɛ. Imagine nipa no ɔsɛ ta nipa no ma 400. Sɛ na ma ma ɛtɔ na asɛmpa na bi ka kyerɛ bɛrima ama ɔbɛbɔ no ho mmɔden sɛ ɔde sisi ano no bɛka ho. Na waka asɛm a ɛɛya ɔsɛ deɛ ohia yɛ kyɛw pa. Sɛ yɛn papa sɛ 1,000 na ehia wo paa sɛ deɛ oyɛ nyɛ no ansɛ bi a mi yɛ ɔde mpa akyɛw. Mese otie da no ɔfon so a ɛnɛ yi akɔ akɔ kofi akɔ bɛpɛ sisi. And since I'm quite at the point, I say, no, I start gyina de ba kyerɛ sɛ sɛ otumi kura anakyɛw ɛma n'akoma to nim akɔ bɛsɛ nti ade no it is not about 1,000 na ake problem no but sɛ okasa ne kɔte mu nso ayɛ mmarama a me nso mɛwɔ problem wɔ hɔ because wotie ne nkɔmmɔ mu a look at sɛ papa yi de ɛna ɛɛteete ne ti ɔbɛ sɛ ɔne bɛtena no na nipa a ne bɛrima mu ayɛ mmara ɛyɛ dɛ na ɔno korɔ no saa de ɛna taataa wɔ nti wo mpɛ sɛ ɔne bɛtena biom sɛ wotie ɔn sɛ wote ɔno ɔno no ɔsɛ na ma gyina sɛ ɔbɛde ka wɔ yi o sɛ ɔno tumi gyina ɛka sɛ ɛ ne bɛɛ yɛ ka koraa ɔbɛma mu ayɛ mmra wɔn nso kuru yɛn nkɔmɔ kyerɛ sɛ asɛ ɔde nna ɛ nti na wɔn wɔn bɛ sɛ ɔno bɛ eti now which is which so now which is which eti maa mi deɛ mi no mi hu sɛ ababaa gyimi ana wagyimi na dwen na nkasa mu mmerɛ ma ɔntumi ɛnfa ma dwene nwene sɛdeɛ yɛbɔ bɛ di ɛn bɛrima bi a ɔbɛware ɔbaa sɛbi o n'adwene mu ɔha saa no wobɛbrɛ na yɛwɔ bebree wɔ a wɔn mo adwene mu ɔha nkasa bi a wɔn bɛyi bi a nyɛ sɛ wɔn sa adwene ma wɔn mo so na ɛno ne ne problem a yɛ bra yɛ wakɔ face no because as at now sɛ sie kura yɛ kasa kɔ a wɔkɔ wɔn still a wɔn nyim tum sɛ ɔyɛ funfun still a wɔ n'anim maa ne ho so kora ɛna meka bi wɔ hɔ kora wotim sɛ maa ani abere ebusa no question bi ama n'ani aba ne ho so sɛ baabi ɔno ɔ still a no wasa agya so sɛ adwene n'ankasa ɛnyima adwene mu asi ɔ ɛn ɛba sɛ yɛ bɛrima na ɛbɛbrɛ na ne ba bɛm bɛ wafa baa ne bɛrima baa ne te na tere good ade asɛ wohwɛ po no kyɛ sɛ charges nkwasia charges ne nsɛmfo ɛna akeka. Na ne fon na yɛwɔ fon. Wo kunu fon na yɛwɔ dea. Ɔhwɛ na ha wo nso kɔhwɛ bi ɛ. So wɔn mu nyinaa ayɛ na woware ɔba a ɔte se ya. Wobɛnya na bra yi wayɛ adeɛ mene mbɔ n'aba so wayɛ adeɛ. 13 years deɛ a watena wei hu wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ papapapa na wei wɔde ɛtane honam kankan eku na mɔmɔ ne si dɛm a. Wo he na ade w'abrabɔ bɛfa mfinhyia 13 he na ade w'abrabɔ bɛfa na ɛsi yie. Gye sɛ woda saa baabi kora Kanyame baabi koraa bɛtɔ so ma wagya blɔks twa anya adwuma papa bi ayɛ saa bere saa nea wei wobɛdɛ no watumi akɔ anim wɔ abrabɔ mu ɔn nti maa mɛsrɛ ne nuanom mmaa no bi wɔ hɔ moma yɛmfa dwene because awareɛ ne nkɔla asɛm awareɛ ɛyɛ awareɛ ɛyɛ adwene dabi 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 ne ma to wuti wɔ kwakwakwakwakwa ɔn aseɛ ɔn ɔsɛ ɔn ɔsɛ paa o jesus christ ah mi deɛ mi mi hu deɛ mi nka nkyɛn ba but mi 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 nim sɛ n'abusuafo etie mi paa deɛ ah maa sɛ n'abu from keke to keke jimi jimi from mr tiɛ na bɛ ti sɛ wuli yie o jimi na ɔhyɛ aseɛ no ɛ na mɛ wɔbɛ sɔrɔ kɔnpɔ na agye mi nsɛm ɔpɔ sɛ bɛrima bɛ kasa nyina wie a wɔn sɛ deɛ woyɛ na wobusa no sɛ ɛnti ɛ ɛ asɛm a ɛ ukunu ɛkɛn ɔno di nkɔmɔ ma ne fa mɛfɛ mu da ma wohu sɛ ha no ɔsɛ ae wɔtaa bɔ so na ɔsɛ nti ɔtaa bɔ so no ka woka me mepaakyɛw koraa na nka hwɛ te sɛ wotete wɔ gyimie mu wɔnim sɛ yɛne awurade hu yɛ mmɔbɔ awurade hu yɛ mmɔbɔ paa Eyi na mmarima mmarima so yɛ bere o. Oo oh, mmarima deɛ mo bere. Yɛtumi wura wura akɔfa deɛ tete. Sɛ sɛ deɛ esi nneɛma si teɛ no. Ɛɛ Maako kakra a meka nyina ne sɛ kyɛ sɛ woka n'asɛm a anhwɛ a baabi a ɛbɛkɔ akɔ akɔsi ara no sɛ ɛsɛ sɛ ɛbɛpie baabi a ɛni kwan sɛ ɛpie. Ɛfiri sɛ menhunu ɔbaa a me ɔbaa na wawo a ɔrebɛtete ne mma na adwene wei da ne tiri mu a na kyerɛ sɛ akɔyɛ nneɛma bi a ɛha adwene. Na ɔbaa ɔpɛ gya kuro bi o. Ana wa mɛ. Yɛba nana fa hyɛ fridge no na yɛntwa yɛn ho mmra yɛba na. Yɛn nsɛm a yɛkaeɛ. Sɛ obi retu ne fo wɔ akyire hɔ a, sɛ ɔnhwɛ no yie, ɔnhwɛ no yie because ne kunu kaa sɛ wanka asɛm bɔne biara ne yere. Sɛdeɛ ne ɛsi tie yi, anka na me nso ɔbɛka sɛ mɔmɔne si dɛ, nso wanka. Hwɛ wɔbɛyɛ a mohunu ne saa no, ɔyɛ kwadefoɔ, wanka biribiara. Ah bebree nso ne kunu si ɔnni plan bi ya bɛrima hɛ afei mi si yii bɛrima ne ntumi anka mfonsuo biara ɔsi daabi fɛs no wɔbu adeɛ ɔyɛ ne biribiara kama m'ani gye ne ho paa ɔnkasa ntia me da ei na nka wei nyinaa bɛrima 10 years na nka 3 years nneɛma kɔ a wɔde ne ka no anka abɛhyɛ 10 years deɛ ne mu. 3 years deɛ na bɛhyɛ 10 years deɛ mu anka sɛdeɛ ɔbɛsi ato wo ho na ɔbɛ awurade Yesu bɛrima bi a ah yɛde yɛ ne mmarima bi bebree wɔ mo ano ne ɛyɛ a sɛdeɛ ɔbɛsi atwa wo ne nso so hwɛ bɛrima yi deɛ woka nyinaa adeɛ a wɔtumi kaeɛ ne sɛ adeɛ a ayɛ ne ya wɔ n'akoma mu sɛ wo sɛ wopɛ 1000 de ayɛ adwuma ɛna ɔma wo 400 Ghana ɛna Wɔse ɛdeɛ nti na wɔma wo 400 Ghana nti wo ne ne nna. Wo ne ne nna. Ɛna na wo firi baabi a wode firi ba ɛba Ketia mpo no 400 Ghana. Ei! Na wo firi ayi kɔ na ɛba bɔne Ghana ɛba ha. Eti fi yɛ no wobɛ ɛbɛyɛ wo case ka te ahɛyɛɛ. Ei! Wɔnyɛ asɛm. Oh, oh, w'anom wɔ nsɛm a woka, bɛma yi asɛm baako pɛ yɛ ne ya no. Nti wobie waka me paakyɛw, me paa, oh, me kunu, ampa sɛ hɔ na woka deɛ a, ɛne ɛhɔ deɛ fa kyɛ me. Ampa, wo mama akɔ gyina hɔ, wɔgyina hɔ, wɔgyina hɔ, wɔgyina hɔ. Hɛɛ, wo wonka me paakyɛw, wo, wonka me paakyɛw nkyerɛ wo kunu. Wontumi nka me paakyɛw nkyerɛ bɛrima ne ne teɛ. Ee! Wo, ee, ɛne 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 wowɔ asɛm papa. Eti mesrɛ wo, deɛ wɔyɛ wo yodwom yodwom no, deɛ wɔyɛ wo yodwom yodwom no, Awurade. Ɔbɛkɔ no na ɔhyɛ hɔ. Ah, I'm telling you. Deɛ ɔyɛ wo yodwom yodwom no, mesrɛ wo sister, ntie wɔ biara ne hyɛ aseɛ, wokɔ yi, nkwadaa ka mo ho, nkwadaa mmiɛnsa, bɛrima a ɔsɔre a wɔyi chop money de to hɔ, wo se wokyekyɛ ma nkwadaa no kaa, ɛka 30 cedis de to hɔ. Ɛka 30 cedis ɛma wotumi de nya biribi. Bɛrima wei wokɔhyia bi wai. Obi koraa bae, ɔse nka ne kunu ma no bosome, ɔma no sɛn, 200 Ghana, nkwadaa no yɛ four. Bosome nka ɔma no 200 Ghana, nkwadaa no yɛ, na nka ɔno hunu sɛ ɔde yɛ biribi kakra ayɛ dɛ aka ho. Ɛno koraa mpo atwintwan. Na wo deɛ da biara w'ani hunu sika anim. Da biara w'ani hu sika anim. Bɛrima a wotumi wowoeɛ, ɔno kɔ nsuo. Otwitwie, bɛnoa aduane, owia, wasi wo mogya ne nyiniiɛ, ɔno na esi ne nyinaa, biribi a bie wɔ fie obi a wɔyɛ, ei wɔnyɛ wɔnyɛ wo dɛn bie mua, oh wankae ne wei mesi wei deɛ ɔbɛkae ne nsu papa, ɔbɛkae ne nsu na deɛ yɛ meya ne sɛ esu no a wɔbɛsu no wonnya bɛrima wei biem ɛho. Saa mmarima wei no, wɔn ayɛ den ne mmerɛ mu. Saa mmarima wei ho yɛ den ne mmerɛ mu, wo na ɛyɛ ha m'akoma no, nti metu no fo ne sɛ, ɔnkɔ na ɔnsan nkɔhwɛ biom, na ɔntu ɔno ankasa nipadua ho fo, sɛdeɛ wosi yɛ sɛ ɛnkyɛ na nipa ago, ɛnkyɛ na nipa ago, ɛnkyɛ na nipa ago a, yɛde ansa na ɛtena abrabɔ no mu, na ɔno deɛ ɔno, ɔno, ɔnwo, ɔnwo, ɔno ɔnwo. Ɔno wo wo ɔbaa a woyi wo tɛmpɛ so a ɛde hwɛ wo mma koraa a wo bɛgye afiri bɛɛma hɔ. Ɛdeɛ bɛɛ biom na wo ara wo hia? Nti wo wo ntumi ntɔ aduane ɛmfa nso w'anum w'anu pipiripi mma ɛnnie. Ɛna biribiara na wɔmmɛtɔ, ɛna biribiara na wɔmmɛyɛ, ɛna biribiara na wɔmmɛyɛ. Nti wo deɛ wo wo wiase deɛ wo bi wo sika no ɛnkɔ baabiara. Wo bɛgye. Wo wo ah na ne mu deɛ ɔyɛ o, wonte sɛ akoraa no koraa yare na bɛɛma no se menni hɔ. Anaasɛ sɛ yɛnya ntua me ka fa sika no fa akwadaa no kɔ hospital ɔde ato hɔ ɔba a ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛgye n'adeɛ nti me deɛ me mahunu ne haw no ne haw no nyinaa yɛ sikasɛm nti saa nneɛma no deɛ ɛnyɛ ne haw biara biem na mmom deɛ ɛha me so me nyinaa ne sɛ ɔnkyɛke n'abrabɔ na ɔnhunu sɛ me m'abrabɔ ne mpɛmpɛnsoɔ no a me so maduru no bɛrima bɛn na ɛba aba abɛfa me ɛno ho nko ara na meyɛ m'awerɛho ɛna metu bɛrima no fo maako Sɛ ɛduru sei a, ɛma no nhwɛ po no ntwetwe ne bɛrima. Ɛbɛha no. Ɛno koraa bɛha ne more. Ɛbɛma wayɛ mmerɛ. Pɛ bi di, pɛ bi na Pɛ bi di. Pɛ bi na di ɛsene sɛ wobɛhwɛ po no wobɛtwetwe wo bɛrima no. Ɛbɛma wo bɛrima no ayɛ mmerɛ. Ɔbaa no ɔnnya saa adagyeɛ ma ɔse wɔnni a obi ayɛ ready ɔbɛdi. Sen sɛ wobɛhwɛ pono na wohyɛ dɛm na woretwetwe ɛ na ɔno nso ahunu sɛ wo n'akyi no ɔbaa biara nni hɔ a wobɛtumi ayɛ dɛn afa. Ɛno na ɛbɛma daakye wo barima no wobɛbrɛ. Enti mesrɛ wo ɔne wo barima no soso no saa mmerɛ yi no deɛ ɔbaa no aka no waka no pɛn, waka no pɛn, ɔntumi biom. Enti ma no nhwɛ pono ntwetwe ne barima, ɛhɔ na ɛhia me. Ɛmma ne barima ɛnsɛe. Ɛno ne ɛhaa emu ayɛ mmerɛ soso ɛnu abu, ɛnu abu. Ɔ ɛno abu. Yɛtɔn nnuro bebree. Yɛnim baabi bebree a yɛbɛkyerɛ no ama mu ayɛ dendenden, posii, kama, ama no atumi ayɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ deɛ ɔyɛ. Na nneɛma wei deɛ yɛnte aseɛ. Ebi nsii da. Menhunuu bi da. Ei, yɛyɛ adwuma ɛnyɛ nnɛ. Yɛntee bi da. Meda ase. Yɛntee bi da. Wɔse hi please good afternoon this woman is not marriage material koraa ɔno ne deɛ no no wɔse Saa na na me yere te o, me yere te sɛ yi ara, naawɔtwe yi ara mu mapam no, naano dwoada ɛna mpamoo no maa no kɔɔeɛ, ɔnwene daakye, ɛɛ ɔno nso message no, na ɔsɛ hello ma coach please good afternoon, please tell her to stop talking, if she stay with Angel, I'm Dinah from Western North, no ntum na bɛrima no a wanya no no, ɔsoro abɔfoɔ Gabriel na ɔnyaa no. Papa, bɛrima a wɔ wɔmmoa w'abrabɔ mu, watumi atiatia anya sika akɔtɔ plot. Bɛrima no mmoa abrabɔ mu o. But adwuma no a woyɛ no, wotumi atiatia nya sika akɔtɔ plot. Papa yɛnkɔ. Mo a wei deɛ. Yɛnka n'asɛm yi. Meka asɛm yi sɛ wobɛware ɔbaa wagyi mi fa ware bayifoɔ. Ɔbaa wagyi mi paa te sɛ level yɛ ne ɛbɛtena he fa ware bayifoɔ ba wei nka bɛyɛ na ti no mu a nka Aberanteɛ yi tea no wɔ Yesu din mu katu. Katu ama na yɛ firi na gyimi. Adeɛ a Yesu baeɛ wɔ gya hɔ saa kɔɔ heaven. Ho adwuma. Onim sɛ deɛ yɛne wɔ mu a na ɛte daa nhyɛ da aha no ho gyimi. Nti yɛbɛsrɛ. Yɛn nua bɛrima no ɔn move on with his life. Afutu a nana akua ɛka no ano a nana mebɛka akyɛ no wɔngyae saa nneɛma no hwɛ na ɔnkɔ n'anim. Mmaa no bebree wɔ hɔ ɔmpɛ deɛ ɔbɛtumi ne no abɛbra because time a wawasti wɔ ababaawa wei ho sɛ yɛ ɔbɛ bi nyansafoɔ bi a ɔno koraa gyimifoɔ wɔ atumi atietie sika de atɔ plot ɛnɛ wo wontumi tɔ hwee o. Na da biara na abɛtwa blɔk pampampampan saa. Ɛnɛ biribi atumi si. Sɛ aberanteɛ wɔ yare tɔɔ paa sɛ ku gɛ wɔ bɛmu no wu. Asɛm na n'akɛ. Gɛ wɔ bɛmu no wu dɛm. Titiri mu ɔden papapapa. Wano aduane wɔ di. Adɛn adɛn wɔn wɔyɛ nipa sɛ wa. Ɔnsi ne nneɛma da ɔno aduane ma no. Ɛne ti na ɔsɛ wɔgya asɔre kuri. Wɔn gyimi wɔn ntena sɔre. Wɔn yɛ fa nti na wɔagyae no na wote ha mi de debia no kasa debia fa 75 menim sɛ kuro ketewa bi mu a ɛwɔ akyiri ɛna ka mu sɛ 75 deɛ nko ano ɔde yɛ wote adwa ase ha 75 every day anam akɔ ne tumi yɛ saa deɛ ɛno yɛ debia pa mɛma yɛ ɔmo samina student wɔn ma bɛrima fa ho adwene Ɛdan no mɛtu pam no ma no nkɔ ɔnkɔpɛ bi ma no nkɔpɛ bi wo na woha wotu sika ha wodan nyɛ wei na bɛma ma no nkɔ ɔyɛ obi dea ma no nkɔ ɔnkɔpɛ bi sɛ sɛ tu gya me hɔ ne fie wura no ba wɔbɛpam ya ne sika na wode bɛ wode bɛtɔ me de akɔ akɔpɛ bi wane ka wan ba ne ɛka saa asɛm wɔn a ne nti tena fie hɔ ɔnkɔnya hɔ na adeɛ nkyerɛ biribi asi na ɔda hɔ a efie hɔ aba abusa sɛ wo na mede wo tena fie no ɔbaa wei deɛ ɛdɔ na ɔbɛtena ɛno nso ɔbɛka deɛ asɛm bɛrima pam no ma no nkɔ wɔnkɔ pɛ bi na busua fie hɔ wɔnkɔ tena hɔ onya dan no bi a ne sika no kɔtua no ka nyame yɛ wado deɛ hyɛ hɔ a wobɛtumi abɔ wo bra na ade akɔ w'anim na next time wotu anamɔ a na bia ka no sɛ adeɛ afuo kum kwaseɛ ɛno ne asɛm no ma meda ase. Me nso meda ase papaapa obi asɛnde ɔse please good work done ɛna wasɛnde de ama mo no ɔse the lady uh, the lady is not serious at all she doesn't know what she wants ne ne message ɛno no ɔse the lady is very very stupid paa ɔno nso deɛ no no ɛna ɔse please this is diamond the woman is not normal ɛɛ wɔse ɔno normal obi se Marco I, I think she has a mental problem. ɛno no ɔsi i good afternoon the sister is not good the brother is good sister hmm okay o deɛ ma me mobɔ numbers na me read messages ne fam dɔɔso papaapa mɛkenkan ne nyinaa eti ɛbɛkɔ ahoma no so 0558 620 300 0558 620 300 ɛna 0 234 042 0208 3412 W'adaworoma woretie me sisi a wɔ TV no so ɛna worefa number no mese wonya fa number no wie na worebɛfrɛ a wo TV no dwom no dwom volume no na ne me nkasa te sɛ deɛ wo ne obi rekasa wɔ phone no enti wo wie a na wasan akɔsɔ wo TV W'adaworoma mesrɛ wo ɛm yɛnkɔ wo din ne baabi a kasa firi. Hello, wo din ne baabi a kasa firi. Yo, mabra yɛnkɔ. Me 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 da ase papaapa. Wo din ne baabi a kasa firi. Hello, wo din ne baabi akasa firi? Me nkoa me nua baa papa bi e. Me nkoa me wafa kwata papa paa. Maame ma mo ni adwuma papapapa ma so nkoki ase no tankochi baako pɛ. Me nua baa maame ma no abedwafoɔ nyinaa mo ni adwuma. Ɛkyafo brɔfi Nigeria so maame nkyia wɔn papa. Andrew Shoemaker meto nka kyɛ maame nkyia wo pa. Eh, me nua ba, eh, me, me nua baa yi, eh, mma mo nsosɔ ne so. Momma ne nsɔ no kɔ. Ɛdeɛ na Nana Akua kasa saa, na na wei sɔ no so, wei kasa koraa a ɔka koraa no, asɛ deɛ wato bo abɔ, abɔ dan no. Me nua ba yi, asɛ wɔnni yaw, problem biara ne so, ha na ɔba bɛyɛ, asɛ papa bi wɔ hɔnom a, ka mobɛtra so a, sɛbi, na ɔde nsɛm wei aba bɛyɛ, ɛbɛtwitwa anan mu saa, ɛne sɛn? Wopɛ sika wɔ bɛɛma hɔ na bɛɛma no wɔkaa sɛ ɔma wɔn wama ɔmu 400 wɔse yɛ 400 na ɔde a ɔpɛ sɛ ɔne me da nti na ɔde ama me ɛnyɛ ɛnyɛ adeɛ a mɛba deɛ yɛn nua baa no wɔnni problem biara wɔntena ase na wɔsese n'abrabɔ na wɔhu sɛ sɛ bɛɛma yi wɔgyaa na wɔnware bɛɛma bi mu anaa wɔsese no wɔnhwɛ n'abrabɔ sɛbi bɛ wofa bɛɛma a Ɛnyɛ bɛɛma nkoa na ɛbɛhwɛ nkwadaa o, ɛna ɛnyɛ bɛɛma nkoa na ɛbɛmoa sika sɛ dabi a fa yɛ odi, fa tɔ mpaboa, dabi fa tɔ pant, dabi, woa na ɛsɛ ɔbɔ wo ho soɔ na wote hɔ de wo nsa ahyɛ ɔdabiri fam na wonyɛ adwuma, bɛɛma no na ɛmmerɛ mu ɔnni anaa? Yɛsɛ me me nua baa no, wo nkɔ nsa mmerɛ bi na deɛ ɔkeka yi deɛ, medase me nua papa bi. Ɔse papa Ɔfa Kwata ɔse the lady is not. serious. She doesn't know she, uh, she doesn't know how to beg. Wɔse meyɛ ɔbaa a mewɔ mma mmiɛnsa. Me kunu ma me 70 cedis a day. Metumi de noa aduane yɛ biribiara de kakra sɔ so ma abusua no nyinaa di. Wodi ne baabi akasa firi? Hello. Wodi ne baabi akasa firi? Good afternoon. Good afternoon, ma yɛnkɔ a. Yo, maame yɛnkɔ yɛtie o. Mpakyɛ o, sista no ayɛ sɛ ne ti ni hɔ nom. Ayɛ sɛ ne ti ni hɔ nom. Asɛm no adeɛ na mepɛ sɛ meka no waka bi ama me ne ti ɛni hɔ. Wɔse sister don't do that I'm from Sahwi. Okay, ɔno nso deɛ no no wodi ne baabi akasa firi. Mekasa firi Kasa Market. Yo, yɛtie o. Mepakyɛ kasa yɛtie o. Aha, ɔbaa no, ɔbaa no, mepakyɛ, ɔbaa no, ɔyare, ɔyare ankasa, ɔbaa no, n'adwene mu ka no, wɔn a n'abusuafoɔ mfa no nsa n'adwene mu ka no. Wɔn ɔbaa wo ne bɛrima teɛ, wokɔtɔ payasa a wode matwe ato hɔ, bɛrima no bɛtua. Eyi kura me wa no, me ba me me ne bi ayɛ me yɛkɔ bi sɛ nyinaa yɛaka me fa. Adɛn na mesɛ sɛ ɔno na awale me? Nti ɔbaa no ɔwɔ problem ɔbaa no ohia psychiatrist a ɛwɔ awo momfa no nkɔ hospital. Medase ɛm yɛn kɔ foforɔ so ɔse mama mo mpa mo no kora mfiri eh, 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 studio hɔ nkɔ wodi ne baabi akasa firi hello wodi ne baabi akasa firi wodi ne baabi akasa firi hello wodi ne baabi Meka kyerɛ mo de Thomas ne kasa firi adwira. Thomas. Eh, Marcus. Hello. Me pa kyɛw yi ne firi so na fa foforɔ ma me. Wɔse I think the girl have, have, have drink something. Kyɛ sɛ one baby. Within ne baabi akasa firi. Good afternoon. Yeah, good afternoon. Mekasa firi efie kuma takoradi. Yo, yɛtie o. Mpacho me wɔ ne kasa nyinaa no ɔstate a me me sista no sɛ ɔnyɛ normal na me kasa last na ɔkaa sɛ bɛrima no nti nguare na ɔnguare no me sɛ ah sista yi sɛ mekae sɛ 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 ɔnyɛ papa sɛ ɔbaa paa wo ne bɛrima te baabi a me Sɛ bɛrima yi one cedi mpo ma wo a day a, sɛ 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 kɔ flat mu a, bɛrima no ɛyɛ wo nyame paa. Nti bɛrima no nyame nyame nhyira no na ɔmboa no paa. Na ɔbaa no deɛ ɔnya life no ɔyɛ correct. Medase papaapa se maakɔ bisa no ma me sɛ eh, nti bɛrima no wu a ɔntumi nyɛ hwee ho ne nkora no anaa? Mebisaa no. Wodin ne baabi a akasa firi? Hello, wo din ne baabi a wokasa firi? Yo, mepakyɛ yɛ tie o. Mpakyɛ me nua baa wei deɛ wagu ma he ma paa. Awareɛ no yɛ fifty fifty o. Wei deɛ metu no fo paa na ɔntɔ n'adwene no a mɛka no. Meda ase papaapa. Wɔse ei sɛ mmarima bi fa nneɛma pii mu wɔ awadeɛ mu o. Monhwɛ sɛdeɛ bɛrima yi si ka ɛ ɔbaa yi si kasa. Wo din ne baabi a akasa firi? Wo din ne baabi a akasa firi? Wo din ne baabi a akasa firi maame yɛnkɔ. Mepɛ me Stella mekasa firi baabi eni. Yɛtie o. Mepɛ atwan. Hello, wo din ne baabi akasa firi? Mekasa mekasa firi Gyaben. Yɛ ɔyɛ nkɔ a. Marcos, wɔbɛyɛ ɔbaa yɛ deɛ no korɛ wɔnyɛ papa koraa. Wɔnyɛ papa koraa meda so ɔsɛ Marcos good afternoon in fact the woman is not serious at all. Wo din ne baabi akasa firi? Yɛfrɛ me Agya Owusu mekasa firi Takoradi. Owusu yɛ tie. Nyame nhyira mo. Nyame nhyira mo paa ne dwuma pa a modi. Ɛyɛ paa sɛ maame yi ɔde asem yi bae. Hwɛ mmarima bebree wu wɔ Ghana ha a saa tete yi ara yi o maame yi yɛ yi. Ɛkum mmarima bebree na yɛda Nyame ase Awurade yɛda no ase sɛ nnɛ maame yi abɛkyerɛ tebea paa aware a Ghana ha sisi a mmarima wɔ mu. Tebea paa mmarima wɔ mu nti maame Nyame nhyira mo. Na me deɛ deɛ mɛtumi aka kyerɛ ɛɛ me no papa no sɛ Ɔnto n'adwene mu koraa na ɔde ɔmmia n'ani na ɔnhwɛ ne mma no. Mma ɔndi maame no akyi na ɔnka sɛdeɛ maame no yɛ no. Ɔnhwɛ ne mma no, na maame no nso daakye. Obehu sɛ me ho yɛ anka nso na mfa ho. Nyame nka mo ho na Nyame ɔnyɛ ɔnhyira wo adwuma. nso. Ɔse mehu no sɛ bi ɔmpɛ eh, bɛɛma yi na mmom no ɛyɛ sika nti ɛna ɔne no teɛ. Wo din ɛne baabi a akasa firi? Mepakyɛ wo din ne baabi a wokasa firi? Hello, mepakyɛ mekasa firi Jakobu. Good Yɛtie afternoon. o. Mepakyɛ ɔbaa no deɛ ɔbaa sɛ deɛ bɛrima wofa bi deɛ a mmɔ bra nkɔ w'anim o. Because ɔbaa te sɛ no wagyimi ama ne baabi nyinaa agyimi. Ne bi ne twɛ nyinaa wagyimi agyimi. Enti no ɔnyɛ ɔbɛrima no mfa ne ho adwen. Ɛna deɛ ɔbaa no yɛ no so koraa ɛbɛsɛ kum ne bɛrima mmɔ nti wɔn ɔmfa ne ho adwen. Medase papaapa ɔse ɛɛ me din de Walcott ne asɛ ɔbaa no sɛbi ɛso asɛbi ɛnyɛ ado osuate kɛseɛ bi a na bɛrima no kɔte so no ɔpɛ ɛna nso bebree ntia wo din ne baabi akasa firi. Eh, me kasa firi Bɛma UGC, yɛfrɛ me TJ. Yo, yɛtie o. Ah, ɛda mo ase na mo adwuma paa mo yɛ paa. Me mehunu sɛ ɛberɛ aso sɛ obiara ba hɔ na ɔde n'asɛm ba anka mo nsate ɛnne si din ngu hɔ. Wei law of karma bɛkye no. Sɛ aberanteɛ bi nso ayɛ stubborn nenam baabi ofiri wei mu a na ɔkutu. Bɛdi mmerɛ anaa na ɔsan de mmirika aduru mo hɔ ɔbɛpɛ mmoa. Wohu sɛ saa nkwaseade no a wadi no, ɛno akyi no wanya deɛ ɔbɛtua ne ka no. Enti no ɔyɛ ne ho bi a ɔwɔ bi deɛ ɛyɛ me ya koraa sɛ ɔne no wɔ ba no, ɛnna ɛha me. Because ade no the day no, ɛyere so yere so koraa no a wonhu how a woyɛ no. Nti mmarima no bebree yɛma yɛn ani nna hɔ, sɛbe Momma obiara mo ani n'adwene nna nyɛ hɔ. adwuma Ɔse pɛ. wɔ sɛ nka ababaawa yi na ɔpa barima yi kyɛw sɛ deɛ ɔyɛɛ no wanyɛ no yie ɛsiane sɛ mmarima saa no ɛho ɛnna paa. Wei deɛ no obi message ɔde aba. Wo din ɛne baabi a akasa firi? Hello. Mepa kyɛw, mede Frank. Yo, yɛtie o. Hello. Mepa kyɛw kasa yɛtie o, kyerɛ w'adwen. Ah, mepa kyɛw, ɔba no, menim sɛ bɛrima no ɔtutu laa deɛ a, mentumi nkyerɛ because ɔba a ɔne bɛrima no da a wopɛ sika ansa na anya deɛ, ɔba wei sɛ me koraa no sɛ mehu no a menim baabi ɔwɔ a, baabi ɔwɔ koraa memfa. Nti ɔba no deɛ bɛrima no ɔngya ne life ma no, ɔsan ne tena bio mu a, The same thing, ɔne ne dɛ ɔbɛka sɛ ɔma no sika, ɔbɛka sɛ ɔgyaa no bɛda bi ɔbɛka sɛ ɔma no sika, nti bɛma no ɔngyaa n'akyiri di, meda mo ase paa. Medase Mbɔli Solon wɔse hmm ɔbaa yi deɛ onim sɛdeɛ yɛsi kasa koraa wɔsɛ nka ɔba bɛɛma yi kyɛw wo din ne baabi a kasa firi hello ɔse uh, okay did he try, did she try doing other sex position with the uh, okay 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 um, Wode bi aka firi. Ya Linda yɛ tie o. Ah, ɔbaa no ne suban ɛnyɛ koraa. Ah, mesi me kunu tumi kan bɛka yɛn sɛ 1005. Ɛna wo nso wode bɛkɛ sɛ ɔno nso bɛtua no asere saa. Ɔba ne suban nyɛ. Ma Nyame nhyira mo paa sɛ moanya aboterɛ a moatumi ne abayɛ akasa. Nyame nhyira mo paa. Adɔfoɔ sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛahwɛ video no ama no asi no no, na ayɛ da biara meka sɛ, wohu sɛ mmaa yɛwɔ suban bi wɔ yɛn ho a, sɛ eh, bɛrima yɛ yɛn ade ketewaa bi kakraa bi pɛ na akɔ akɔyɛ sɛ bɛrima no ayɛ bɔne, kyerɛ sɛ ɔnyɛɛ no biribiara koraa da. Saa na mmaa yɛn suban bi akɔ akɔyɛ. Wote ɔbaa no anom asɛm a, na ayɛ sɛ ne kunu no bɛka sɛ ɔmma no sika, ɔnhwɛ no, kyerɛ sɛ ɔmfiri ne mpo, wobɛka sɛ ɔmfrɛ no mpo da. Nanso wohu sɛ yɛfrɛɛ barima no, ne kasa ne ne nyamu nyinaa kyerɛ sɛ week biara ne 75 cedis, enti calculate month no, ɛyɛ sɛn? Mmaa, saa suban wei a yɛkura yi deɛ, ɛwɔ se yɛnsesa. Sɛ bɛɛma hwɛ wo, da biara ɔma wo sika, yɛmfa no sɛ da bi ɔma wo 35 cedis, anaa 70 cedis, 100 cedis, da baako pɛ a bɛɛma no amfa ɛɛ sika amma anaasɛ wamma wo chop money no, oh, ɔbaa no de bɛɛma no bɛkyim ma, kyerɛ sɛ ɔbɛka sɛ bɛɛma no mma no sika koraa da, ɛna tɔlɛbɔ nsɛ koraa 50 cedis, 20 cedis, Nso na wofrɛ wofrɛ bɛɛma no a, nsɛm a bɛɛma no bɛka na wotumi sɛ kyerɛ sɛ wɔ ɔhwɛ no koraa ma ebi so ne parents mo so n'abusuafoɔ so. Saa mmaa suban wei deɛ mom yɛnsesa mfiri ho. Mom yɛnsesa mfiri ho paa because ɛmmoa yɛn. Ɛmmoa yɛn kwan biara so. Mom yɛnsesa. Sɛ bɛrima no hwɛ wo a, wobɛtena program yi so a, yere wo ho na bu bɛrima no aba so. Yere wo ho na kyerɛ sɛ, ma na ma baabi a ɔwɔ biara no, n'adwene nka sɛ, ah, ɔbaa yi a sɛ da biara mehwɛ no, mema no sika so n'abusuafoɔ so yi. Kyerɛ sɛ akɔ akɔyɛ sɛ ɔno koraa mpo no ɛɛ ɔyɛ. Wonnyi no yi mu. Ntsi mmaa, mommea nsesa. The more na wɔbɔ bɛrima no din bɔne no, na kyerɛ sɛ akɔ akɔyɛ sɛ ɛɛ bɛrima no n'ani bɛba ne ho sɛ ah, nipa yi a mema no sika, mehwɛ no yi koraa mpo no, sɛ nsɛm a ɔresan aka fa me ho no no. Ntsi mommea nsesa. Mommea nsesa paa. Yɛn nyinaa yɛahwɛ video no ama yɛasi. Mesrɛ wo sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa share na Emergency Ghana TV so na ɔdɔfoɔ na wohwɛ video yi. Nti like na mia notification bell no so na notify sɛ bia videos bi a mɛyɛ biara no wo nso wobɛnya bi ayɛ dɛ ahwɛ. Mede wo bɛsi ha. Ɛkyena Sunday yɛbɛsan ahyia. Makra wo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Coplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Coplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.